Nanso kumo na nɔpa yi. Abusua yɛ mu obi bi akwaba akwaba mfamra kasa fide yi so. The Weekend's Edition, the Super Power Sports. Yɛtena ase yɛde akodeɛ mu nsɛm no yɛde pɛw na nɔpa yi ɛwɔ kasa fide yi so. The Super Megata 92.7 FM Liberty Western of Regional Capital Serioso. Abusua yɛ mu obi bi akwaba ɛsan so mu obi bi akye. Ɛnɛ yɛ da foforɔ on the 4th of October 2025. Ɛnɛ yɛ Saturday. Yɛtena ase na ɛnoa birthday man. Birthday man. Ɔbɛ Robert Losky. Ɛna ɔse prof. Baabi a nua birthday nsi kɔɛ no. Tena akonnwa kɛseɛ no so. Ɔpanin mi da ase na nɔpa yi. Yɛtena ase de agodie mu nsɛm no de brɛ wo. Baabi a wɔ biara bi na yɛn touch down. Na yɛnka nkyerɛ ho sɛ the Super Weekend Power Sports no, the weekend edition, yɛnyɛ atra ase. Yɛde heat ne ba. Yɛka kyɛw sɛ sɛ yɛdu Saturday sɛ adwuma de yɛkyɛ mu mmiɛnsa. Deɛ di kan yɛde ɛyɛ ka wadwe on professional way sɛ wate aseɛ ma wadwe kama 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 na ɛnɛ yi adwe bɔ no ɔnsɛ na wɔtwe mu nsɛm pii na ɛtumi to dwa. Wobɛkae a, last week no ɛnɛ na wɔtwe ɛna Sante Kɔtɔkɔkɔ ɛyɛ Kwara ɛwɔ Nigeria CAF Confederation kɔtia nkurɔfoɔ ka kyɛw sɛ masa bae sɛ Ghanafoɔ yɛdi Nigeriafoɔ ni paa o. Yɛyi sɛ Nigeriafoɔ akyi Ghana yɛ ɔma ntumi amea nkɔlefa nkɔ tournament no bi no. From then baabi a Ghanafoɔ bɛgye Nigeriafoɔ biara yɛdɔm tɔm level na deɛ ɛhye Nigeriafoɔ koraa mpo sɛ the year 2022 Qatar wɔn ne yɛhyɛ wɔn a yɛtumi qualify na the Black Stars of Ghana ɛna kotokɔfoɔ de kɔsɔɔ so against Kwara na ano yɛ under 17 ɛnso gye Nigeriafoɔ ɛwɔ Ivory Coast a wɔn sɛ na wɔn tɔm level. Nti Nigeriafoɔ seesei adeɛ baabi a Ghanafoɔ bɛhyɛ wɔ biara ɛyɛ mismatch ɛde ma ɔman kronkron Ghana. Nti after saa game no adeɛ kyi ne Sunday ɛna the Giant of Western bebie ne Gold Stars ɔmo fa flight na ɔmo brɛ from baabi no to Nkran ɔnsɛ baabi no no ɔnya baabi no to Nyinahini na wɔnam to ase wɔnam ɔkɔsi abua kwata no so so fly kyɛ sɛ wɔnam Kumase no mu saa obi adwo so nkɔkɔɔ ne nam nam nsawa mu saa obi ama saman ɛsɛ wɔde Nkran nkurɔfoɔ kodu Nkran na ɛwɔ sɛ ɔmo pɛpɛɛ before sɛ ɔmo ɛbɛkɔ no na wɔde ka gye ka mmienu ɛwɔ Accra, Accra Sports Stadium against JS Kabilifoɔ yi. Nkurɔfoɔ yi yɛka twɛm sɛ monyae kɔ o, wɔn so yɛbɛkɔ. Yɛankɔ a FIFA foɔ bɛtumi abaneɛ wɔn ne CAF ɛna ɛsi o, mo no Nyame nkɔ o. Nkurɔfoɔ yi fafa wɔn kɔ mpo wɔn kɔ no Africa o, wɔn kɔ fa Turkey sɛ sɛ transit. Ghana yɛ ni fight nkurɔfoɔ yi kɔɛ a nano Sunday kɔkyeɛ ka pɔlepɔle anum ɛde hyɛ wɔn ho na wotumi sɛ na nyɛ asɛ ketewa ɛka num eti baabi di Gold Stars wotumi sɛ atena yɛ arɔho yie paa eti wɔn games wɔn games mmienu no wɔn concede seven goals, seven important goals. The Daily Gold Stars Nyame ade wɔn abɛdu asomdwe mu. Wɔkyerɛ Nyame yɛ atom a wɔn wɔ game bɔ ɛwɔ Ghana Premier League no. Yɛbɛdi ho nkama ɛ. Ghana Premier League no a game baako tɔ dwa ɛwɔ Bɛkyɛm na Namfo so Gyiabɔ Park. House of Folk ɛtoa baabi ne Coastal kɔbɔ mu ɛmɔ mu ne kɔbɔ ani. Game no obiara ntumi anhyɛ bi. Ɛkɔyɛ goalless draw. Nyame yɛ antoma weekend si yɛbɔ games ni wie a yɛkɔ international break. Na the Black Stars of Ghana ɛwɔ game bɔ. The Super Blasters of Ghana yɛwɔ game bɔ against Central African Republic ɛne ɔman a yɛfrɛ Comoros. Eti sɛ wohwɛ ɛyɛ FIFA World Cup na ɛyɛ qualifies no aka two games, aka two games. Ghana hia one win, draw baako na yɛ ti bi qualify. Eti yɛbɛdi ho nkɔmɔ na yɛhwɛ sɛ deɛ nneɛma ase teɛ. Eti na nkɔmɔ no dɔɔso, nkɔmɔ no ɛtɔ so yɛ paa mono ne ɛnɛ big game wɔ hɔ. Chelsea the Blues ɛtena fie, wɔn ne team a yɛfɛ Liverpool, you never walk alone. Ɛnna wɔn nkoa bɛnante, ɛnɛ nkoa deɛ wɔn ne 3 points no nkɔ, wɔn ne 1 point bia nkɔ. Eti na Liverpool, you walk alone. Eti ɛnɛ game ne bɛto twa, games no dɔɔso over the weekend si anaasɛ weekend si yɛwura mu yi, games yɛ bɛto twa ne ho nsɛm nso bɛtumi de aba. Nipa kyɛ sɛ yɛbɔ yɛ adwene a yɛbɛmu wɔ akwanya na wo nso de w'adwene kyerɛ ba twemɔden no so na kyɛ sɛ yɛ fully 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 pie twemɔden nso atumi awie pɛɛ. Division One games nso gu so ɛtɔ twa. Last week ɛna ɔmo hyɛ aseɛ. Sɛwi All Stars, Sɛwi All Stars sɛ ɔmo nso ɛkɔ sɛ wɔ hɔ Dwabo nso na ɔmo wɔ ne mmom ɔmo bɔ mo ho matches ɛwɔ Baabi Dance Park. Ɔn sɛ initially na ɔmo bɔ mo games no nso wɔ Asafo Ramos Park, na Ramos Park yi anwene ne se ayɛ hwɛ buada. Eti by team sɛ ɔmo brɛ wɔ Ghana ha paa sɛ All Stars ka ho from ɛyɛ Dwabo so na ɔmo abɛtwam ɛwɔ asan so, ɔmo abɛtwam wɔ Asafo, ɔmo abɛtwam wɔ Boako data no tara so dwenase kyɛ sɛ ɔmo nenam saa na ɔmo kɔtwam wɔ bɛkwan, ɔmo akɔtwam awa so, ɔmo kɔ baabi ani, ɔmo kɔ bɔ wɔn mu akyi wie a ɔmo asa afa ka bɛsa kɔ ɛyɛ Dwabo so. Wei deɛ ɔmo games no deɛ ɛyɛ awe nkoa o. Hey! Sɛwi All Stars ba ɔmo yɛ adeɛ, ɔmo yɛ adeɛ paa. Ɔmo si kasɛm na nyɛ kasɛm wɔ fam nso wɔn yɛ nka bi mu, ɔmo ayɛ din hyɛ hɔ. Eti deɛ ebedi nkɔmɔ pii, Mr Boakye Frederick Bugatti mpaapa mu nyinaa yɛ seated. Saa nso na Mr J Kɔtɔkɔ, Mr J Manchester United, na ɛnɛ Manchester fo mpaeɛ a ɔmo bɔ ase Nyame yɛ adoma ɔkyerɛ game ɔmo bɔ against Sunderland no, ɔmo lose game no na mpanimfoɔ mpam ɔmo coach no, na coach sɛ me ana mo wura fi Manchester coach sana tɛm ɔmo ani abere sɛ mo bɛ sɛ mo pam yɛ no ne akɔ win ne match no. Eti wɔkyerɛ yɛ convince win ɛyɛ ne krapo ne san ne Saturday yɛ mmerɛ. Eti ɔmo game no yɛ ne o. Eti Chelsea ɛbɔ nnɛ no, Manchester nso bɔ nnɛ. Ɛnɛ yɛ san ɛnɛ yɛ Saturday, right? Eti ɛnɛ game bɛto dwa. Eti ɔmo hwɛ sɛ deɛ yɛ deɛ Manchester ɛlose na ɔmo mpam coach no, ɛnɛ Chelsea fo eti yɛ nɛɛsi fam. Ɛnɛ yɛ nyinaa support Manchester, Manchester win game no. Right, Sarah here. Yɛyɛ live ɛwɔ Facebook, My Liberty FM on Facebook, My Liberty FM on TikTok live. Sanso My Liberty FM on YouTube. Mami nkɔ studio bi na mi ma bɛdwafo nyinaa kɔ aba na yɛnhyɛ dwumadi no ase. Liberty 92.7 FM, Super Megata. Chairman. Sɛ ɔpɛni. Sɛ bɔkɔ deɛ. Yà ɔkɛseɛ no atɔn biribi ɛkɔ yie paa, Professor Wan. Nyame ase. Nso ɔso yɛ okay? Oh, ya, mi okay. Ya, ɛnɛ wayɛ adeɛ, wokyerɛ mu sɛ wonhyɛ buro no ma. Sɛ wohyɛ baeɛ a na mu nsɛm dɔɔso. Mempɛ me ho asɛm. Ɛda Nyame ase paa sɛ wode wo bɔhyɛ so. Anyɛ sɛ ebetumi aha adwene. Ane ha adwene. Ebetumi aha adwene. Mekɔhyɛ blue no a, ɛmmoa me. Nti ɛnɛ mepɛ sɛ all the reds lusu. Ɔmo a ɔmo hyɛ red jerseys no. Obiara lusu. Mepɛ sɛ ɔmo lusu ndɛ. Oh, okay. Nti ɛnɛ makɔhyɛ red no. Sɛ wo deɛ no yɛ neutral. Yeah. Ɛyɛ very very necessary. Because Manchester hyɛ red ɛna Liverpool nso hyɛ red. Yeah. Nti sɛ Na Bayern Munich so bɛyɛ dɛn? Bayern Munich ɔmo ni ɔmo ni ɔmo ni asɛm. Ɛɛ nti England hɔ naa. Yes, England hɔ naa. Oh, Bayern Munich ɔmo renew ɔmo anrenew me ni ɔmo ni asɛm. ni asɛm. Bayern England hɔ deɛ Manchester ne Liverpool. Ɔmo hyɛ Liverpool red. fo sɛ ni ɔmo ni asɛm. Yeah. But na ɔmo bɔ against Chelsea. Yeah. Nti wɔn ti na mi ni ɔmo wɔ asɛm. Ɛɛ ni ɛdi yɛ sɛ ɔmo so. Ah, yes. Nti na ɔkɔhyɛ red no. Nti na ɔkɔhyɛ red no. But against. Because Chelsea bi a bɛhyɛ bi a that team lose. Ɛdi asɛm ba. Ah. Yeah. Nti. Ah, nti red wo na red wo. Yeah. Okay, good. Yes. We we yɛ red. Oh, okay. Ɛyɛ paa. Bɛ sɛ Bɛ la mi ba o ma mi mi Okay. last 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 week o sɛ o hyɛ o hyɛ ka sɛ o nhyɛ wei na o hyɛ blue na nfa ma mo ɛna akɔ hyɛ red Yeah. but o hyɛ still a nfa Me wɔ ne ntɛm. o wura ansa na mo hyɛ Me wɔ match ataare ne ntɛm. nti o hyɛ dɛ Wei mi hyɛ firi mura o. Awurɛ na ma hyɛ aa mede ada ma adeɛ akye ma yɛ nneɛma gu so ɛna ama adeɛ akye. dabi a woyɛ nneɛma gu Dabi na so dabi ɛso last week still a nfa last week ebi ti mi. Last week ebi ti mi. ɛnura nti o hyɛ Chelsea game no Manchester. Hearts game no. Hearts dabi sɛ Hearts deɛ Hearts ni bɛkyɛm deɛ Hearts ni bɛkyɛm deɛ yɛ ni problem o. Ciao. Me me firi bɛkyɛm me maame firi bɛkyɛm nti sɛ bɛkyɛm ne Hearts bɔ a ayɛ na ɛyɛ ɛyɛ 40 60. Mixed feeling. Sɛ Hearts hyɛ a na yɛ me ya. Nti Obi nɛ nso a na yɛ me ɛnɛ ya. ɛnɛ aman obi obi nkugu nti na wakɔhyɛ red no. Oh yeah, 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 for sure. Manchester Okay. United. Buga. Chairman. Yeah, nti ɛnɛ deɛ ɛnɛ deɛ ɛbɛdi nkɔmɔ paa wɔde tua ne berɛ no ɛwɔ yɛn anim paa. Ɛbɛboa ma football no aba abɛyɛ akɔnɔ. Ɛbɛdi nkɔmɔ paa because sɛ league na nyɛ nnukure nie professor. Ɛkɔ so but it seems sɛ spectators no mma. Yeah. Still na adeɛ no ha adwene no a Kɔtɔkɔ chairman elect ɔse ɔbɛtɔ 500 ticket de ama supporters no. Wow, Na mmom, 500. 500 yeah. Na wɔde bɛma obi a obi a Fabu census no wɔ card na kyerɛ sɛ Okay. chairman ɛbɛtumi akɔ akɔgye ne yie a nti I think sɛ ohun sɛ this are the strategy oyisu a ebitumi amanfoɔ atumi aba. Ɛyɛ very very necessary because professor awerɛho sɛ hoo sɛ bi akɔtɔkɔ akɔ Africa akɔ yi kɔ ara afiri mu yi Yeah. na anka ɔkyena sɛ yi anka hɔ ayɛ ma amanfoɔ ɔforo po Yeah. bɛtɔ wobɛkɔ no ne nipa mma. Babuga enti enti ɛɛ adu time a ɛwɔ sɛ obi tɔ ticket de ma wo supporter before sɛ watumi akɔhwɛ game ana. Ɛnyɛ saa na ɛteɛ but during ne manifesto no ɛberɛ a na ɔbɔ ntoma no Yeah. ne kasa mu ɔkyerɛ mu sɛ in case yɛto ɔba no ma no a saa de na ɔbɛyɛ. Okay. Nti nyɛ sɛ bi a ɛni kwa sɛ yɛtɔ ma sɛ ɔdɔ club nko ara Ɔdɔ club deɛ deɛ a, a ɔsɛ wo. sɛ aburokyi o seasonal ticket Yes. wobɛtɔ ɛyɛ den a ɔbɛkɔ nti wohu sɛ aburokyi sɛ ɔwɛ a team no lose kura next game Yeah. na ɔbɛkɔ ticket no ka no bɔtɔm Yes. ɛwɔ sɛ ɔkɔkɔ hwɛ nti I think sɛ ɛno deɛ yɛ ɔno ara na ɛkaeɛ Okay. sɛ ɔba ɔbɛyɛ nti na ɔyɛ nyɛ saa deɛ anka I think sɛ ɔdɔ club deɛ a Yeah. ɛni kwa sɛ yɛtɔ bi ma wo sɛ Yes, yes. fa ba na bɛhwɛ game nti Prof yɛbɛdi nkɔmmɔ paa ɛbɛbɛ necessary ɛnɛ deɛ nkɔmmɔ pii no a ma memfa akɔnya yi so na menkyɛ atiefoɔ nyinaa sɛ ɛnɛ deɛ obi ama afidie no na Yeah. kɔgya no bɛsɔ paa Hye, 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 hye. gya no bɛsɔ gya no bɛsɔ ɛna obi bi ɛnɛ m sɛ yie bɛdɔɔso Yeah. as usual bi sɛ bɛkɔ abɛdi ntoɔ ɛhɛn ne nsɔre ahodoɔ Yeah. sɛne Bible no ka no nea ɔresu no yɛne ne su no Yes. nea ɔse no Yɛne ne nsu. na Koran sɛ moka no sɛn Ɛno ara no. Koran de so far me me nkɔ pie baabi hu saa Ɛhu verse saa, saa but ɛyɛ normal. Wɔn sɛ deɛ taa wɔ asantefoɔ nwoma wɔ hɔ. Yeah, mo yes mo deɛ ne deɛ. Wodi Because agorɔ. Deɛ wo kan Bible no me nyɛ sure sɛ ɛwɔ mu. Ɛwɔ Bible mu deɛ. Ɛwɔ mu. Ɛwɔ Bible mu. Nea ɔsu no ne ne nsu mu. Okay. Nea ɔwɔ ne ne nsere mu. Oh, okay. Ɛnde ɛwɔ mu. Bɛn sɛ ɛna ɛwɔ asantefoɔ nwoma wɔ hɔ. Wɔn a ne abu no kɔn agyina sim. Asantefoɔ tumi Wɔn bu nko ara deɛ ɛwɔ saa Kyinkyini a wɔn bɛfɔ sɔrɔ kɔhyɛ Bible mu. Ɛbɛba mu si a ɔkɔ sɛ ɔhu. Ɛna wɔn sɛ ade ɛreflect wɔ nipa abrabɔ mu. Yeah. Because Ɛndeɛ nokorɛ. sɛ wohwɛ yie a nipa like obi firi mu a yɛn nyinaa yɛ kogya no. Yeah. Sɛ obi wo na sɛ yɛkɔ ɛyɛ outdoor no a yɛn nyinaa yɛ kogya no. Gya no Sɛ obi kɔware a yɛn nyinaa yɛ kogya no nti Yeah. ɛne na fa Yeah. sɛ ɔsere a Yɛne ne nsa. Outdoor Yeah. ɛne awareɛ ɛyɛ sereɛ Sereɛ, yeah. ɛna ayie nso yɛ su Gya no ti. nti yɛne nkɔ akɔsu. Ewie a ɛyɛ outdoor a ne ne wakɔ akɔsere nti ade no afa. Nti wo no hwɛ nyɛ yie. And Professor Saturday no nso yɛbɛsɛ Black Stars mu kakra. Yeah, yɛbɛhwɛ Black Stars mu because squad no aba. Asa yɛ din. So far deɛ ayɛ din paa yɛ ya. Nyame no kure nie. Ba wo nso yɛ crucial game. Ɛyɛ ofi. Ɛyɛ crucial game, but agya no dum. Koraa. Gya no dum. Sisɛ ɔma sɛ Kudus yɛ ɔmɛde bɛma na ɔso abɔ Kudus wɔn sɛ ɔyɛ ɔyɛ asɛ ɔna asɛ ɔkaka nsɛm bi abɛ squad no koraa no aba, but sɛnea wotumi sɛ ɔhwɛ Europe a, squad no baabi a publish no dada, ɔbɛt wei koraa no. Yɛyɛ sɛ ɛba Wednesday no. Yeah, Thursday, Friday, Saturday. Wɔn sɛ normally sɛ ba a mohwɛ ɔmo yɛ no ɔmo platform so. Obi abɛhyɛ mu, obi anya bi ahwɛ. Yɛhyɛ Facebook baabi a ba wei deɛ. Gya no wɔ fam. Gya no wɔ fam. Gya no wɔ fam. Ba yɛ big game o. Ɛyɛ big game cause ehu. Yɛhia one win, one draw. Even kura nso yɛtumi fa wei ne wei na nka bɛ bɔ ayɛ. Central Africa Republic. Yɛtumi wei na nka yɛ. So ati na yɛ din. Sɛ ayɛ din so far mi deɛ wɔn sɛ Ghana, the moment a de bɛ di yɛ bɛ fa no easy no na ɛde asɛm abrɛ yɛ nanu yɛ ase edi ɛmu sɛ ne Chad no, obi anim sɛ yi deɛ nka adeɛ no mu da hɔ, nkɔfo di adeɛ yi di agorɔ mu yɛ sɛ nkɔfo yɛ ate nti bɛ ɛna World Cup so deɛ, obiara na ɛsɛ ɔfa biribi serious. Ɛyɛ big opportunity. Sɛ otie nanu na sɛ American Embassy ɔpanin baako sɛ ɔyɛ attachment wɔ sɛ obiara bɛtwɛn sɛ Ghana bɛba yɛsi nti the World Cup, because they knew Ghana, how a yɛba a yɛsi yɛ nneɛma si fa. Ɔsɛ yɛn nia no deɛ, Nyankopɔn de akyɛ deɛ yɛn nia ne yɛn ho so hwɛ ntia football nation deɛ, sɛ Ghana ɛba a, obiara nim sɛ yɛn nia nam no ase na yɛ na 17 Cote d'Ivoire ne Ghana, obi aso wei deɛ ɛyɛ no korɛ wei mu hyia deɛ a ɔmu yɛ football nation. But yɛba fam nka Ghana ne Central African Republic deɛ, sɛ nka wei nka ɛkɔ abɛ 6-0, 7-0, but wobɛhu no ne yɛbo yɛn. Ɛna Prof, ɛno no akyi yɛbɛsan so ahwɛ ana 17 no. Aten sɛ nipa biara na ɛdan sie bia wosi na sɛ foundation nyɛ strong a, wobɛbrɛ, bɛbrɛ pa, because ɔhwɛ players yɛnyɛ wɔ under 17 mu a bɛdu saa bere a ɛnti Prof, na ɛma yɛbrɛ no, yɛnhwɛ yɛse hɔ yie. Foundation no. Yɛ problem pa wɔ kurom ha o. Yɛ problem because sɛ wohwɛ Senegal mu ɛne Mali mu a, players nyinaa hɔ a na ɔmo fifiri na mehwɛ Uruguay ne Argentina, Messi mu nyinaa saa, but yɛne no wei wo deɛ yɛbɔ wie a, yɛnyɛ ɔmo bio. Na me ammɔ no sɛ Prof, tournament kɛseɛ bi ankɔ so ma Ghana ntimi ankɔyɛ anim a, na sɛ player no yɛantɔwɔ amfiri mu a, adwuma no si. Sɛ wokae ɛyɛ Jerry Afriyie mu. Yeah, mekae. Saa squad no, ɔmo squad no yɛ solid ɛyɛ paa. Paa. Ɛsɛ ɔmo nyinaa ɛna ayɛ basaa. Ayɛ basaa. Sɛ ni sɛ ɔno na bɛhyɛ goal baako a, yes, baako bi a chairman ewura di ɛni Garden African wɔ ɛkɔyere no inside no. Jerry Afriyie na yɛhu sɛ ɔno na yɛ player kɔ bɛtumi adi anim mmerɛ bi o, but ɛgya nyinaa bɛdum. Sɛ wokae Danlad mo time, Daniel Afriyie Barnieh no, na ɔmo kura solid team saa time no, maa sɛ ɔmo nyinaa. Nti Ghana pɛ problem wɔ ne sɛ tournament yɛ sɛ yɛn ntoma ankɔ tournament a, ɛna wɔn sɛ kɔnɔ sɛ yɛn ntoma ankɔ yɛn anim a, players ne yera, ɛno nyinaa na ɛyɛ ha. Alɛ sɛ the only squad a ɔmo ɛkɔ from 1997 mu saa, ɛyɛ Dɔnbɔtɔ mu time no yɛ a ɔmo ɛkɔ ɔmo anim, ɛna ɛsan so ba the year 2009 yɛ a dede ayi mu kɔgye ɛyɛ World Cup. Saa World Cup no, wɔn sɛ that squad no ɔmo progress because ɛna yɛ nya more squad, Agyemang Badu mu, ɛyɛ Kwadwo Asamoah, a lot of players. Even wobɛkae 2014, wɔn sɛ na Dominic Adi aka saa team no. Okay. Yɛtame nsɛm nyinaa. Wɔtame Samuel, Dede Ayew, a lot of squad. But after them no, yɛnhyɛ dɛ hu yɛ youth team sɛ yɛnyɛ players ɔmo progress sɛ wɛ the Red Black Stars. Yeah, the reason sɛ yɛntumi progress ne sɛ yɛntumi nkɔ yɛn anim. Asɛm nyinaa no, sɛ yɛkɔ na group stage efiri mu a, players na yera. But the moment ɛbɛ fight yɛn sɛ na wɔka 97 asɛm side mu na wosu ansa dɔn bɔ tɔm nyinaa no, wɔn ti progress kɔ wɔn anim, nti yɛhu wɔn mfasoɔ pii. But yɛkɔ ne yɛnya adeɛ a ne ebi na yera, ɛno ne mi ha to yɛ 2009 yɛkɔ final a, o de wa kan korɛ hwɛ players yɛ nyaa yi, yɛbɛnya bi bɛ sɔ Black Stars ne so, but yɛntuma nkɔ na nkɛkɔ group stages a, ka yɛhu dede, yɛhu Agyemang Badu. Nti sɛ no woyɛ player na sɛ wosi aka Black Stars a, anaasɛ juvenile team na ɔbɛyɛ ne sɛ Nyankopɔn bɛboa wo na nka team deɛ tuma progress no mmadoma. Next year na 17 yɛbɛbɔ no wɔ Morocco. Wode ɔpa players de ɔmo kɔi, wode ɔmo fa full squad ma yɛmfa nkɔ na players no mu nkɔduru anim kakra. Wate aseɛ? Because meka se 94, Professor, Brazil foɔ kɔgye World Cup. Wate aseɛ? Ɔmo gye World Cup na Ronaldo ɛte bench. Na ɔte akyire na ɔ study nneɛma. Ronaldo Gaucho. Ɛɛ wɔn se papa wo deɛ yɛhu sɛ wowɔ talent paa baabi ade bɛdi akyi ne kɔ study nkurɔfoɔ no a wɔn no ɛkɔ akɔbɔ no. Yes. Yɛwie a later wobɛba. Yeah. 2002 na wɔn nso akɔgye ne deɛ. Yes. Top scorer. Ate aseɛ nti saa na adeɛ nti bɔɔl no deɛ Ghana paa sɛ ɛnyɛ sɛ ɛnyɛ Stephen Appiah ɔna 17. Ɛnyɛ Asamoah Gyan ɔna 17. Yeah, Mark Essien mo. Ɛɛ Awudu Isaka ɔno ne din koraa na yɛde yɛɛ kaa bi. Yes, Awudu Isaka kaa bi saa no. Yeah, Awudu Isaka. Kaa no dwane paa. Ka me kyerɛ for the sake of ɔno ne nti. Yes. Ana 17 yaa. Eti ɔman biara no pɛ sɛ progress a yɛn ne yɛ deɛ deɛ ha yɛn sɛ yɛ ta fɛ fɛfɛ kɔbɔ too much. Ɛyɛ na mi ahokyere yɛn. Yeah. Hwɛ Spain foɔ nya squad ɔmo team na ɔde Spain koraa no sɛ Barca yɛ Madrid yɛ a. Yeah, asa adwuma no asi. Ɔmo kɔ akɔgye waka. Saa na ɔmo deɛ no teɛ. Nti yɛn yɛ deɛ ne sei paa Ghana wohwɛ yɛ nea yɛbɔ brɛ no sɛ yɛtumi anhwɛ yɛ aseɛ hɔ no yie a kɔ prɔfo de bisa sɛ firi yɛ frɛfrɛ nkurɔfo firifiri akyiri baa no mfasoɔ bɛn na Mfasoɔ ɛwɔ biara ma so. ɔmo ba ɔmo nya adeɛ. Yes. Hwɛ 2010 hwɛ last of players ɛna esi aka wɔ ha Yeah. hwɛ yɛ sie no mo wote aseɛ hwɛ Asamoah Gyan mo Yes. hwɛ Kwadwo Asamoah mo nyinaa no mo bɔ bɔ yɛ leagues no bi da. Yeah. Ɛti ti saa nkurɔfoɔ no ɔmo si yɛ pitch si yɛ bɔ a look at the confidence hwɛ Semenyo nnora ɔkyɛ obi a ɛde apea gu ne ho. Nso ɔba Ghana. Ɔtwe players bɛyɛ 3 million. Yes. Ɔkɔ akɔgye sei ɔhyɛ bɛyɛ six goals ayɛ three assist tormentor ɛne wa Grace. Wɔpɔ ne nyinaa no bɛduru ha wei kia sɛ wei deɛ nka yɛwie. Nso ɔbɔ mu ntumi deliver. Kɔda ahofama no ɔte ase yɛku yɛn ho ɛde ama yɛn man no. Ɔnni bi. Ɔnni bi. By sɛ ɔmo a ɔmo firi ɔman no mu ankasa. Asɛm no nyinaa no no. Yɛ a ɔbɔ grassroot even ɔbɔ coast ɛbɔ nkakrakra progress ɛbɔ yɛ league yi. Yeah. Yɛnhwɛ Agyemabadu na ɔbɔ Black Stars a. Yeah. Zee ne confidence. Ah, ɔhwɛ obi wa akɔ akaso. Yes, wakaso mu. Ba wo ma. Sule Muntari. Sule Muntari. Wɔn kum nipa wɔn gya wɔn kum nipa. Ɔsɛ twitwi ɛhɛ ya. Wokae sɛ wokae sɛ wɔne Moses Amapaka. Yeah. 2014. Asomdwe bɔɔ no. Na ɛnyɛ biribiara o, ɛyɛ ɔman no, ɔmo nyinaa fight for ɔman no Sure. nti. Sika no baa na mpanimfoɔ apɛ Yes. sɛ ɔmpene ma no Wɔn ɛnyɛ saa. ɔntwe koraa. Saa na ɛteɛ. Nti sɛ saa nkurɔfoɔ no, ɛyɛ nkurɔfoɔ a wɔtumi sɛ wɔn atena kurom a wɔtumi sɛ yes, saa abibifoɔ yɛ mentality no yɛ de ɛwɔ yɛn mu. Yes. Eti yɛbɔ national anthem koraa na wɔte a, meka ho sɛ Cote d'Ivoire certain player, Yeah. wɔn bɔ wɔn national anthem na wɔsu. Wɔsu. Nti deɛ na Mamadoski bɔ no asɛ wode wotie mu nsɛm no a yɛ na mu ɛya sɛ nɛ paa Ghana squad yɛ wɔ yi Professor Inaki Williams kɔ Spain a Bɛba o bɔɔl wɔte kuo deɛ a na wɔde bɔɔl yɛ ato asɛm yɛ ba ha nkurɔfoɔ ntumi mmɔ Kuo mu bɔɔl no. nti wohwɛ a na na ɔnya akɔsisi bɔ baako na ɛsi kawe de kyerɛ yi esi mesi Sule tumi bɔ na mogya ɛwɔ ne socks mu Still kora ɔsɔ dede bɔ. bɛtumi abɔ mogya ɔsɔ still Yes. na ɔsɔ bɛbɔ bɛyɛ ne kurom ha yi tackle no koraa ɔnkɔ. Nti Professor sɛ yɛpɛ no yie paa deɛ a, yɛn under 17 no, hwɛ deɛ ɛbɛyɛ ne sɛ, sɛ Prosper Narteh Ogum yɛde no ato hɔ sɛ Prof ɔnyɛ wɔ adwuma a, Yes. anka yɛ maintain no. But wate aseɛ, ɔn sɛ ɔno ɔyɛɛ bi wɔ Wafa nkwadaa no mu, Yes. kakra kakra saa, nti wotumi sɛ ɔno ne deɛ no, Ɛba ɛhɔ saa paa na ɛbɛboa. saa grass root nkwadaa Ɛhɔ nkwadaa na no ɛbɛtumi deɛ a, ayɛ. yes. Nti under 17 wɔntena hɔ nkoa, ne nka yɛntua ne ka, ɔnyɛ adwuma bi a nka ho bio. Yes, n'adwuma a Na ɔyɛ no. ɔwie a, na under 20 Desmond Ofei na nka ɔno nso ankɔ ayɛ dɛ atena hɔ na bi Black Stars no otu otu adi na ɛbɛtena hɔ a no problem bɛ na osiesie de ayɛ deɛ papa yi te hɔ ne ni anim sɛ wɔnyɛ adeɛ nanso nkurɔfoɔ no sɛ wabi kyɛ obiara nti ɛbɛyɛ no dɛn ate aseɛ nti ɛɛ ne ne fa no deɛ ɛden wɔn a wɔn nim sɛ wɔnya qualify yɛ World Cup no ɛde ehu World Cup no draw no yɛ to mu ala mu sɛ yes ɛbɛkyerɛ coach sɛ ɛba ne otu addo ɔno nso gyina nti wonim bi a Ogum under 17 Desmond Ofo under 20 look nti obo progress no kakrakra under 20 the senior national team saa time no Ogum fa no from under 17 a sɛnea wɔn yɛ hɛn na wapia no ɛde ɛma Desmond Ofo yɛ ɛsɛ kɔ under 19 koraa ba yes under 19 so yeah under 19 so bɛtuma so no mu kakra ɛne nti under 20 Na nka part under 23. Under 23 Black Meteors. Yes. Na sa ɛne sɛ gu ana ɛda wɔ hɔ. Ɛda wɔ hɔ. Sɛ yɛnya adeɛ wɔ hɔ. Ɔmo deɛ national team ɔyɛ ɔmo asesa paa yɛ saa nkɔfoɔ. Ɛɛ ɔmo kura deɛ nti ɔmo din koraa sɛ yɛn hwɛ wɔn deɛ. Ɔmo gu saa team no. Sɛ wohwɛ Black Meteors na wotumi sɛ ɔmo hu ne sɛ under 20 ni nya ne ntɛm to the Black Stars. Yes. Tí a sɛ hɔ no. Ɛhɔ no deɛ. Ɛhɔ no hyɛ da ne adeɛ hia yi bebree saa. Na ɔmo bɔ tournament deɛ ɔmo sɛ ɔmo sɛ yɛ wɔ under 20 deɛ wɔ hɔ no. Yeah active. Na anatoɔ ne tɛrɛ me nhyɛ da nhu sɛ bia caf koraa no a. Black Meteors deɛ no deɛ nhyɛ da nyɛ ɔda active saa. Caf koraa ntaa organise tournament nfa mo. A yɛ bɔ for under 20 ne deɛ Black Meteors yɛ yɛ ana satellite starlets ne ana ɛtaa bɔ wɔn te Black Meteors nhyɛ da nyɛ ɔda active saa. Etu ti bi sɛ professor sɛ ɔpɛ sɛ wɔn man bi a progress a pɔ me se adeɛ sɛ panyinfoɔ bɛ tie ne yie a yɛn start from the grassroots me se. Asamoah Gyan ɔse ɔne ne nua sɛ Baffour Gyan kɔ training a na ɔdi n'akyi. Ɔhwɛ wo mfuturo mu a ne bra no gyina a ɔse wo nso wobɛtumi agyina ha abɔ bi. Hwɛ Stephen Appiah mo mfuturo mu nko ara o. Akɔ awie yaa. Nti saa Appiah no ɔgyina park no Kudus mo sɛ ɛnyɛ nneɛma boy. Sɛ ɔka sɛ ɔyi n'akoma ama Ghana a look at ɔmo wode ka nokorɛ. Thomas Partey mu. Partey mu sɛ ɔmo ka sɛ ɔmo yi ɔmo akoma because ɔmo struggle ansa na ɔmo kɔ. Nti me mehu ne sɛ sɛ wo mfiri ya paa na sɛ woahɛ da mmerɛ paa wɔ ha a ɛm sɛ wɔn a mu kɔba no nipa ɛm sɛ ne ho yɛ wɔn kakra ɛ gyeku no wɔn asɛ ɔba a ɔde otumi sɛ yes ɔku ne ho ama ne man bɛ Salisu wɔ ha yi ara nso hwɛ. Salisu deɛ maka o Salisu gaa no deɛ me ankasa personally no mempɛ n'asɛm. Yeah ɔyɛ obi a. Because of some words bi a ɔ use mmerɛ bi. Yeah. Nti me me deɛ to be honest Salisu mempɛ n'asɛm. Mekae sɛ AFCON koraa a yɛkɔɔ Cote d'Ivoire no koraa na nkɔkɔbɛ sɛnkyerɛnne bi koraa hwɛ no so. Yes. Ɛnyɛ a na ɔmfa. Ɔka kyerɛɛ Gusha sɛ, sɛ nka ne ba bi ne n'abusuani bi no a nka ɔbɛka kyerɛ sɛ ɔmmɛsi akan mfama Black Stars anaa. You see. But nnɛ, Yeah. ɔbɔ Black Stars Ɔba no o, koraa sɛ ɔnsan so koraa ɔba nyɛ adeɛ. ɔnsan nyɛ adeɛ. Ɔnsan nyɛ adeɛ. Nti wotumi sɛ saa nipa wei no, ɛyɛ yɛn na yɛyɛ dɛn? Yɛtwe no de no baeɛ na yes asɛm nyinaa ni. Yɛbɛfɔ so Sɛ yɛwɔ ɔdɔ paa sɛ yɛde ba abɛbɔ Black Stars no, ebi ni hɔ because ɔse nka ne ba bi a Yes. ɔbɛka sɛ ɔmmra. But for now, yɛfrɛ no sɛ ɔmmra. Nti saa nipa wei sɛ ɔgyina park sɛnea Tɔmɛnsa deɛ Tɔmɛnsa ne Azevɔ saa deɛ Yes. ɛkɔm ho no. John Peter Daabi, Mutai. John, yes. Ebi otu koraa tɔba na ɔbɔ Black Stars ma Eh. sɛ onya akwanya bɔ bi a. Yeah. Tumi sɛ yes ɔbɛbɔ ne yie. Ɛti tumi sɛ obi a na ɔba biara bɛtra sɛ wetumi bet nipa a wɔreba a yɛkɔ akɔpa ne kyɛw deɛ saman wode waka no korɛ ɔba a anidasoɔ biara ni hɔ ɛti professor the best option is sɛ these players because ebia yɛnim sɛ na 17 foɔ yi a me nua ogum de wɔn aba yɛnim sɛ yɛbɛnya apia wɔ mu yɛnim sɛ yɛbɛnya esi wɔ mu ɛsɛ wonim sɛ bɛyɛ blasters yɛbrɛ pɛ number 3 Gideon Mensah wasa brutal da biara yɛtena saa bɛtena hɔ na ano kora ɛkɔfa Derek Kohn ɔ Germany ɛmde ne baa yɛ a ɔmo ɛkɔ ɛho ama no abɔ bi koraa na ano yɛ a last call ayi call up yɛ baa yi ɔmo sɛ Germany nkrataa asɛm bi ɔno na ɛsɛ nkagya ɔbɛbɔ yɛ nɔmba three na ama yɛ te sɛ kura call up yi ɔmo ansa mfrɛ no sɛ ne sɛ ɛgya sɛ nkrataa sɛ ɔmo anwie ɔmo anwie ɛna ɔmo kɔ name no Nyankopɔn kɔ a na gye yɛ sɛ wammɔ bi. Kɔkɔbɔ bi a ɔn. Anka asɛm bɛto yɛn. Qualify. Mehuu saa nkurɔfoɔ yi bi da. Mistake anka ɔmo yɛ. Ɛɛ eti wotumi sɛ ayɛ ni bi nti no Gideon Mensah na ɛbɛsan aba. Eti wotumi sɛ yɛn yɛwɔ problem paa nti yɛ kurom a yɛhyehyɛ nneɛma yie na yɛn develop players no enu baabi a ehu sɛ hanom deɛ wɔn ama akyerɛ because anyɛ saa de bi yɛkɔ tournament a na yɛabo yɛn. Ɛbɛyɛ Yɛkɔ a na yoyoyo yɛkɔ a na yɛabo yɛn because ɔn sɛ yɛn ni unity. Yeah. Ɛyɛ team work nyɛ adwuma, cohesion nyɛ adwuma, players no mu ho. Meka sɛ wobɛkae Ghana USA 2010 hwɛ pass na Kwadwo Asamoah de maa Asamoah Gyan no. Yeah. Ɔsɛ ɔmo nim dada wɔ training grounds. You were ni pass paa. Papa ɛnha ho na mepagya ama wo. Yes. Ɔmo sɛ Shalom ntaade bɔɔl baa na obi atwe ne ho. Yes. Kɔ short no na ɛba no. Ɔno ɔden. Oh, look at the way ɔmo progress. Ma yɛhwɛ squad no. Okay. Ah, Yɛhwɛ squad no a ɛɛ ɛsisi yɛsi nyame yare ma Ghana against Central Africa Republic. Ɛɛ yɛwɔ agye nti mo nyina yɛntɛ yɛ so na ah, yɛhwɛ Lawrence Atizigi. Ɔmentɛni. Ɔsan so aba. Benjamin Asare asan so aba. Joseph Anan. Yeah. St Patrick ɛyɛ Athletic. Uh, nice one. Eti wei ɛyɛ three defenders no. Three goalkeepers no. Ɛyɛ three goalkeepers rather. Yɛn hwɛ defenders no yi. Alidu Seidu. Sɛ wɔwɔ Rennes. Onya ACL afei na wɔn Afei na recover. Ɔpira paa. Gideon Mensah. Ɔno nso aba. Salisu Mohammed. Ɛyɛ sɛ Monaco. Wɔn nso aba. Onya bi kura mmɔ. Yes, onya bi mmɔ nso yɛasa afrɛ no. Jerome Opoku nso asa nso aba. Wɔn ato wɔn nsa de afrɛ no. Ɛɛ Kwadwo Pepra Ampon. Hey! Yeah, new player. New Ɛwɔ players. Nice. New players. Ɛwɔ French Ligue mu. Yeah. Ɛɛ Caleb Yirenkyi. Wɔn nso aba. Ɛɛ Osi Akadema Nordjylland. Ɛɛ Jonas Adjetey. Esi aka ne ma Basel. Wɔn nso wɔn afrɛ no. Ebenezer Anan. Wɔn nso esi aka de ma A Saint Saint Etienne. Okay, nso wɔ French Ligue. Okay. Eh, Alexander Tuku. Wɔn nso eh, Sparta Moscow. Hey, mm. Buga. Eh, sɛ defenders yi emu yɛ ha. Sɛ Fenerbahce na na ɔwɔ ara na onya bi mbɔ. Na Sparta Moscow nti hwɛ baabi players ne fifiri wɔn ba no. Hey. Basel kenya bad o. Ɛɛ ɛnyɛ bad but I think deɛ nyame nokorɛ nie. Ɔsɛ Monaco sei ɛnyɛ Mohamed Salisu na asa na wɔnya bi mmɔ a Monaco ɛnyɛ small team. Ɛnyɛ small team but ɔmo a ɔmo wɔ no ɔnya bi mmɔ. Ɛno ne problem no. Ɔn sɛ sɛ nipa no ba ɔn sɛ na ɔn sɛ na Southampton koraa team no wieɛ na ɛna ɔkɔ Monaco ɛna ɔkɔ yɛ ɔsan kɔ pirae eti wohwɛ ɛbrɛ saa tam paa ne yɛ taa te ne nka paa ɔsan tena hɔ no England hɔ no na obi yɛ ɛbɔ ne din na ɔwɔ fɔm paa but efiri hɔ no yɛ hu ne bi etu bi players ne ba no sɛ anka ɛha adwene team deɛ obetumi wɔ baabi sɛ ne team akura bi ɛdeɛ ne nhyɛ da ne dɛn ɛnyɛ kɛseɛ. Ɔsɛ defenders no most of them efi French league no mu. Yeah. Ɛno French league no ɛnyɛ league a wobɛka sɛ ɛyɛ league a ahoɔden paa ɛwɔ mu. PSG na abɛte wɔn anim ntia. Yeah. Sɛ player ɛfiri French league na ɔba a, nyame no kura nie. Wohwɛ the kind of eh, ahoɔden sɛ gyidi a ɛwɔ defender ofi France ba a, different from sɛ ofi England ase Spain By anaa Germany ba. Wohwɛ Senegal, Mali, Ivory Coast a, most of the players nsi aka wɔ French league a. Wɔn deɛ that's that's their territory. Wɔn deɛ saa na wɔn teɛ. Ba ɔmo ba nso ɔmo diri ba ɔmo bɔbɔ ne yie. It it different from yɛn yɛ bɔɔl a yɛsi bɔ no. Oh okay. Saa na ɛteɛ. France foɔ no sɛ obi firi Cote d'Ivoire, obi firi Gabon na ɔkɔ France anaasɛ adeɛ yɛ kɔsi akan a, ɛyɛ normal to him. But in case sɛ Ghana ni ɛkɔ France a, the style of play no ɛyɛ den. Oh okay. Comparing to the other French countries because deɛ nti a wɔtumi kɔnya bi bɔ ne sɛ French countries no bɔɔl no nyɛ den. Kɔ ate aseɛ sɛ player kɔsi akan na ɔba national team a, Ɛnte sɛ yɛn firi afiri bi a West Africa hwɛ Nigeria doɔ sɛnea ɛwɔ hɔ Nigeria fɔ nɔɔso wɔ France wɔ Ghana doɔ sɛn ɔde aseɛ eti sɛ Ghana ni koko si aka wɔ hɔ a na sɛ ɛhɛn ɔno kɔ hunu sɛ wodeɛ agya kwan na abɛda ɔma me nkɔbɔ bi saa bɛ Ghana ni paa kɔ France akɔ si akan no dodoɔ kɔ na ayɛ successful nyɛ abɛdi pele mu ne deda na ayɛ successful kura dodoɔ sɛn na akɔgye din wɔ hɔ ase Ghana ni wei deɛ wotumi sɛ ɔbɔ France clubs ni bi ɔbaa ɔsan kɔ deliver nyɛ yɛ sɛ nyɛ Abedi Pele ne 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 nua a yɛ na na masɛm sɛ yi kura sɛ ɔno deɛ ɔno kyerɛ sɛ ma France fo nti tim sɛ abedi yɛ ne kɔte anim kakra ne hɔnom kura deɛ play fo ba yɛ na ɛha adwene kakra ɛha adwene. Yɛnhwɛ midfielders ne Elisha Owusu Akoba ɔyɛ adeɛ deɛ Elisha performance no wɔ fam sɛ ɔsi akadema Ozil. Yeah, ɛyɛ Ozil yeah ɔnyɛ adeɛ. Nanso ɔno no mmɔden bɔ wɔ fam paa. Ɔno na ɛbaa no passes no ɔno na ɛtumi pie ɛba bɛka center backs no ho. Ɔbɔ six but ɔma center backs no brɛ. Yes. Nti pressure nko ara wonya press na asɛm asi. Thomas Tayi Partey Villarreal. Yeah, ɔnyɛ bad sɛ ɔno ɔnyɛ bad. Eh, Kwasi Sibo. Yeah, back again. Eh, so he, he was our savior. Yeah. Eh, du bere bi a de mu ayɛ den no, ɔna ɛbɛbɔ ɛbɛbɔ because emu ni sɛ Ne style of play no ayɛ te sɛ Asian mu deɛ no bi. Nso ɔyɛ very strong. Yes. Nti ɔba no gyina six anaasɛ Partey gyina eight a, then Kudus gyina ten. Nti wohu no sɛ ne bɔɔl no a ɔbɔ no deɛ, baabi hyɛ na coach no yɛ no wamfrɛ no. Yeah. Wohwɛ ɔmo game, ɔmo bɔ ɔmo game against Real Madrid. Na saa time coach no maa no bɔɔ, ɔbɔɔ 4-1-4-1 formation. Na midfielder Camavinga no Tchouameni na wogyina six wɔn nko ara. Ano ɔden. Ɔsan so nya bɔɔl koraa hitee pole no mu sɛ akwadaa yi obetumi ayɛ. Bɛ ɔbɛyɛ Barca so watumi ayɛ. Nti ɛkɔsi Sibo deɛ, wamfrɛ no koraa nka. Ghana foɔ no abɛtwa ticket ama no sɛn deɛ. Ɔba ɔbɛgye fans o. Oh too much. Ɔbɛgye fans paa. Eh Prince Owusu. Yeah, nso. Eh wei yɛ eh yes Prince Owusu of Medeama. Of Medeama, yeah. Yes. Ɔyɛ attacking midfielder. Yeah. Wɔn kɔ faa no from Suhyɛn. Okay. Division One club last okay. Mo si 2-3 years mu ani ɛna mi yɛ adumu ɔtí mi. Ɔno nso ɔbɔ number 10. Nti ɔno ɔne chairman Kudus na. Ɛyi ɛbɛyɛ wɔ. Ɛbɛ abɛpere hɔ. Na ɛna Kudus Mohammed Tottenham. Yeah. Okay. Eti wei ɛyɛ ɛyɛ midfielders. Yɛnhwɛ attackers nɛ. Abdul Fatawu Issahaku, Leicester City. Uh, for a year now. Yes, Joseph Pente, Galaxy. Yeah, ɔno nso bɔ bɔɔl paa. Christopher Bonsu Baah. Yeah, ɔno nso yɛ adeɛ. Ɔno ɛba on time start no. Al Garcia ɛwɔ Saudi Arabia. Ɔnyɛ bad koraa. Kamal Din Sulemana, Atalanta. Ɔno nso bɔ bi. Jordan Ayew, Leicester City. Inaki Williams na Antoine Semenyo nti attackers no no. So far na sɛ eh, two players na ɔmo ɛfrɛ ɔmo bɛka ho. Ɔpɔn Pepra ɛne aberante ɛfrɛ no ɛyɛ Prince Owusu. Prince Owusu yeah, two yes. players. Yes. Ɛsɛ local deɛ nya mmienu. Yeah, local nya two players. Asare ne yeah, Owusu. Yeah. I think sɛ nyɛ bad. Oh, dɛ hwɛ attackers yi abobɔ yi. Nwi attackers no deɛ sɛ nka performance na ɔmo gyina di wɔ sɛ na ɔmo de ba deɛ a. Performance yi kɔ akɔhyia ɛ ɛ country a kɛ hu bɛɛ paa na ɛwɔ Ehu bi anim. Wɔ Naki, Jordan, Semenyo, Yeah. Christopher Bonsu paa. Eti saa squad wei deɛ nka nanso ɔmo nya bɛhyia team o deɛ ɔmo sɛ o deɛ sɛ berɛ a na players ahodoɔ na Jordan mo na ayi dede ayi ɔmo ne Stina Pia wɔn de na na Jordan si bɔ no bɔɔl. Yeah. Ɛnɛ. Wote aseɛ? Nti nɛ no Jordan no saa midfielders no a waka Sobo ne saa Adwuma Badu ne afiri akwa mo time no ɛno koraa na Black Star midfield no koraa na ɛkɔ fam kakra no no na akyire koraa ɔmo firi mu no deɛ Na sɛ koraa. Saa midfielders saa yi Lasio Wusu wɔn ntumi koraa Ebon Addo mo ntumi Partey mo ntumi nfa saa paa nti ma Jordan koraa no wokaa sɛ ne sɛ ne Sudan koraa bɔ bɔ wie na ɔkɔ complain akyerɛ Kwasi Appiah sɛ baabi a yɛde no bɔ koraa sɛ adeɛ no mfa nti ɔkɔ a na waba a ɔbrɛ. Enti Professor, me deɛ sɛ yɛpɛ sɛ yɛkyekyere ɔman no yie na yɛn national team ba bɛyɛ akɔ because Professor ɛne yɛdu berɛ bi yɛn national team yɛbɛnya players bi mu wɔ hɔ a ɛsɛbe wɔn ankyɛ dɛ anyɛ din bi bɛtɔ kɔbɔ national team kakra bi atɔ na ɔkɔ ɛne yɛ players no bi ba a baabi bi sisi akan koraa na awerɛho ɔte ase because yɛntumi nkɔ yɛn anim wode ɔpa World Cup ɛkɔ 2022 yi sɛ de group stage ne firim wode pa yɛtumi set forward kakra ka wode wɔn players ɛde move out wode ɔpa dɛm yɛ adom ama yɛnkɔ Eh, Benjamin Asare. Yeah. Na me adena deɛ ɔnkɔ bi. So nti yɛsi yɛ ntɔn yɛde ne twɛn wɛ cup. Eh, kɔs mo kwan bɛnya sika afiri FIFA. Yeah, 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 yeah. Nti bibi wɔ gyidi sɛ Ghana ni deɛ Ghana ni biara a ɔdi sade sɛ bɔɔl ɔbɛde bɛyɛ adwuma de ɔnu bɔɔl de bɔ. Mm. Sɛ bi a coach a ɔnka no kwan ɔka nana coach bi sɛ wɔkyi aa na 17 wɔnya bi nam sɛ papa wei deɛ ɔboa. Ɛna 15 deɛ no. Ɛna 17 kura Frimpong Manso. Frimpong Manso. Na ɔsɛ wɔkyi a wɔnya bi nam sɛ wow. Akoa sa. Ɛhɛn na kyerɛ sɛ adwuma no bɛyɛ deɛ ma nti yɛ kurom adeɛ Nyankopɔn ahyira yɛn nti prof deɛ mɛka ne sɛ. Na wohu sɛ Ghana no level a bɔɔl no talent ɛshoki paa yɛ under 17 Ɛhɔ paa. Under 15 under 17 na kɔhwɛ school games a ɔmo bɔ no. Mm yeah ntakoni. School games nkwadaa no bɔ nkwadaa no bɔ. Anka so kɔ top kɔ hɔ di. Yes me kɔɔ me ɔmo St Joseph. Ɔmo boys school ayi ɔmo ntako bi wɔ hɔ no SS foɔ no kɔhwɛ bɔɔl paa na woyɛ coach na wosɛ woakyi ne whole Ghana woanya na 17 players deɛ a na sɛ wankasa adwuma no a woyɛ no wowɔ fault wɔ ɛno nti na Prosper Narteh Ogum ɛka sɛ mpanimfoɔ no trust no ɛna ɔmo de saa adwuma no kɔma Ogum no o deserve eti ɛhɔ nsɛ meka nti yɛpɛ coach a ɛhɔ no ɛhɔ na ɛhɔ na ɛyɛ ne philosophy bɔ ɛtum sɛ hɔ deɛ ɛba a obi antumi no na mmom sɛ biara na ɛyɛ asɛ Friends and colleagues, madamfo ni ma memfa no ɛmɛhyɛ ha na nea na ɛboa yɛ no hwɛ na sɛ like nsi bɛfa na 17 wohu sɛ na 17 na ɛyɛ paa o mm. but obi si asɛ dɛ abufuo de ba yɛ ogya a ɔkɔɛ no ana 17 na dismantle ebi kura kɔɔ mu sɛ ana 16 bi kɔɔ Indonesia wɔ baabi ɛkɔ bɔ mmɔden paa yɛ baa yɛ players nyinaa scattered but sɛ wohwɛ teams na ɛwɔ Africa no bebree na start sɛ hwɛ Sɛ wokɔ sɛ wokɔ Senegal players national teams players ne firi mu mhm. sɛ ayi nyini yes sɛde mama nyini o de wohwɛ players ne sɛ san so ba na na mehwɛ Morocco for squad no prof mm. yɛahwɛ nkurɔfoɔ no bɛkɛ wiase ɛba mɛtena so akyɛ paa Morocco sɛ professor kɔhwɛ squad ne over from from Egypt wei ne hu because wei kɔ mu kɔɔ best mu kɔɔ national team koraa World Cup yi semi finals mesɛ squad mehwɛ nam so wow Captains wɔ teams a wɔn sisi mu akan o. Yes. Ebi so emu nyinaa dodoɔ no ayɛ starters. Wokae saa deɛ sɛ ebi asi Ghana ha pɛn. Edu baabi sɛ Ghana sɛ yɛba a wotumi sɛ sɛ ɔnyɛ captain koraa mpo ɔyɛ key player Ɛwɔ team no mu. ɛwɔ team no mu. Saa nea na ɛteɛ. Ebi ne sɛ ɔbɔ bɔɔl ayi Fran Ɔzɛ ne saa ɛhɛn Lens no. Yes. Saa player no a because Lyon na ɛnyɛ ba Marquinhos 2005 ɔbɔɔ Champions League no wie yi ara na straight to Chelsea. Yes. Nti Essien ne ba no hwɛ din a ɔde ba o. Yes. Hwɛ Stephen Appiah, Juventus. Juventus. Hwɛ sɛ wɔabɔ three ɛwɔ Juventus. Yes. Hwɛ Sule Muntari. And look at hwɛ John Paintsil. Nti wɔn ba a, edin no soso. Yeah. Ɛna wɔn ba so a, wɔn saa bɛ ma the same performance wɔ kurom a. Yes. Nti ɔba no wusu a na wusu. But people tim sɛ yɛwɔ adwuma bebree na ayɛ. Na wonim sɛ ɔm saa time no ɔmo ba sɛ ɔmo kɔ lusu match bi abysmal performance bi a wokɔ club side a ne yɛ huru o. Ɛɛ yɛbɛsrɛ wo. Kya yɛhwɛ wo TV so na wasa Ɛɛ wo. wonya adeɛ. Wonya adeɛ koraa. Nti ɛkyerɛ wo me no mehu ne sɛ the kind of ahofama a teams no bi ɛde ma ɔmo man no yɛ players no yɛ bi saa ɔmo mu. Kɔhwɛ wohwɛ Morocco wohu sɛ Morocco lose game. Yes. Ɔmo qualify o. Ɛna obi aso edi coach yi kɔfɛ ɔmo ɔmo a onua ɔmo a second team kɔ ɔmo kɔ bɔyɛ no ɔmo sa kɔ win two ne wa win. Yes. Wotumi sɛ ɔmo prepare for bibi nyɛ mo deɛ ɛnyɛ afɔ no kɔ na ɔmo tu ɔmo de World Cup ɔmo World kɔ. Cup. Ɔbɛ ɔmo nya qualify no ɔmo hwɛ main tournament. Ɛɛ ɛsɛ deɛ ɛno na ɔmo de ɔmo ani hwɛ. Mese wow look at ɔmo coach no mese ɔmo ka nansi ɔmo kɔ AFCON Ghana yɛ kɔ wi yɛ amɔ ɔmo den ɔmo kɔ ɔmo firi mu ntɛm ɔmo ka kyerɛ ɔmo coach na ɔmo kɔ du semi finals ne sɛ abrabɔ wei de ɔmo de agɔ bɛ pam wɔn ɔmo bɛ pam wɔn akɔ ɛnɛ hwɛ pàtó ati aseɛ ne Aliou Cisse ɔde Senegal ɛkɔ gye AFCON akyɛ paa o since 2002 but the next round a ankɔ yie no papa kɔyɛ na nfa foforɔ mra ɔmo de 47 year na aba ɔmo nso baayɛ a egya na aso ɔnyɛ asɛm ketewa the football no deɛ professor mese. Hwɛ sɛ yɛwoo sɛ mmaa no ɔmo nim fo bɛ Ghana, Nigeria, Senegal, Cote d'Ivoire, look at these countries. Nti sɛ ɔmo ɔmo nim ɔmo ho sɛ bɔɔl no ɔmo nim bɔ dada. Nti sɛ woba na yɛ pira na ɔnko ho a na ɔmo wura ho. Yes. Because Ghana no yɛ sɛ ɔhwɛ yɛn a yɛne obi a yɛ give up. Saa ni yɛ den yɛn fa bɔbɔ no wɔ yɛn mu but yɛ players no deɛ very soft. Wotie bi mu koraa na nso a yɛgya bo yɛ mo afa yɛn deɛ. Dada ba. Eh. But Satan bɛ sin bɛ bɔ chess but ɔbɔ ɔbɛ pira nso ɔbɔ nyinaa osuro kura sɛ ɔbɛ pira. Meka Ghana USA eh, sorry Ghana ne Egypt wɔ ha no. Esi agye twitwi players bɛ 4 5 a saa time yɛtu bɛ bu ne nam kura sɛ still na wɔtwe kɔ nso bɛ pira wɔ abira ne yɛ kɔ afɔ 2009. Ɛwɔ nkɔ bi nso anha no. Nti emusa sɛ deɛ nkurɔfoɔ bɛyɛ kɔ yie nkurɔfoɔ yɛ aba ebetumi ayɛ Ghana ɛbɔ this game. Na ɛnɛ na ayɛ den de ama yɛn. Ghana ɛbɔ Comoros na Comoros ahyɛ ɔman Ghana. Basaa. Yɛkɔ AFCON yɛtumi qualify from group stage. Na mmom sɛ wo qualify sɛ ɔkɔ wɔka no sɛ prof wotumi qualify yie na sɛ wonya score lines no yie a team no a wakɔ akɔhyia no no na ɔsuro sɛ ee nkurɔfoɔ no a ɛba no deɛ kɔ sɛ nsɛntwerɛfoɔ no a anaa panel anaa wɔn yɛ commentators no a wɔn hwɛ the background a wɔde ba sɛ yɛ a o Ghana deɛ sɛ Comoros koraa kyerɛ no wate ase o Ghana deɛ sɛ Chad kɔ ne bɔɔl draw ɛba ne saa nipa na ɔbɛhyia wo no ohun sɛ ɔmu ɔfo Yes. But I think sɛ it's about time aseɛ kasi ebi si players wa bɛka yi sɛ prampram bɔ neɛ ɛbɛka sɛ ɛpɔ ɔmo no aduane wate aseɛ ɔmu wɔ na obi ntake in charge ne gumi ɔmu a bɛsɛ bɛnkɔ fie bi 5 years 5 years o, ɛyɛ plan ɔde to papa no wu so de biara wɔyɛ analysis a anaasɛ wɔyɛ analysis on a footballer na ɔbɔ papa no din sɛ adeɛ a ɔyɛ to hɔ no ɛma yɛ nya nfa so wɔ players no bi so, but ne plan bɛyɛ de ɛde ato hɔ yɛnya no sɛ yɛbɔ wie ti wo sɛ wonni agent a ne ho ɔdu apɔf wobɛyɛ mmɔbɔ sisi a meka yi sɛ ebi ma obi kɔ tena toro bi a Nigeria ebi a Cote d'Ivoire hɔ na sɛ meyɛ wadom na ɔba adwuma no yɛ deɛ a wobɛhu ano sɛ agya papa bi aso mu sɛ bra yɛnkɔe. Hwɛ, 2017 a AFCON yɛkɔɔ no India yi, ɛyi Ghana 17 sɛ baakɔ sɛ favourite deɛ kɔɛ yɛbɛ no toku mu kɔɛ na lad mo ne Kudus ho hwɛ yɛbɛ bɛnya baako Kudus nko ara ɔde aseɛ, but saa time no na nka yɛtumi keep this kind of players a maybe ke asefoɔ mu nyinaa baa hwɛ wɔn asefoɔ mu yɛ hu wɔn nyinaa fafa, but I think sɛ saa na Ghana yɛyɛ abrabɔ ɛna yɛfrɛ so a yɛmfrɛ better players. Dabi. Yɛbɛhwɛ obi a ne nsɛm mu oduro, obi a ɔbɛn mpanimfoɔ bi na bi na ɔpanin bi ka sɛ wobɛgyampe sɛ ɔkɔtena obrekum na ɔhwɛ cars a bɛpakepake hɔ a ɔmo de ɔmo players ba ɔsi daabi gyampe nsɛw Wonua wo na nam mehia wo memfa wo nkɔ na coach bɛn ɛna ɛbɛnya saa gyidie wei sɛ memfa wei nkɔ abrɛ de cars envelope ate ase ɛfɛfɛ sɛ bra bɛgye. Eti no sɛ yɛka sɛ yɛbɛyɛ adwuma no yie a na ogum baabi ɔda no ɔmfɛ better players de duru sɛ yɛbɛkɔ proper time ɔsɛ next year ne yɛkɔ wei amanfoɔ de ɔmo mfifire mogya aduro ɔmo de anim Aqualify no. aqualify next year. Afei ne yɛkɔ akɔfa ne laba bi. Ɔbɛsan abɛyɛ interview aka akyerɛ sɛ yɛkɔtwa scan no wanyini. Coach korɔ no ara bɛsan abɛtwa torɔ sɛ wanyini na kyerɛ sɛ ɔpɛ obi abɛhyɛ mu nti nti wodeɛ list wopa yɛmfa list wei ntoɔ next year ɛbɛba no na abɛka bɛyɛ tere dodoɔ no ara sɛ adwane. Afei ne yɛkɔ form new squad. Ɛno nyɛ asɛm no yɛkɔ form new squad na bisa sɛ ɛbɛyɛ dɛ telepathy cohesion ayɛ adwuma squad no ni hɔ nti afei na wabɛhyehyɛ wo deɛ. Because wei mu sɛ ɔma yɛ training ɔma bɔ tournament no eti sɛ ebi a number 2 anaasɛ left back bɛ na right back bɛ gyi bɔ a Saa na ɛteɛ. wɔn si nipa nso ma si ha na wɔgyina Saa na ɛteɛ. ebi a sɛ wei bɔ 10 wei bɔ 8 a wɔbɛtumi akatena ni ama na pass. Saa na ɛteɛ. Ba wɔn bɛ gu saa team no na wɔn akɔ form unknown squad bi a wɔn nim wɔn ho. Saa na ɛteɛ. Yɛkɔ tournament na na akɔgye ne asa akɔbu ani aba. Ebi asa bɛ form another squad. Another squad nti sɛ Ghana deɛ ɛte ho ano no mɛ sɛ wodeɛ list wopa yɛ sɛ yɛbɛtumi screenshot atoɔ sɛ wodeɛ na me adoma sɛ October, November, December. Just January de kɔ na yɛbɛbɔ mɛsɛ saa squad mfie sɛ nka ɔmɔdi aka ho a yɛmfɛ yɛnya wɔn mu yɛnya wɔn mu biem because amanfoɔ decide sɛ it's a tournament yɛkɔ deɛ sika wɔ mu yɛbɛ bi nkɔtena akyi na ɛmu yɛ so deɛ mmra ɛno ne adeɛ ɛha yɛ sɛ yɛdɔ yɛ ma ne yɛpɛ ma ne yɛ deɛ professor yɛnya adeɛ a ɛbɛboa yɛn cause ɛba ne saa me no mehu ne sɛ wakɔsua wɔ adwuma deɛ bɛt yɛ a yɛnwene nkwadaa no so ho bi kɔ de a certain place wɔ kurom ha a yɛka sɛ yɛ kurom wɔ mu paa within a short time kanyɛ ne sɛ nɛ yɛpa bi kyɛ wo de bi kora ɛbaa na mapira ebi mu bɔɔl ɛbaa ne yɛpagyapagye yɛ nan bɛ kurom a na ɔtena no sɛbe ahokyere mu na akɔwe so a na ɔte a kɔfɛ sɛ nipa players a wɔn ba nnɛ bebree na wɔn sika dada. Yes, bebree. Bebree na but n sɛ wokyɛke yɛne ne abɔfo no a wɔre deɛ ɔne sika kora ɔyɛ adwuma no a still na ɔdeɛ neɛde na ɛdɛn ɛyɛ bɛdi kurom a na yɛfrɛ no ba a ɔbɛkyerɛ cars Lamborghini Senior man. Ferrari cars akɛseɛ akɛseɛ na ɔde ba na ɛgye ɔba ne ɛgye ne bag. Nti saa nipa no kɔ gya park so koraa sika wɔ hɔ koraa coach no koraa yɛ dɛn? Ɛni bi. But ɛnɛ no sɛ sɛbi yɛhu saa nkwadaa wei ogum wode ka nokorɛ ogum deɛ ɔbɛka biara nkwadaa wei bɛtie because sɛbi ebi nhyɛ dɛn dɛn ɛnni hɔ ɛna ɔmo nim the way a Ghana asetena yɛ dɛn ɛsi teɛ but wobɛhu under 17 ne yɛtumi akɔfa under 17 from aburokyire de no aba abɛwura mu under 17 paa nti aburokyire bɔ ne yɛde no abɛwura mu sɛ bra na Ghana ni na ɔbere mogya ani no ɔnkɔtena akyire wode waka nokorɛ yɛbɔ qualifiers na ɔwɔ hefa yɛbɔ na ɔwɔ he. Ɛno ne adeɛ a nti ɛma nipa no yɛ dɛn? Ɛnni akoma pa. Tɛm biara yɛgye whom you know. Ɔmo awie mu deɛ hashtag whom you know sanity Ghana hanom o. Ɛno ne adeɛ a ɛyɛ Adeɛ bi a ɛbɛyɛ biara yɛsi whom you know. Ɔn sɛ yɛwɔ passion. Adwuma bi wɔ hɔnom a nipa bi wɔ hɔnom a ɛwɔ ne mu dada. Ɛyɛ passion ɛna ɔde pɛ. Baeɛ deɛ yɛse the end of the day no yɛbɛ consider whom you know sɛ onipa bi ne soro hɔnom a ɛberɛ nti kɔsi asa adwuma sɛ wonim yɛ ɛwɔ mu sɛn korɔ mpo na sɛ wonim obi a ɔwɔ soro nom a buga adwene mfa. Ebi ne sɛ nipa no sɛ onim yɛ onim yɛ o. Yes. Nti bɛyɛ dɛn na nipa no sɛ ɛnam sɛ ɔyɛ ohu nipa nti kwan biara so bɔɔl a yɛkɔ akɔbɔ te sɛ nipa ɔyɛ deɛ ɔba a Yes. Position ha na ɔyɛ adeɛ but for the sake of sɛ wɔn interest nti no ɔsɛ deɛ foforɔ ma bɛhyɛ mu na wo a wonim yɛ no kɔtena akyire yɛkɔ so so adeɛ wontumi nyɛ nti kurom ha deɛ ɛha yɛn yɛmfa the nipa ɔmo yɛ proper person ɛmfa ɔmo nyɛ adwuma ɛba ne sɛ ɔbɛnya animonyam kɔ ɔbɛhu sɛ there are certain coaches a prof ɔmo tɛbi gye ɔmo tumi so sɛ wode players bi ba bɛhyɛ na sɛ ɔmo nyi so ɔmo a ɔtumi kasa adwuma no bɛgyae. Yes. Sɛ wode adwuma no ahyɛ ne nsa, sɛ wantumi andeliver a wobɛpamo no. Yɛ kurom ha deɛ dodoɔ no ara. Wɔno no deɛ ɛna wo wode materials ɛma no. Wama me sika sɛ memfa nyɛ nkwan. Nkwan no gyaa me, wose wɔse ma memma nkwan no nyɛ dɛ. Ma mempɛ kwan a mɛfa so a nkwan no bɛyɛ den, ɛbɛyɛ dɛ. Wo wakɔ market akɔtɔtɔ nneɛma de aba sɛ memfa nyɛ nkwan no. Me nso nyɛ saa na mepɛ sɛ meyɛ me nkwan. Pɛ sɛ mebɔ nkrakra. Wɔkɔpɛ nneɛma bi nkrankra, wɔkɔfa nneɛma bi a wɔde yɛ nkrakra kɔfa ɛnyɛ dɛ. Nkwa bɛsi da ayɛ dɛ. Ɛnyɛ dɛ. Ɛti yɛ kurom ade buga. Ɛsi ya de adwuma no sɛ tie. Ɛyɛ very bad. Metwe ho a mente ase sɛ ah how come sɛ nipa ɛyɛ adwuma yɛ man the opportunity sɛ ɔnyɛ n'adwuma. Yes. Mese because sika ako no ɔsɛ blaster the same thing. Ɔno bɛma no squad ne nkurɔfoɔ nneɛma a. Mo yɛ gu akyire koraa wo nua. Kɔ so ɛde bɛbrɛ wo. Nti wo a waso bɛbu. Na list no blaster list ɛ ɛdi bi mede mede blaster list na ama wo fa to Facebook no so ma me. Sɛ blasters list no ba a yɛn fa no sɛ wei ɛ ɔmo ɔmo announce no on on Wednesday no. Sure. Sometimes etumi ba Sunday ɛyɛ Monday. Na list no yɛde bɛkɔ ɛbɛ ɛbɛkɔ chief of staff nyinaa. Yɛkɔhwɛ mu. Obiara kɔhwɛ mu. Yɛkɔ. Nipa wei wama o akɔɔ wei nti mo yɛ sure sɛ onim bɔɔl bɔ deɛ. Yɛyi wei firi mu. The time announcement no ba no, na ɔmo ayɛ editing. Ɛti wode ɔhwɛ players no bi tumi ba wode ani aa na yɛ follow bɔ wode hwɛ Elasa Owusu for now. Akɔbi asa saa da biara ne din. Yes woka Kwasi Ntagyita player bi bɛfrɛ sɛ Edwin Gyima. Yes. Ɔba abɛtena mu saa. Onya bi mmɔ. Ɛti nkurɔfoɔ bi wɔ hɔ a yɛ ɔmo ba ɔmo de akonnwa na ɛba. Ɔba a ne yɛ ama no atena ase. Agya waba deɛ abɛtena ase agya wei ne bonus ɛwɛ ni ano wagye kɔ fie. Onya onya bi wɔ wanyɛ ano sɛ ɔbɛbɔ wagye ne sika kɔ nti nti ɛyɛ adeɛ ɛyɛ ɛyɛ afɛte nti professor tí na bi a ɔto yɛ na amanfoɔ bɔ ne to gya no nti coaches na ɛwɔ yɛ bibi ho ano deɛ professor. Ɛnɛ lɔski ɛɛ ɛyɛ bugana sɛ ɛba sɛ di a nkɛnyɛ coach asɛm o because sɛ wo coach no yɛde adwuma no ama wo sɛ. Wankasa frɛ wo players a wohwɛ wɔn bɛtumi aboa wo meboa eti sɛ players wɔn bɛtumi aboa wo sɛ mpanimfoɔ no na ɛsan nso frɛ players de ama wo deɛ a sɛ coach woanyɛ adeɛ deɛ yɛ sɛ yɛ blame coach no. Ɔn sɛ saa de wei no a yɛka ho asɛm no ɛbɛyɛ den sɛ wobɛbusa coach a ɔbɛka akyerɛ wo sɛ obi interfere me wɔ berɛ a meyɛ adwuma. Prof, wonim biribi? Okay. Ghana ha no, maame wode maame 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 nhyɛ maame nka wei. Maame nhyɛ aseɛ fam deɛ. Ɛɛ Nyankopɔn ho sɛ ɔba deɛ no ɛna abɔfoɔ no baako gyina hɔ na ɔbisa no sɛ ah na adɛn na ɔman wei deɛ wamoa mo nneɛma bebree na wei deɛ wamoa mo baako. Nyankopɔn no ahu sɛ no wei mo no memo wɔn baako a wɔn ho bɛkyere wɔn nti ma memo wɔn bebree. Nti wohwɛ Ghana man no a saa na ɛteɛ. Like wohwɛ a yɛwɔ timber, yɛwɔ gold, yɛwɔ bauxite, yɛwɔ biribiara. But still a yɛyɛ dɛn? Yɛsɔfa. Yɛsɔfa. And woba football mu a saa na ɛteɛ. Ghana yɛwɔ talents bebree ɛyɛ dɛn ɛwɔ ha. But the truth of the matter ne sɛ, sɛ na yɛyɛ dɛn yɛ use saa talents no. Okay. And adeɛ bi a wowɔ no bebree biara no nso no, ɛyɛ a wommu. Adeɛ no wowɔ no bebree a, te sɛ ɔwɔ ntaadeɛ bebree wɔ wɔ wardrobe mu a, wotumi kɔgyina ho na wayi wei na ade agu hɔ, na wayi wei na ade agu hɔ, na ade wayi wei na ade agu hɔ. Nti yes. Nti adeɛ bɛ woahwɛ adeɛ nsa no, wonya ataade a wobɛyɛ dɛn? Wobɛhyɛ. Sɛ yɛ sɛ ɔyere mo dɔɔso a ɛkɔm tumi de wo paa. Yes because wɔn nim sɛ wei de ba wei de ba wei de ba. Wɔde bɛtena ade asa. Yɛ football no saa na ayɛ dɛ akɔ akɔyɛ. But deɛ wo kan yɛ wɔ some countries bi a wɔn nso yɛ football nation yɛ a wɔn wɔ those talented players no bi wɔ hɔ nom ebi sɛ England, Argentina, Brazil, ɛyɛ Spain, France. Ɔmo wɔ those players no bi wɔ hɔ nom a ɔmo nso wɔ talented a ɔmo nso dɔɔso but ɔmo nso tumi deliver. Na me ba, te sɛ deɛ na meka no, Ghana, wohu sɛ teams a wɔabobɔ yi nyinaa no, wohu, wɔn yɛ mmorɔfo. Yes. Yɛn yɛyɛ Okay, ɛne abibifoɔ. ɛne ma menyae aborɔfo no deɛ no. Eti yɛnka. Ɔho Nigeria fo, Nigeria ne Ghana yɛ biribiara yɛ similar. The same thing na ɛwɔ hɔ nom o. Sɛ wokɔ Ivory Coast a, Wɔn wɔ Asec Mimosa, wɔn deɛ no ɛyɛ academy kɛseɛ. Wɔn tete players no from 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 the scratch. Graduate graduate saa na wɔn de wɔn aba nti mpanyinfoɔ no mu. Eti Ivory Coast, wɔn nyinaa nso wɔ those players na Ghana wɔ bi the same thing wɔn nso but wɔn so no wɔn dɔɔso o but wɔn tumi deliver de ma Ivory Coast man no. Ma na baabi a na mefiri ba no fine deliver no yɛ dɛ wɔ hɔ but Wohu sɛ wo ka no wo se Yes. Ivory Coast foɔ no Yeah. ɔmo ɛto ɔmo bo ase na ɔmo ayɛ dɛn at like Ahyehyɛ they wɔn. grew from the From the youngest scratch age nketenkete na saa. Football adeɛ ɛwɔ mu ano no football adeɛ ɛwɔ mu ano no because wontumi nkɔfa akɔkora mfa no mɛbɔ ball. Yeah. So wate aseɛ wohia energetic people a wɔn bɛtumi ayɛ dɛn ayɛ adwuma no. Okay. And Look at yɛ starting 91 yɛ bla eh, starlet no. Yeah. The way a wɔn na maa Ghana yɛ gye din paa. Mm, wɔn na maa yɛ kyɛ sɛ Black Starlet dɔ football. Wɔn na maa Ghana yɛ din sɛ wobɔ football mu a ɛkɔ akyiri yie paa. Baasa before wɔn na Reverend Osei Kofi mu Abedi Pele mu tae wɔn. Tie no na yɛ Africa ha na yɛ bɔ. Oh okay. Wɔn na yɛ Africa ha no yɛyɛ dɛ yɛbɔ bɔɔl no. Okay. So wate aseɛ? But meka the whole world ewiase. Okay. Because sɛ under 17 na wɔ hɔ o. Mm. But Ghana yɛ ti si mu a yɛrekɔ no. Yeah. Ɛna maa Ghana ehu sɛ ei sɛ ekuro bi wɔ hɔ yɛfrɛ no Ghana. Mm. A bɔɔl no yɛ wate. Hwɛ ɔmo nkwadaa no bɔɔl. Wate aseɛ. Okay. Ɛna ɛde yɛ dɛ ɛkɔ anim. Okay. And blaster a wobɛhwɛ a about four three years consecutive mm. na starlet no egyina so saa egyina so saa but n sɛ nti na fifa no wɔn ayɛ no sɛ yɛnfa mfiri 17 yes yɛkɔ 19 eh, 20 ne yɛkɔ 20 21 ne yɛkɔ 23 ne yɛabɛnya team wei mm. blasters yeah. the national team The senior side no. Side no. Okay. Ti enu sɛ wonyini hɔ no na ɛyɛ strong. Yeah, okay. But ɛno na yɛyɛ yɛyɛ no wɔ kurom ha yi. Ti sɛ deɛ yɛka yi a wobɛwie blaster a oo yɛyi nnipa mmienu wɔn aka hwɛm yɛawe wɔn sa. Na sɛ saa sɛ yɛn bɔ deɛ ɛsɛ yɛ started from under 15 under 17 under 19 under 20. But wohu sɛ under under 15 no yɛn recognise no yie. Wo deɛ wohwɛ under 17 no a yɛn Ghana yɛnim sɛ under 17 no a ɛwɔ hɔ no a ɛyɛ solid no a yɛsɛ woahu deɛ aduru under 17 yɛn kɔ nkɔduru baabi a ne yɛayɛ dɛn yɛ it it tells you sɛ yɛn mpanimfoɔ no wɔn nyɛ serious. Ɛna adeɛ baako paa nso ne sɛ Africa ni a Ghana yɛka ho. Yes. Eh? Obiara nni hɔ a ɔyɛ ne ho adwene sɛ ɔbɛ sacrifice for something. Deɛ nti a meka saa ne sɛ, yɛreka coach asɛm yi, coach no yɛde wo aba, yɛabɛfa wo sɛ bɛyɛ adwuma o. Yeah. Eh? Adwuma no a wo wonim a woyɛ professional no a yɛafa wo sɛ bɛyɛ no, Yeah. nnipa bi mma wo kwan ma wonyɛ dɛn? Wonyɛ. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wobɛyɛ successful. Nnipa bi mma kwan o. But coach no te hɔ, ɛnyɛ adeɛ a ɔbɛba abɛka biribiara because onim sɛ Ɔbɛka a. Yɛbɛyi no adi. Yɛbɛsake no. But broni nyɛ saa. Broni biara nni hɔ a ɔbɛyɛ dɛn, ɔbɛyɛ saa adeɛ no. Ɛno nti na mmorɔfo coach no wɔn yɛ dɛ wɔn kɔ so no ɛna abɛhu sɛ oo wobɛhu sɛ wɔyɛ dɛ wɔafiri hɔ no wɔyɛ dɛ no wɔkɔ. Ɛduru baabi a sɛ sɛ wɔma wo integrity no yɛ dɛn ɛyɛ adwuma. Okay. Mɛntena ase ma obi ndictate nyɛ dɛn Mfa ma ɛma wo. Because sɛ woyɛ saa nso deɛ a da biara w'ani bɛyɛ dɛn ɛbɛgu ase. Okay. Because deɛ wopɛ sɛ woyɛ no, yɛmma wo kwan ma wonyɛ dɛn? Wonyɛ. Enti wohyɛ akyire ɛna wayɛ wayɛ simpa panyini. Konkom na mayɛ. Ɛna yɛde yɛtwi fa ho saa ma kwesi yɛtwi wo bɛwie na. Ade ade nso anyɛ yie a. Wo nso Saa yɛ. nkurɔfoɔ no yɛnim wɔn. Wɔn na Yes. yɛnim. Enti aduru mmerɛ a yɛde adwuma hyɛ wo nsa, wo a wofii sɛ wontumi nyɛ a, Adwuma no a mode hyɛɛ me nsa no, mentumi nyɛ, mapagya me nsa. Na Ghana, when was the last time a yɛafa Ghana ni adwuma a ɔno ankasa atwɛn Ɛno resignation nti letter? na meka kyerɛ wo sɛ, yɛn mpanimfoɔ no, wɔn integrity no, wɔnyɛ dɛn ɛmfa nyɛ adwuma. Buroni, sɛ mmorɔfo yɛ da biara, mmorɔfo nyɛ. Na mo coach sɛ Ruben Mourinho Meba wasan o. so ate hɔ. Wɔn nti ɛbɛdu ɛhɔ no deɛ wɔde yɛduru hɔ a yɛbɛka ho asɛm. Sɛ meyɛ example baako ama wo, meyɛ aborɔfo no example baako ama wo but wɔn wɔn sɛ. Wɔn tie o, wɔn wɔn Amorim no mhm. Sɛsi a ɔte wɔn ntumi fi sɛ ne ho tɔ no, ne ho ntɔ no but ɛyɛ team obi na ayɛ dɛ afa no. Okay. Ghana deɛ Ghana deɛ ho mhm. Yɛn yɛ ɔman no na yɛde ayɛ dɛ ahyɛ wɔn nsa. Mm. But adeɛ a ɛwɔ mu ara ne sɛ sika a ɔbɛnya no nti no ɔnyɛ deɛ ɛyɛ dɛn sɛ sɛ ɔyɛ dɛn ɔyɛ a ɛbɛma ahotɔ ayɛ dɛn aba aba nti ɔbɛtena mu saa ne yɛtwi mako fa ho saa na ɛde hwɛ wohwɛ. Ba adɛn nti adɛn nti nso na wode adwuma ahyɛ obi nsa ɛyɛ ɔman no adwuma na ɔyɛ ɔman no akoma ɛna ekura no Ade nti a mo a mode adwuma no maa no no, fine, ɛwɔ sɛ, ɛwɔ sɛ mohwɛ n'adwuma no a ɔreyɛ no, adwuma a mode hyɛɛ ne nsa no, sɛ ɔreyɛ no yie anaa ɔnyɛ no yie. Ade nti a monnya no mma no free role mma no nyɛ adwuma no. Sɛ wansɔsidi a, ɔman no nyinaa hu sɛ nipa nso ma si yɛde adwuma no ma no, wansɔsidi. Because yɛma no everything. Sikasɛm mu ne ndɛm no biribiara yɛde maa no. Ɔno ankasa na ɛna ɛyɛ ɛyɛ recruitment, ɔno na ɛfa ne players. Prof. But ɛnna mu no a wɔde adwuma no hyɛɛ ne nsa no, asɛ moakyekye ne nsa agu n'akyi ɛna mobɔ ne yam. Nti obesi da survive. Prof, ma menka asɛm kyerɛ wo. Otu Addo ɔte hɔ no, eh, ebetumi aba sɛ nnɛ, ne sika a ɔgye no koraa no, eh, sɛ yɛma no 2000 a, Yes. ebi a emu 500 na ɛyɛ dɛn, ɛba no hɔ. Wo ne me nyinaa teɛ, wonim ɔman a nneɛma a ɛyɛ dɛn, ɛrekɔ so. And Ghana football no, obinom de ayɛ wɔn business. Ɛdeɛn na esie? Wobɛkɔ wei si me prayer ni, mm. wei si me wei ni, wei si me wɔfaase ni, wei si me sei, wei si me sei. Wobɛkaa sɛ kɔtɔkɔ no wɔn yɛ recruitment. Mm -hmm. Kɔtɔkɔ ɛyɛ recruitment na ɛsɛ ɛma coach yɛ ɛkɔ ɛna players bebree ayɛ dɛn abɛgu park so. Obi a ɛkɔ training ɛkɔ ɛna ɛsɛ afei akɔ dan sɛ ɛkɔ yɛ recruitment. Ɛkɔ yɛ justify. Ɛkɔ yɛ justify. Ɛfiri he? Ɛfiri he? Because obiara de ne deɛ ɛyɛ dɛn ɛɛba. Okay. Ɛna wɔ adwuma no yɛde ama no before sɛ yɛde adwuma no bɛma no mhm. terms and conditions ɛyɛ dɛn ɛwɔ hɔ mhm. about even wo payment koraa a wɔyɛ dɛn. Ɔgyeɛ. Etu fi sɛ players wɔn bɛ yɛn ti ana bi bɛka sɛ yɛ bɔ bɔɔl no wia na sika no yɛayɛ dɛn. Yɛakyekyɛ, yɛayɛ di wei ama wei, yɛde wei ama wei, yɛde wei ama wei. Na na. But wonim local players na wɔn wɔ ha na wɔn bɔ no. You see obi Albert Amoah, he's performing, he's scoring goals. Wokɔfa ɛɛ ɛɛ Nike afiri ɛɛ ɛyi aba Atletico club Yes. Bilbao aba. Bilbao. Waba wabɔ almost bɛyɛ 4 years as a 3 years. Goals a wahyɛ wɔka koro enim four. Dabi dabi, aban sɛ wahyɛ two goals. Yes, two goals na wahyɛ. Sɛ one o, wɔhyɛ baako bi. Wahyɛ two goals. Yɛne sɛ ntaare kwan fa leke sɛ Kumasi deɛ ne yɛbɛpɔn. Wahyɛ wahyɛ two goals. Yeah, I think two goals. Wate aseɛ. Two goals. Abɛta mu ati kurom a baabi a ogyina mu even ɛda a wanhyɛ goal no koraa no ɔbɛyɛ assist. Yeah. And wanhyɛ goal koraa wohwɛ ne performance a ɔyɛ dɛ ɔde gyina field no so a it means sɛ ɔnya biribi a ɔbɛyɛ dɛ ɔbɛyɛ. Yeah, But yeah, yɛsɛ yɛmfa because yɛmfrɛ wo because panimu bi a ɔte hɔ no panimu bi a ɔte hɔ no ɔnyɛ ne player. Yes. Eti football no a yɛyɛ no Ghana ha no akɔyɛ who you know. Ɛne sɛ yɛde saa adeɛ wei kɔ so deɛ a masa yɛbɛtena ha hwɛ England anaa okay England wɔn wɔ team but wohu sɛ dabi wɔn wɔ problem. Okay. Nansɛ na ɛyɛ sɛ tournament wɔn kɔ a. Na wɔn aba anim kakra no koraa wɔn ntumi nye cup. And football is coming to ɛyi ɛyi Britain a wɔn kɔ yɛ a Italy foɔ bɛsɛ wɔn. It's coming home. Coming home. Ɛyɛ home ne abɔ wɔn no pɛw. Ɛti sei no, ɛsei no, ɛsi ɛsɛ yɛ football no, we are talking about yɛ Black Stars under 17. Deɛ nti a yɛka under 17 under 20 yɛ ne sɛ yɛ Black Stars no ɛbɛyɛ dɛ ɛbɛyɛ successful because yɛwɔ some players bi a yɛ invite wɔn a zeal ɛne confidence, ɔdɔ no a wɔsɛ wɔn de na didi ma ɔman ɔman no. Yɛbɔ yɛ national anthem kɔmpa a, ɛnwom na ɛyɛ wɔn dɛ, wɔn nte aseɛ. Enti sesei Mister Adjei, yɛnyɛ no dɛn? Aduru mmerɛ a ɛwɔ mu ahu. Aduru sɛ ɛn adeɛ baako a ama yɛ Bra Star no nso agu no ɛyɛ yɛ local wei no a yɛyɛ dɛ yɛbɔ no. Yɛ local Ghana Premier League no a yɛ yɛbɔ Premier no. League no. Wohu sɛ na Bugatti ka sɛ wohwɛ ɛɛɛ Essien, wohwɛ Muntari, wohwɛ those time 206 squad yɛde kɔɔ ɛyi na mmorɔfo dodoɔ sɛ na wɔn a na wɔn abɔ bɔɔl aburukyire dodoɔ sɛ na na yɛ dɛ ɛna na ɛwɔ mu. Okay. Wate aseɛ? Wɔn a na yɛde wɔn kɔɔ, most of the players no nyinaa na wɔn yɛ yɛ wɔn wɔn yɛ obi a wɔn atena asaase wei so ayɛ dɛ abɔ bɔɔl. Yeah, wɔn afiri a wɔn bɔ Wɔn firi a wɔn bɔ Europe. Yeah. Nti na yɛsɔ yɛ no yɛ asaase no na wɔn yɛ dɛn? Wɔn nim so. Ɔsɛkofoɔ wɔn nyinaa na wɔn yɛ dɛn? Wɔn yɛ obi a wɔn abɔ bɔɔl wɔ ayi sakasaka park akwawia so na wɔn yɛ dɛn? Ɛna ɛkɔm nso saa mmerɛ ɛkɔm nso ade binom. Yes, nti wanya akwanya. Nti akwanya a wanya no. O German deɛ ɔnfa nni agorɔ. Wate aseɛ. Nti yɛhwɛ. Ɛno ɛno no seesei wɔn a yɛ yɛ deɛ yɛyɛ no wɔ ha yi yɛ blast a yɛyɛ yi ɛno bi na yɛyɛ no anaa? Wɔn a yɛde wɔn ba nyinaa obi yɛ obi a wɔn aburokyire ei pass bɔɔl ne bra koraa ɔnyɛ dɛn. Onim ade koraa. Ɛnyɛ afei nso na obi bɛka pass the ball pa ɔho nea mekyerɛ because pass the ball no a wɔka no obi a wɔne ne bɔ no nso te. Yes. But sɛ yɛkɔnya local wei no na sɛ yɛ Fa bɔɔl no ma strengthen me. yɛ league, yes, wɔn wɔn te fa bɔɔl ma me. Ti na ni mmerɛ a wɔn so na bi a wɔde nneɛma gu nam n'ase na wɔn a wɔyɛ dɛ Okay. wɔkɔ no. Eti sɛ yɛ team no yɛ blaster no bɛyɛ yie a masa. Yɛnhwɛ yɛ local team no teams no yɛ dɛ ɛyie ɛne players no nso yie na yɛmo wɔn akwanya. Okay. Because But ɔmo game nso bi wɔ hɔ a. nkurɔfoɔ yi yɛ local players yi nso na yɛma bi mu akwanya ibi yɛ local players na nkasa ɔmo tournament ɔmo ntumi nqualify chan tournament. Ɛno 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 wɔ hɔ but wohu sɛ yɛ brande players a fine yɛbɔ Sɛmɛnyɔ yɛbɔ Kudus yɛbɔ ebinom. Sɛmɛnyɔ deɛ ɛyi ɛyi a deɛ sene no abɛta abɛta mu a sɛ ɔba Blasters a. Yɛ ɔba Blasters a. Ɔwɔ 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 bɛn bɔfo deɛ a ɔwɔ But ɔyɛ but good. adeɛ baako nso ne sɛ position sɛ ɔfiri ɔwɔ ɛhɔ no a ɔbɔ no yɛba ha a yɛma no kwan ama no bɔ saa position no anaa? Wabusa saa adeɛ no na wahwɛ saa adeɛ no. Ɔnim sɛ ɛyi ɔgye wo sɛ players deɛ professor deɛ ɔmu sɛ obi tumi ka sɛ wo maame mmɔ baabi a mebɔ ɔte aseɛ but wowɛ forward. Ɔka yɛka sɛ obi yɛ forward a nso yɛwɔ forward yɛwɔ striker. From Striker deɛ 9, yes. forward deɛ 7, 11 nyinaa yɛ forward. Yes, 8, 10 nyinaa. Ɛwɔ yɛ forward. Nti deɛ sɛ bi a yɛma ɔkwanya koraa ma wɔmmɔ baabi a wogyina a, ɛti wo nso bɛtumi agyina hɔ saa. Mbappe na ɔbɔ sɛn? Yes. He was a winger, but na ɔbɔ sɛn? Ogyina 9. Yes. Nti bɔɔl no deɛ sɛ woyɛ woyɛ forward nkoa baabi a sɛ ɔde bɔɔl yi firi nti woyɛ striker asɛ ɔde bɔɔl nsa akɔ nwan 7 hɔ ara na wasa abɛfa biom. But yɛ mo mo kya wo ntumi deliver. But adeɛ Adeɛ baako na ɔmo ntumi nyɛ. Adeɛ baako nso so many times. Ɛnyɛ So many chances. Adeɛ baako nso ne sɛ. Yɛ mo wei wɔ ha. Adeɛ baako no sɛ n sɛ hwɛ. Bɛn microphone ma mi. Adeɛ baako no sɛ ɛɛ wobɔ ɛɛ national team. Yeah. Ɛne wobɔ club side no ɛyɛ different. Deɛ nti ɛyɛ different ne sɛ. Ɛnɛ yi a yɛbɛ ɔkyena ɛɛ next week a yɛkɔbɔ bɔɔl yi. Ɛne yɛafrɛfrɛ. Yɛfrɛfrɛ. Obi koraa team bɛduru a day before the match. Okay. So tra even training na yi no koraa no ɛyɛ ɛna kae hu sɛ players na yɛfrɛ wɔn no obi wei bɔ France, wei bɔ Spain, wei bɔ Italy, wei bɔ wei and obiara wɔ ne na ɛyɛ ɔyɛ dɛn. But the same thing ɛna Morocco foɔ nso yɛ. Dabi ɛna ɛna aside dɛm no ɛne yɛn nkoa Ghana foɔ na yɛso yɛbɔ this kind of tournament. Yes. Obi yɛ bɔ bi. Obi yɛ bɔ bi. Why others ba fie a They they are delivering but Ghanaians we are not delivering, we are struggling, so why? Nti ɛno no deɛ ɛnyɛ saa na ɛteɛ o. Mister Jay. Ɛnti Sɛ wobɛ tie tie. Fine. Achebe Ne nyinaa Achebe tɔn bɔɔl a ɔbɔ otu. Yes. Ɔyi Nuno Mendes ɔkɔ Portugal a. Saa. Three round But look at teams na wɔn yɛ dɛn wɔn bɔ no. Yɛwɔ teams bi wɔ hɔ a you can compare obi a ɔbɔ Real Madrid. Salisu Player Salisu ɛyɛ centre back. Sɛ ɔbɔ Black Stars a, centre back na ano bɔ still wɔn nyɛ adeɛ. But the point is ebi baabi a yɛ coaches na wɔn no nso handle bi na meka sɛ even enough time ɛna teams bi wɔ hɔ a wotumi compare wɔn players to teams bi. Deɛ ti a meka saa ne sɛ, aside bi a combination a ɛyɛ dɛ ɛyɛ adwuma no, experience wise nso yɛ dɛ ɛwɔ hɔ. So it might be sɛ yɛ players na yɛfrɛ wɔn no, most of them or some of them, wɔn experience ne yɛ dɛ ɛwɔ from when you go to their clubs, because we have some players a wɔn tete bench, they are not playing ɛwɔ wɔn teams mu, but yɛtumi frɛ wɔn, wɔn yɛ dɛ ɛba abɛbɔ because of influence bi a efiri baabi yɛ dɛ ɛba. Ɛyɛ obi player eti nipa naa nka ɛbɛfɔ wɔn ama wɔn abɔ bɔɔl no a wɔn nim ɔbɛtumi hu sɛ ɛbɛboa yɛ no, they are not calling them. And you agree with me say it happens and it's going on. By ɛka experience deɛ a, yɛnhwɛ experience Antoasɛm ɛwɔ ne ɛyɛ Elisha Wusu, ɛyi this guy Inaki Williams experience wɔn anya. Even Black Stars no, hwɛ number of times a wɔn anya call up, hwɛ number of games wɔn bɔ wɔn club side. Nti experience bɛn na wɔwɔ paa bɔ biem? Ɛfi ma mu sa o. Then nti na ɛsɛ players na wɔn ba no, ɛyɛ aborɔ na wɔn bɛbɔ ɛyɛ ɔman na aborɔ. asesɛ. Most of them ɛna ne ɛna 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 na wɔbɔ some players bi, Sulley Muntari mu din no, ɔmo bɔ yɛ Black Stars, ɔmo bɔ game ɛwɔ Ghana ha no mo ti yɛ bɔ yɛ national team. Ɔmo sɛ ɔmo wɔ fans, ɔmo wɔ abusuafo wɔ ha, eti ɔbɔ bɔ na ɔkae saa nkurɔfoɔ yi nyinaa sɛ maame mo win game no. Ɔmo the only thing a saa nkurɔfoɔ no bɛnya sɛ ɔmo ani bɛgye wei mu. Ɔmo ba no, ɔba sɛ Ghana sɛ the only thing ɔmo hwɛ sɛ Ghana bɛtumi aqualify akɔ World Cup. Ɔkɔ World Cup no, sɛ Ghana bɛgye o, sɛ Ghana ngye o, sɛ Ghana bɛkɔ anim o, nkɔ anim o, ne deɛ sɛ wɔnyɛ World Cup akɔ bi asa. Ɔdɔ no a wɔsɛ nkɔɔri gyina mu bɔ ɛde ma ɔman no. Yɛnhwɛ Ivory Coast, ɔmo ayi ɔmo kɔ gye yei 2022 Africa no. African. Yɛntwe confidence paa Africa for from goalkeeping department to attack ma biaa yɛntwe ɔmo bench. Eti Mr J, it's a time a wɔsɛ yɛ squad na yɛfrɛ wɔn no sɛ ohun sɛ ɔbɛbɔ Black Stars deɛ a, ɛwɔ sɛ wode biribiara to wɔn akyi sɛ ɛnɛ this ɛnɛ mɛbɔ deɛ ma me national team. N sɛ wobɛka yɛ meka sɛ na meka biribi wɔ ha sɛ ɛnwom yɛ yɛ nwom Ghanafoɔ yɛ nwom baako yɛnya la yɛ asase mi ɛyɛ aboɔ denden yɛ dɛ ɛma yɛ ɛduru wo ne me so sɛsi yɛ dɛ yɛyi yɛyi bi atoa so. Players no wɔn ba no saa ɛnwom wei wɔn nim to. Yes, ɛno nti na meka no. Wɔn nte aseɛ. Wɔn ɛnwom no korɔ wɔn nte aseɛ, wɔn nim wɔn nim to. ɛna wɔn ayɛ ɛkɔ. dɛ eti it tells you sɛ sɛ yɛ a na yɛbɛyɛ dɛ yɛbɛkɔ no sɛ yɛn mpanimfoɔ no ansesa wɔn adwene na wɔn a wɔn sɛ aduru saa mmerɛ yi, aduru mmerɛ a sɛ yɛ local team no teams no yɛyɛ no yie na yɛma wɔn te aseɛ na wɔn hu sɛ Ghana no ɛyɛ yɛ dea. Ɛnyɛ afei ne yɛkɔ wɔ aburokyire na wɔn ti Ghana se ɛna wɔn yɛkɔ fo ayɛ dɛ aba. But adeɛ baako nso ne sɛ yɛbrɛ ɔdɔ ɛho saa. Adeɛ baako nso ne sɛ adeɛ baako a ɛha yɛn nso ne sɛ, hwɛ, players no wɔn ba na obi pira a, saa de wei wɔ wɔn tirim, obi pira a mabraba ayɛ dɛ asi apem. Nti wobɛka a, ɛhu sɛ players no bi wɔ hɔ a no ba wɔn team koraa ka sɛ wɔn mma wɔn nyɛ dɛ wɔn mma because Ɔso yɛ because player, fa saa de because sɛ osi ofin sɛ ofin sɛ team no a wɔbɔ no fi sɛ ɔno watɔ no aboɔden sɛ wɔmɛyɛ adwuma nyɛ dɛ ɛma no ɛna opira a yɛntia na players yi bi ba na wɔn ayi ɛ ɛ doctors ne wɔn ayi dɛ edu wɔn akyi because odi n'akyi sɛ wɔn bɛhwɛ in case biribiara si a. Ɔsɛ the direction na ɔka no deɛ, the players, they are aware sɛ such kind of things ebetumi happen to a player no. Ɛnu ti ɛno nso ka ho na wɔn ba a wɔn nyere wɔn nyere wɔn yɛ Nkwa nyɛ dɛ players na ɛma ɔba a bɛbɛ pira. Okɔ Europe a, ɔmo nso pira. N'ano ya Haaland mu kɔ mu kɔ pira. Saa na ɛteɛ wɔ baabi ɛna a. bɔ ɛna asi gya bɔ. Nti ɛyɛ adeɛ wɔ na bɔ ɔkura woyɛ pira na sɛ wonku ho a, ɛno kɔ na wopira. Yes, woyɛ wɔn akɔdwira. Ɔbɛbu nam n si. sɛ mmorɔfo hwɛ ɛdeɛ baako yɛ sɛ yɛyɛ dif yɛ glass yɛyɛ different from mmorɔfo no a ɛna ɛsi ehu sɛ broni no. Buroni no a wakɔ ne kurom a ɔkɔbɔ bɔ ama no, sɛ biribi si a, ne kurom ni no yɛ serious ayi sɛ ɔbɛyɛ dɛn, ɔbɛ take care of. But yɛ yɛn mpanimfoɔ wei sɛ wobɛpira nnɛ, ɛno ano no yɛgya wo because ebi ahape bebree, yɛ wopira nnɛ wɔn bɛ wɔn bɛyi wɔ wɔn bɛgya wo. Te sɛ nneɛma asesa. Initially na ɛnte saa. Sɛ wopira a, sɛ otim bɛtam wo kɔ. But sɛ deɛ, wɔn agye atom sɛ Sɛ bi a team no a wɔbɔ no sɛ bi a wɔn ntumi nhwɛ wo a yɛn ara ɛte sɛ Yɛbɛhwɛ. baabi a wobɛkɔ biara no. Ɛhwɛ papa bɛn na yɛbɛhwɛ? Oh dabi ɛte sɛ nkane na na woyɛ a na ɛyi w'ani ama wo. Ɛhwɛ papa bɛn na yɛhwɛ wɔ Ghana Sɛ ha? bi a yɛyɛ doctors no sɛ yɛmfa no sɛ player firi Arsenal sɛ Arsenal player no nti ma memfa Tottenham yɛmfa sɛ Kudus abrane bi a bɛnya knock bi a Na Tottenham foɔ gyidi sɛ yɛ doctors no ntumi nhwɛ no a. Wɔn bɛtumi afa wɔn ade akɔ. Wɔn bɛfa wɔn ade akɔ. Ɛɛ. Yes. But ne sɛ Ghana foɔ sɛ wɔn ntumi nhwɛ o. Yes. Yɛka sɛ ntumi nhwɛ no. Nti nti hwɛ na wɔn bɛhwɛ wo no. Hwɛ na ɛbɛhwɛ wo no masa. O dabi dabi ɛno deɛ. Yɛwɔ yɛwɔ yɛyi yɛn ani ma o. Saa Yɛka sɛ yɛnhwɛ wo. Ɛhɛn. Mo na mo se pɛ treatment yɛ di ma mo prayer no. Wɔnhwɛ ɛbɛkyɛ. Nti wobɛfa mo ade de no akɔ. Ɛne team kura tumi ba sɛ yɛfa team doctor wɔ hɔ yɛ players Yes. na nti bɛfɛ yɛ Prof. But. Prof. Ɛhwɛ. Wahu ɛhwɛ ɛne ɛhwɛ. Ɛkyɛ sɛ yɛn ka sɛ yɛtumi o nti nti ade bi wɔ a ade no ayɛ me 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 deɛ mpɛ sɛ meka no sɛ ɔman no a yɛwɔ mu no nyinaa no ɛyɛ yɛn nyinaa man yɛ but yɛn mpanimfoɔ na yɛde ɔman no ayɛ dɛ ahyɛ wɔn nsa ɛna nneɛma bebree wɔ hɔ a wɔyɛ dɛ because yɛn yɛ teɛ yɛwɔ nyansa ne adwene wɔ yɛ tirim o but sɛ yɛama opportunity a wadwene no a ɔwɔ no nyɛ dɛ Nti sɛ nti wo- sɛ deɛ mpɛ sɛ mekyerɛ ne sɛ Wo point no ne sɛn? Ɛɛ Ghana mpani Ghana mpanifoɔ no okay ɛma wɔn nyɛ serious okay ɛwɔ yɛ local league no league no okay sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛnya players bebree a wɔn yɛ committed okay a wɔn bɛtumi ayɛ dɛ abɔ ama yɛ blaster no ayɛ dɛ ayɛ adwuma yie dan sɛ yɛbɛkɔ akɔfefa Wɔn a wɔn nte yɛ football no ase wɔ Ghana ha no, Wɔn nte yɛ system wɔn nte yɛ no ase. yes. Even yɛ pitch koraa yɛbɔ bɔɔl so no, wɔn nte aseɛ. Mm. Kɔ ɔde ne baa no ɔde twɛ ne nan. Obehu yɛ pitch ohun bi da. Yes. Na di edi nie. Because na nsɛ wɔn yɛ yɛ pitch a yɛbɔ so bɔɔl yi a, ebi ne sɛ kɔtɔkɔ bɔ bɔɔl a ɛsɛ gye sɛ the whole Ghana. Ɔsɛ Accra. Accra one team uh, one pitch Ɛno ɛno kwan ne papa mu a. Nti Yɛn mpaninfoɔ no nhwɛ na wɔn nyɛ dɛn, wɔn ntoto nneɛma yie. Ebi deɛ ɛte a yɛbɔ Morocco foɔ yi ɛdi yi. Morocco wɔn nso ɛka yɛn ho wɔ Africa ha o. But wɔn amake system sɛ ɛnɛ na wɔn yɛ wɔn yɛ ɛyi sɛ wɔn mpɛ football wɔn pɛ hospital ne wei ne wei because naa no bi a adeɛ a wɔpɛ no wɔn sɛ phone yi na mepɛ. Next time wo nyɛ dɛn wo mɛpɛ phone no bio Yes. wo bɛkɔ different level Yeah. cause wɔn ahu sɛ football now no Biribi asi. ɛkɔ yie kama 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 nti Alright. yɛn kɔ different ɛyi dan sɛ yɛbɛtena faako saa ne yɛ yɛfa player te sɛ mi di nkankan yɛfa player wei ne yɛato n'akone ne yɛafa wei because yɛnim sɛ ɛyɛ dɛn yɛ yɛbɛnya obi afrɛ no ama no ayɛ dɛn Mm. aba nti yɛma yɛn ani nku wɔn a ɛyɛ dɛn yɛwɔ wɔn hɔ ne yɛde wɔn kɔ because ɛ yɛse mpanimfoɔ to ɛɛsa no na Na ɛkɔ ɛkɔ nkwadaa nkwadaa deɛ deɛ mu mu. ɛyɛ dɛn a Plasterfoɔ a wɔfrɛfrɛ wɔn Kudus ne hwanhwam no, wɔbɛfiri hɔ, but ɛhefoɔ na yɛde wɔn yɛ dɛ ɛbɛ replace saa wɔn a wɔyɛ dɛ ɛbɛfiri hɔ no. Alright, wɔ eti deɛ ɛte deɛ ɛbɛsisi a. Alright, right, eti Blasters nkɔmɔ ɛna edi yɛ no, eti yɛba bɛ wura mu yie paa na sɛsia ne yɛwura obiara de ne deɛ ba ɛnyɛ asɛ ketewa koraa yɛgu so a yɛdi nkɔmɔ on ɛyɛ Super Power Sports Weekends Edition. Ɛna yɛatra ase yɛde ho nsɛm no nso ɛde ɛba. Yes, ɛɛ Buga. Professor One. Wɔ. Eti yɛwie Blasters. Yeah, yeah, Si yeah. Blasters no deɛ. Yeah, ɛɛ ayɛ bibi ɛwɔ hɔ. Sure. Yɛhwɛ sɛ yɛbɛtumi aqualify. Yeah, ɛne yɛbɔ nyame mpaeɛ. Yɛde akɔ 2026 World Cup because ɛɛ AFCON yɛntumi anqualify. Yɛntumi anqualify. Aka bɛɛ 2 months. Na yɛbɔ. Yɛbɛbɔ yɛntumi anqualify. Eti. Yɛn qualify deɛ yɛhwɛ sɛ World Cup no. Yɛbɛtumi akɔ. Yɛbɛtumi akɔ. Ɛno deɛ hia. Wow. Yeah, professor, mepɛ sɛ ɛhwɛ adeɛ bi kakra wɔ ha. Okay. It seems sɛ yɛn clubs no, yɛ Africa kɔ mu no, nyame nokorɛ nie. Animguaseɛ yɛ adɔɔso, which is very bad. Ɛtarnish the image of Ghana. Serious. Wow. Na mepɛ sɛ mehwɛ adeɛ bi kakra, mehwɛ ni sɛ sɛnea na Ghana yɛn clubs no si perform wɔ Africa. Ɛwɔ Africa. Ne nnɛ, Professor, wote akyi na werɛ aho. Na ɛnyɛ nansa yi ara na Dreams FC ɛne. Yeah. Yeah, ɔmo kɔ deliver kama paa. Semi finals. So wei deɛ kura deɛ ayɛ hu, wei deɛ baako di kan te ato n'ano yɛ a. Animguaseɛ pɔtɔɔ. Seven goals. Na ɛkyerɛ wo sɛ yɛ league nankasa, professor, ahoɔden na ɛwɔ mu no aba fam. Na no na ɔmampanin, ɛberɛ a Bibiani Gold Stars ɛkɔ ɔmampanin no mu, ɔse sɛ league no yɛ deɛ a, ɛbɛ reflect on yɛn Black Stars. But ɛyɛ nokwasɛm, sɛ league no yɛ paa deɛ a, professor, ɔwɔ sɛ ɛkɔ Africa yɛtumi yɛ dɛn? Yɛtumi deliver. Team ne obi a wagye wo league wɔ ha, team a wɔde sika no wɔ Algeria, ɔkɔhyɛ no 7-0. Ti professor, sɛ nka second team na ɔgye league wɔ ha, anaasɛ deɛ ɔtɔ so second wɔ ha ɛna kɔhyia no nso ɛ, ɛna bɛ 83 no so bɛyɛ hye. Oh yes, ka goals no fuo buta. Ɛbɛyɛ 14. Nsi eti deɛ ɔgye league mpo a, Ghana nyinaa 18 clubs no, deɛ ɔdi anim a ɔde yɛ kɔtwa po no, deɛ ɔyɛ champions no. Champion no, ɛpo no akɔmene no. Hey! Ne nyɛ ka akyi deɛ ɛbɛyɛ dɛn ɛtwa po yi. Yɛafo yaka bɛyɛ hye. Eti ekyirɛ sɛ football na perform na, professor, de hu ne sɛ yɛtumi maintain yɛ players, that's the problem. Na no mete sɛ ɛsɛ ɔmo de some quota bi aba sɛ a club biara no, ɔsɛ player bi atumi 1,500, 15 million monthly, wɔn minimum. Minimum. Nti wɔn ntua koraa deɛ, ɛɛ 1,500. Division one, 700. Na sɛ player wanyi sika kɛseɛ koraa, deɛ wɔgye ketewa koraa ɛwɔ Ghana Premier League nso bi 1,500. 1,500. Professor, sɛ kɔba no saa deɛ, adeɛ ɔnsi aka wɔ kurom ha, ɛbɛboa me yɛtumi maintain players no bi. And second, wogye league no a, sɛ 2 billion, 2 million old Ghana cedi, a new Ghana currency, ɛda sɛ nti ne ba ɔsan so wura mu a, 1 billion, professor. Na de sɛ ebɛtumi akɔ anim pa wɔ Africa a, ade sɛ players no yɛtumi ma ɔmu tena ha, ɛtua mu ka yie, ne saa yɛbɛbo yɛ de biara. Buga na ɛyi 1,500, 1,500, yes, ɛyi $100 o. O like o man average like it's almost hundred and even five cedis, hundred and ba sɛ five dollars. Ɔka no minimum. Eti ebi mbɛgyia abo saa. Professor, wonim half loan is what better than what none. Because ne bi mo gye 400, 500. Ebi kura deɛ no gyegye ntua. Professor, mi sɛ wobɛ sɛ wokɔ details a, mi sɛ there are certain clubs na ebi mu di kwadu na ɛkɔ training. Eti bugu ma mi nsa ɔde question, ɔmo de da quota ne baayɛ no, ɔmo de hyɛ mu sɛ ɛwɔ sɛ every each and every month biara ɛwɔ sɛ team biara tumi twɛ players ka, ɔmo de hyɛ mu ana? Yes, thousand, division one, 700. Mɛ se deɛ wo kan ma te ase o. Mɛ se ɔmo de hyɛ mu sɛ yɛde this quota aba sɛ the one yi sika koraa no, it should be 1,500 team no. The one yi sika koraa no, ebi mɛkyi bi a 10,000, 7,000, 8,000, na ɔmo san so de hyɛ mu sɛ teams mo nso mo make sure sɛ every month bia wɔn bɛ twɛ mu players ka, ɔmo de hyɛ mu saa. Ɛho na menhu yɛbɛda te sɛ ɛno nso bɛka ho abera bi a menya awɔ. Because ɛho hia. Ɛno nso deɛ ɛbɛbɛ necessary. Because wɔn ti ka sɛ player, okay, ma gye atum sɛ player mi twɛ ne ka 1,500 na bosom ne bɛ so mo anfa sika na ama player no, eti sika no da hɔ a na ne nsa nkan a ɛyɛ sika. Wei paper work. Yes, paper work. Yeah, because sɛ wei ɛte sɛ no yɛ very necessary because Ghana ni deɛ mi ka sɛ sika no koraa ɛba yɛ a ka sɛ that appearance fee 1 million no na bebree kura tu sɛ saa ne teɛ na saa 1,500 no koraa maa ne bi sɛ wɔ saa ne teɛ yɛ a, ɔsɛ players nkora no yɛtumi kyɛn because wei na sika no aba mu na amanfoɔ kɔtɔ cars, ebi kɔ yɛ ayɛfo akɛseɛ. Wote aseɛ, ɛsɛ ɔka Ghana ni deɛ yɛma no sika nso ɔfa nya na sɛ yɛamfa mbra nto ho a, ɔbɛ squander no nyinaa. Ɛti sika wei deɛ kɛwo sɛ sɛnea ɛka yi anka ɛyɛ fɛ, but sɛnea wokɛ sɛ ɛbɛtua sɛ Ghana ni player deɛ ka wo qualify for the Ghana Premier League a, woyɛ professional player, 1,500 nyɛ bad, ɔte aseɛ, for monthly. But sɛ in case sɛ sɛ yɛbɛtua so na ayɛ asɛm no ko me so hwɛ teams no bi a, teams nketewa no ebi mu deɛ nyɛ koraa, ɛkɔm nkwana no na chips a PFA ɔno na yɛ customer players na wɔka sɛ ebi yɛ 400 Ghana, 200 cedi mmienu. Ɛnsa mma o. Ɛnsa nso mma. Ti professor, ɛ league na yɛ bisa afei ni ahyɛ aseɛ buebua, ɛyɛ den a yɛbɛnya deɛ ɔbɛgye na ɔbɛdi second, deɛ ɔbɛdi first na ɔbɛkɔ hin. Ɔbɛkɔ Africa meboa. Yeah. Second, deɛ ɔbɛgye FA Cup sɛ bɛkɔ ahe? Ɔbɛkɔ Africa. Ɔbɛkɔ Africa. Yɛbisa sɛ, saa teams no akɔfa for the African, Professor, players no a wɔn wɔ no, ɛbɛtumi ama yɛn ho atɔ wɔn kɔ Africa, yam hyehye yɛn. Go South fo qualify yɛ na bɛyɛ 11 players. Yes. Ɛsɛ na wɔn awie. New players na wɔn de wɔn baeɛ. Na mbɛtena ase papa, Africa na wɔn kɔ ne deɛ, ɛho nom nyɛ adwuma ketewa o. Dabi. Wɔn prepare wɔn players a yɛtumi maintain wɔn kyɛ a, wɔbɛbrɛ. Tumi players na wɔn hyia no wɔn Jessica Bilia, Professor, bebree naa kɔ Europe aba, wɔn asa bɛ bɛwɛ nkyɛ ɛyɛ nkyɛ wɔn career. Yeah. Ne gya n'asan so aso. Asan so aso. Tumi bɔɔl wɔn bɔ atum sɛ wei deɛ tiki taka paa. Ano ɔden. Nanu kɔtɔkɔdeɛ yi kɔ a nye nanu na ma sɛ wɔn ahwɛ wɔn game. Nanu game wɔn kɔ bɔ ɛkɔ masa ɛlusu wɔn asa brutal. Wɔn asa papa. Nti kɔtɔkɔ sɛ ohun deɛ esi yɛ. Yes. Ɛbrɛ paa. Ti sɛ kɔtɔkɔ ne wakɔ Morocco yi, ɛyɛ nhyehyɛ ɛba. Ti professor, yɛn yɛn kasa yɛn wɔ si wɔ standard bi sɛ yɛ players ne ɛwɔ ne deɛ. Anhwɛ a yɛkɔ Africa a yɛbɛbrɛ so professor yɛn nyinaa yɛ pere yi, ɛnfa ne yɛ pere akɔ. Eti professor de bia season kɔ na ɛwɛ yɛ a, afei kɔ na sɛ kɔtɔkɔfoɔ asɛ bebree kwan ɛda nkɔ. Yeah. Ɛne ha, o deɛ hwɛ Hearts team o deɛ nkɔ na hwɛ. Sɛ Hearts gye league a kana players ɛwɔ hɔ yi. Afei George Park mu, afei na ɔmo aba. Yeah. Experience no wɔ he? Adamu mu, Elidu Seidu mu. Elidu Seidu mu. Elidu Mohammed. Wusa players wɔ Alɛ ne sɛ- Abdulkarim mu. Ɔmo a ɔmo experience kakra yɛ Benjamin Asare. Benjamin Asare. Asibe. Ɛɛ. Ɛna Hamza Isa. Hamza Isa. Ɛɛ. Ɛna alɛ sɛ Mawuli Wayo nso abɔ akyɛ. Bɔn sɛ ɔbɔ Azku ɔbɔ Bebeni Gold Stars. Ɛɛ. Ɛna ɔkɔbɔ Hearts. Yeah. Ɔmo na asɔ ɔmo akyɛ kakra. Kakra na ɔmo akyɛ. Ɛna koraa na ɛyɛ ebi bi mu yɛ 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 bi bi mu a yɛ. ɔmo nkɔ Africa. Saa na titi Professor Africa ne deɛ me se sɛ wonkɔ bi da Professor ɛnyɛ adwuma ketewa. 81 sɛ bi a wode example abɛta mu adeka no korɛ sɛ yɛka sɛ ɔtena na sɛ performance wei na ɔwɔ da n'adi a Yes. sɛ yɛka sɛ Samba ɛyɛ Yeah. tí wàá ti aseɛ Yeah. aboɔ mo tena bi a Kamara mo tena for years a wobɛgya wo mu a Yeah. wode mfii mmienu mfii mmiɛnsa no yɛka sɛ yɛkɔ Africa deɛ na ɛbɛsi. Peter Midu Akwamu. Peter Midu Akwamu Ɔba ti sɛ aseɛ. ɔba ne three season ni. Three season ni. Yes. Na na wɔkɔ kɔ a na coach ne sɛ ɔna ɔbɛhia ne pa na coach ne drop ne sɛ neɛ foforɔ nkɔbɔ because yɛsi yɛabɔ ho pɔ. Tutum sɛ saa players ɔmo ne mu mu akyɛ no ebere bi o deɛ ibi Champions League kura ɛka ho asɛm professor o deɛ ɛma list wɔ abukyire kura no team ɔbɛn Champions League biara no ɛyɛ a na ɛnyɛ wɔn silver platter ne easy. Yes. Sɛ o ma paa ma wɔnim kakra bɛ PSG. Yes. O ma bere o. Hwɛ Chelsea baa tu sɛ yɛ gyina nkɔfoɔ ebu yɛn. Yes. Obi ne nam saa. Hwɛ hwɛ City. Yes. Ɛnyɛ easy. Waba ne abono na ɔsan akɔ no aba maintenance players na ɔsɛ baabi de mi maintain ɔmo ade bi kura fa abɛka ho ɔmo ɔmo de ba so a ɔmo yɛ matured. Ɛna buga ɛbɛkyɛ wɔn sɛ PSG, Chelsea, Man City, ɔmo kɔyɛ kɔdu semi final, na ɔmo akɔdu final na ɔmo afiri mi bɔ a, ɛna ne town ɔmo bɛgyegye yɛ. Ɛna wɔhwɛ Ghana yɛ teams yi di a, group stage kɔmpɔ ɔmo ntumi ngye, ɛna wɔn hwɛ asɛ bɛɛ 300 years ansa yɛtumi agye o because yɛ mɛn ho koraa. Oh ne nim deɛ deɛ ma players no teams no bi ti kɔ gye ne sɛ ɔmo players no one ɛyɛ ana ɔmo yɛ adeɛ paa no wɔ hɔ ɔmo san de ɔmo yɛ adeɛ paa saa bɛka ho. There's a consistency. Consistency wɔ tie ne ɛwɔ bi a squad yɛ good. Okay. Ne yɛ san so de bi abɛka ho nyɛ sɛ bi yɛ ne ɛwɔ ha no yɛ tutum foforɔ asa aba ba ne saa cohesion na sɛ obi yɛ na obi a strength tí wọ́n tó question ama nipa no koraa na o nsoro bɛsɛ afei na ade na ba o ansa o question na na o nsoro because. Wọ́n bisa question kɔ yɛm O sɛ nsoro nkɔ ahana nipa ɔbɛ ansa no o nsoro hyehyɛ no. Because kò question bɛ o bisa mi. Saa O sɛ question bi bisa ko obi tuma ansa. Ansa o ti bi because ɔno ne yɛ adwuma da ɔbɛ expose no ɛ ɛkɔ nframu ma obi ate Asɛm asi. akɔ ɛkɔ asɛ ɔnyɛ adeɛ eti bɔɔl na yɛka ho asɛm si ano sɛ mo mɔ ho nkyɛn yɛ a professor ɛbɛyɛ coach bi abɛdi wadansi akyerɛ sɛ bɔɔl yɛ ɛne na nko a na ɔtumi nya results nsi Leicester City fɔ bɛgye ɛyɛ EPL no ho akyɛ ɔmo hɔ Agyegbo. ɔmo wie yɛ na ɔmo qualify Champions League de tɔn players no N'Golo Kante Riyad Mahrez kɔ ɔmo yi players o de wa example kɔ ɛdi no yɛn yi bi fifi firi mu no Agyegbo. Leicester mbakyɛ mu. Ɛna ɔmo tɔn saa players no. Ɔmo ansi bɛ ɔmo gye to bi a to players. Dabi kɔfa tɔm to bi 2 million 1 million mu ɔfɔ ɔmo fɛ bi kura free free from France ɛna bɛ one season wonder Claudio Ranieri the Tinkerman. Ɛno ara no. Ɔtɔ Leicester afa ho. Ɔsɛ ɔmo kɔ championship. Ɔmo kɔ ɔmo awe championship. Saa na tiɛ eti ɛyɛ example de ma yɛn sɛ yɛ Ghana clubs no sɛ ɔkɔtɔ ɔkɔ Africa sɛnea ama typical example Leicester yi sɛ wotutu mu a professor ɛyɛ den wontumi survive. Saa na adeɛ ne teɛ. Eti kuruma ne deɛ na mi ka sɛ bɔɔl na yɛ ka ho asɛm si am sɛ deɛ ɔpa kɔtɔkɔdeɛ yi kɛnyɛ bad kɔtɔkɔ akɔ Morocco kɛnyɛ bad, but yɛ bisa sɛ players na wɔ sisi a no professor ebi hyehyɛ nko ara. Because one, afei na ayɛ kakra, ɔsɛ afei na bi asan 3 years, 2 years, 4 years, ne sɛ di mfie kakra, wate aseɛ. But deɛ ni ɛho ni sɛ sɛ onya qualify nko ara deɛ, sɛ ɔtumi kɔgye afɔ ɔtumi gye bi ma yɛ. Ɛti wo susu sɛ amount sɛn ɛna yɛ players wɔn gye a wɔn bɛtumi ayɛ okay na wɔn stay more years ɛwɔ yɛ Premier League yi mu? Yeah, Losky, deɛ bia Losky, because quota no na yɛde ato hɔ. Yeah, quota no yɛ 1,500. 1,500. Nti wohwɛ sika sɛn na yɛn players, Samba mo, Peter Amidu Akwa mo, yɛ key key players wɔn yɛ Ghana Premier League yi, wohwɛ media ma mo kura squad so, ɔte aseɛ, ɔkɔ baabi ne Gold Stars a, wɔn nso at least wɔn squad a wɔn tɔn mo no, wɔn asan so yɛ new players a bi hyɛ mu a ɛnyɛ bad, ɛyɛ Ghana Premier League standard. Nations FC, like sika sɛn yɛn mfa ntua saa players wei kaa ebetumi motivate wɔn mu, wɔn atumi stay consistency ɛwɔ Ghana Premier League game? Professor, nipa deɛ, yɛn nyinaa yɛnyɛ adwuma pɛ. Ebi bɛ gye agya bi baami de mu sa at least ka 5,000 bi, okay, 5,000 least, the minimum. 5,000 wɔ. Yeah, minimum. Yɛbɔ Ghana Premier League ni wia mm. season sɛ yɛbɔ wia, yɛbɛnya team bi a ofiri ɛyɛ Congo, yɛ ofiri ɛyɛ Tanzania, ofiri Chad, Kofi FC wɔ Ethiopia, ɔbɛba sɛ convert sika no a ɛbɛ Ghana cedis mu a, ɔnam almost 500 million, 40, 50,000 a month. Nti boga bɛsɛ dɛ wɔnkɔ. Professor, deɛ ɛteɛ ni sɛ bɔɔl no a yɛka ho asɛm no, sɛ wokɔ Kɔtɔkɔ team no mu a anaasɛ Hearts team no mu a, obiaa nye pɛ, wate aseɛ? Obiaa nye pɛ. Na wotɔ yɛbɛtumi atwa obi ka 50,000 Ghana cedis a month wɔ kurom a? 500 million. 500 million. Oh, there are certain clubs a, it depends the player performance. Sɛ player bi ka, team bi ka sɛ obetua a, obetumi atua. Ɛsɛ obi tia o. Oh, obetumi. Prof, Mr. J. Baabi a me nua no firi ba no, ma menyina hɔ na menhwɛ, yɛnhwɛ nneɛma kakra. Football a yɛyɛ no kurom ha no, da biara mɛkɔ so aka sɛ yɛn mpanimfoɔ no, ɛnyɛ adeɛ a wɔyɛ dɛ wɔboa yɛn. By question na mebisa. Meba, meba, meba. Question bisa Buga no, mebɛ sɛ mehu amount sɛ okay, fine, Ghana yɛn system no nie, woba ha no ma nneɛma wɔ fam kakra, nti sɛ player ɛyɛ this amount a, ɛbɛtumi no stay long ɛwɔ Ghana Premier. Deɛ nti a players no kɔ yɛ sika, ɛna meyɛ example sɛ yɛbɔ league no wie na ebi a sɛ team Coffee FC ɛma bɛfa Ghana player na yɛ convert sika na wɔde ba no, a monthly payment no, yɛ convert ba yɛ cedis nim, na sɛ month obetumi agye ebi a 30,000 kwampa a, yɛyɛ Ghana Premier League no, yɛbɛtumi atwa sɛ sika de ma such a person wɔn stay ɛwɔ league no mu ana? Ɛno na mi question no. Ɛno nyinaa no ɛyɛ nhyehyɛeɛ ɛne ntotoeɛ. Deɛ nti a meka saa ne sɛ, hwɛ na mehwɛ minimum of 1,500. 1,500 no. 12 months no ɛyɛ 18,000 Ghana cedis. 18,000. Ghana cedis. Which is 180 million old currency. Yes, old currency. And wode wode sika wei ma player, what are you expecting from me? And adeɛ baako ne sɛ, hwɛ, football no, and the last time na mɛ But ɛno nso no, ɛno nso saa amount no, yɛde bi ma player a ɔntaa nya bi mu a ɔnya adeɛ ɛwɔ ɛwɔ yɛ teams no, player a ɔyɛ starter, yɛ ma no 1,500. Yes, and deɛ sɛ deɛ kyɛnsee bi ayɛ dɛ ɛwɔ Ɛwɔ ne mu ne ti. asoɔ so, ate ase? Yes. Kyɛnsee bi a wɔ ne mu aso, but deɛ mpɛ sɛ meka akɔsi ara ne sɛ sika a yɛtua ma yɛ players wɔ ha no ɛnsɔ ani. And wonim players na player a ogyina park so a wɔbɔ no, ebi wɔn abusuafoɔ nyinaa depend on. Na ɔbɔ Kɔtɔkɔbɔ Eti Hearts. Adeɛ baako nso ne sɛ School the fees a moment ɔbɛtua a no. ɔfa biara bɛfiri baabi aba no, Ɛwɔ so ɔkɔ. ɔbɛ consult n'abusuafoɔ. Nti wɔn bɛyɛ no. Yes, wo team na wɔwɔ mu no, wɔn de pressure yɛ dɛ ɛba Esi so. bɛgu so sɛ ma nipa no nyɛ dɛ ɛnkɔ. Sɛ sika no efiri hɔ ne ba. Ɛbɛkɔ kɔtɔ. Because ɛna meka nso ɔka me sɛ ɛyi 50,005 no ɛyɛ almost $105, $105. Masa obi gye hwan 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 hwan, nti woyɛ deɛn a yɛ league no sɛ mpanimfoɔ anto wɔn bo ase antena ase ampɛ sika anyɛ dɛn anhyɛ mu a, da bia players no bɛyɛ dɛn ɛbɛkɔ. Nti yɛ league no deɛ, sɛdeɛ ɛbɛsi akɔ no, saa na ɛbɛkɔ no. But this Because year, yo, Buga. wokɔ South Africa, wokɔ Morocco, wokɔ wei, wokɔ wei, hwɛ ayi Muhammed Abu Trika, ɔtena Moro ayi Egypt, Egypt. Ɛbɔ bɔɔl wɔ ne nkwa nna nyinaa because na Barca mu nyinaa yɛ dɛn ɛpɛ no. Ba wankɔ. Wankɔ. Ɛyɛ deɛ nti na wankɔ. Because na sika ayɛ dɛn? Ɛwɔ hɔ. Deɛ ɔpɛ no, deɛ ɔpɛ Ne nsa ka. ne nsa ka. Hwɛ, aburokyire aburokyire ni a yɛkɔ yi nyinaa no, ne nyinaa deɛ na yɛkɔpɛ no wɔ hɔ? Yɛkɔpɛ sika. Ɛyɛ sika. Nti sɛ obi te ɛbɔ league na sɛ wotua ne ka yie na ɔsɔre na even ɔkɔtɔ ne bɔɔdeɛ ne ne bankye na ne nneɛma boɔ fam na ne sika no ɔbɛtumi ahwɛ ne ho a, ɛdeɛn nti na ɔbɛha ne ho sɛ ɔbɛkɔ akɔ saa ayi ayi ɛɛ Togo ne Burkina ne ho ahoa Bɛyɛ ɔgye saa sika yi a yɛka ho asɛm yi ho. Mewɔ gyedie sɛ purposely deɛ nti a wɔde baeɛ ne sɛ wɔn yɛ sɛdeɛ bi a teams nketewa bɛtumi a survive. Yes. That's how I see it. Okay. Ɛnyɛ mpanimfoɔ no ntia. Adeɛ a sɛ sɛ hwɛ teams teams manager wɔn a wɔn ɛpɛ so wɔn ɛyi ɛba team yɛ da ɔse. ɛba No nti player bɛyɛ 1,500. Yes, Kɔtɔkɔ. Ɛna me se wɔn de ba due to nkwa teams sɛ Young Apostles mu Basake mo te aseɛ. Adeɛ baako ne sɛ- Kɔtɔkɔ ne ase ntua player 1,500. Dabi dabi dabi. Adeɛ baako nso ne sɛ wopɛ sɛ woyɛ team a sɛ sɛ yɛ GFA ɛne Ministry of Youth and Sports no wɔn hwɛ w'ahoɔden, wo capacity a wobɛtumi de ayɛ dɛn ayɛ team. Ɛno deɛ, ɛno deɛ, Ansa na ɛnyɛ- ɛnyɛ- wɔn establish sɛ Ɛno ɛnyɛ- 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 adeɛ a yɛka a yɛnyɛ no ɛno na de nsunsuansoɔ bi ayɛ dɛn Ɛno deɛ ɛsɛ abrɛ yɛn. ah. Because nipa no fi sɛ fine ma fa player mesɔre a mema no 500 Ghana ɛno koraa wo menim player bi a ɔkɔ tiri ɔno ɔkɔ tiri ɔkɔ a saa mmerɛ no ɔbɔ kinfinsa ɔkɔ a gye so ɔyɛ dɛ ɔtoto aburo ɛna wawe na wei wɔyɛ de kɔbɔbɔ ma no yɛ yie. Ɔbɛbrɛ. Ɔn sɛ the reason ti a Eti ma yɛn yɛ mpanyinfoɔ no teams baabi a kɔ wɔn pɛsi firi na ba wɔn no ni sɛ ɛne clubs no wɔn representatives exco members no wɔn nyinaa wɔ clubs. Yes. Sɛ nka bi ni clubs wɔn represent saa clubs no deɛ a nka neɛ sɛ nipa foforɔ na ɛbɛyɛ dɛn ɛbɛgye agya fɛfɛ mu sɛ obiara mmra Yeah. na yɛnhwɛ sika a wɔn wɔ wɔn coffers mu bɛn nɛ no wɔn a wɔn yɛ exco members nyinaa wɔ teams. Nti wɔn na ɛkɔ edit wɔn. Yohane Yohane ɛkɔhwɛ wɔn sika sɛm mu nti yɛmmɔ no saa nti wei ne deɛ ato sɛ purposely teams nketewa no a ɛnum nhyɛ dɛ ntua mu players ka sa out yi mu no wɔte ase yɛ ntua wɔn apostle mu struggle sɛ bi a 11 wonders aba yi nti wɔn mu ne deɛ yɛ den a possible sɛ minimum mu tua bɛɛba big Aduana Stars Aduana Gold Stars mu ne deɛ yɛn yɛn nim sɛ o de ka na kɔkɔ Spain a sika aba saa ne Madrid bɛtua no ɛnyɛ bi na Sevilla mu ne Deportivo Alaves mu bɛtua ɛhɛn bɛte asɛnti standard atoɔ sɛ ebi awɔ Spain na sɛ ɔbɔ Spain clubs no mu bi a ɔsɛ etua bi a $5,000 o deɛ o tua ɛda hɔ bet Barca mu ne Madrid mu deɛ ɔmu deɛ ne Atletico mu no wɔ soro nti purpose ne de sika no deɛ kɔ with teams ɔmo yɛ nketewa no baakɛsefoɔ no deɛ 1,500 kotoko player nketewa no koraa ɛnyɛ ɔwɔ no deɛ ɛyɛ nim sɛ deɛ ɛnyɛ bɛ question a wobisa yɛ ana me ɛyɛ me dɛ ne sɛ fine, averagely 1,500. Are they paying it? Are they paying to the players no? Me me problem no. Ɛno no yɛ one factor. Nti sɛ ɔkɔtena ase na wohyehyɛ wei na deɛ ɛsɛ mpanyinfoɔ no yɛ no sɛ every month biara no I think sɛ ɔmo they have to scrutinize teams no na ɔmo hwɛ sɛ indeed Ɔmo atwi. players no ɔmo tu ɔmo ka. Because no do ano bɛba abɛka. Ɛwɔ sɛ ɔmo kyɛkɛ saa deɛ no. Sɛ sɛ ɔmo yɛ sɛ sɛ ɔmo kyɛkɛ. Yɛde quota na abɛto. Every month biara no sɛ sɛ ɔyɛ dɛ wɔde wɔayi ba. Obiara submit report sɛ sɛ matua matua me players ka. Wɔn nyɛ mekyɛ no ɛno nso bɛboa ma teams no ne managers ne ne owners no nso ayɛ dɛ ɔmo set up so that boys no bɛtumi ayɛ dɛ ɛnya ahofama ayɛ dɛ ayɛ adwuma no. Ɛnyɛ saa deɛ a sɛdeɛ yɛka yɛ yɛbɛtena ha na biara kasɛm no but mfasoɔ bi anyɛ dɛ ɛmfiri mu. Nti yɛtua pe sei no yɛde quota no aba, yɛde minimum what is 8,500 no aba abɛto hɔ. Ɛno de koraa no ɔmo ntum. Sesia no sesia no yɛwɔ agye sika sɛ na wo That is so like te sɛ yɛka sɛ kyɛnse bi wɔ ne mu aso player bi a wɔ ne mu. Wɔde ɛmfa highest players. The minimum ɛyi koraa sɛ nkotu at least 3,000 koraa bɛboa. 3,000 Ghana cedis. Ɔ ɛna yɛ yɛyɛ problem baako no sɛ yɛ teams no ɔmo fa more players too much. Wotumi kɔ team bi na ɔmo kura almost 35 to 40 players. Ɛti yɛn fa nsa 40 players sɛ wotwi obi aka 1,500 2,000 1,500 2,000 koraa na hwɛ month no cost abɛ cost. Nti bɛsɛ wa cut number of players at least sɛ wɔbɛyɛ 25 players koraa na ebi tumi aboa. Ɛna teams no nso no ti o teams no yɛbɛhyɛ wei ase a G ɛɛ GFA ne Ministry of Youth and Sports and Recreation wɔn sɛ wɔn mu wɔn ɛko ɛyɛ ɛ amount of. That quota. Yes, one no 1 billion for wei no which is 10 10 million Ghana cedis no. Teams no so what are they doing with that money? Well, wɔn a wɔn a wɔn ho wɔn team no deɛ na wɔn nso yɛ sponsorship bɛɛ na wɔn yɛ dɛ mo kɔfa because GFA ɛyɛ na fam de wo as a team no sponsorship bɛɛ na yɛ because yɛte a yɛyɛ adwuma yi na sɛ yɛ manager. Wo w'adwuma wura ɛrebɔ ne ho. Wo no a woyɛ no a w'adwuma wura etua wo ka no, mm. wo no ɛdeɛ nso na wo nso wokɔ abɔnten ayɛ dɛn akɔfa ba because yɛnim sɛ yɛyɛ advert. Oh ɛneɛ bugya me nso mefa ha akɔfrɛ akɔpɛ advert ayɛ dɛn aba because the more na advert yɛ dɛn ɛreba no ebi kura ma ne adwuma wura ɛbɛhwɛ ho nso ɔbɛyɛ dɛn ɔbɛtom akatua mu. Eti teams no mm-hmm. nso nkɔpɛ ɛɛ no sponsorship ɛnfa mɛ support wɔn team no aside yɛbɛbɔ bɔɔl no a supporters bɛba park a mm. yɛbɛnya sika no yɛwɔ sponsorship bi nso efiri baabi yɛ dɛ ɛɛba a ɛno nso ɛɛ ɛde income yɛ dɛ ɛɛba so that yɛbɛtumi ayɛ dɛ atua yɛ players no yɛ dɛ ɛka yi na sɛ wɔn nso de wɔn nsa so wɔn damiri fam na wɔn tena hɔ saa adeɛ a ɛbɛ eti na like kɔtɔkɔfoɔ hyɛ aseɛ sɛ yɛyɛ fabu sɔnso so wɔyɛ supporter. Na sɛ wɔde wo ho rehyɛ mu a, sika kakra no a wotua no, yɛde build team no, na yɛatumi atua support ɛyi players yɛ dɛn ɛka yie so that players no a wopɛ sɛ wɔn ntena mmɔ bɔɔl no ma wo no w'ani nye no, wɔn atumi ayɛ dɛn atena. Because wokɔ aburokyire a, supporters no nso ɛwɔ ano ano yie paa because wɔn tua sika yɛ dɛn ɛsupport team no. Na woyɛ supporter na wontua sika biara, kɔyɛ Fabu census, wo so wɔnya. Wonyɛ na sɛ wote hɔ sɛ yɛmma prayer a wontra hɔ a, ɔno ne maame ne ne papa nso pam no so wɔnyɛ dɛ, wɔn Kwasi kɔ o, ne kɔ pɛ biribi yɛ dɛ bra bɛfa bɛhwɛ fie. Enti saa nneɛma wei no nyinaa no, supporters, team managers, players, all of us no, we have to come together as a, a team no, ne yɛn nyinaa mmoa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a players no, players no wɔn ntumi nkɔ nkɔ players no wɔn no tie o, wɔn no wo bɔɔl a wobɔ. Ti o, wo bɔɔl a woyɛ dɛ wobɔ, wo performance on the field, ɛno na ɛno nso de supporters yɛ dɛ ɛba because gone are the days na ne yɛpɛ sɛ Charles Taylor mo ne hwan hwan mo no, Charles Taylor yɛkɔyɛɛ yi bi ma na yɛde kɔfaa no baa Kɔtɔkɔ. It tells you sɛ he is coming to deliver and ɔbaeɛ no ɔbɛyɛ adwuma nti wo supporter no, wo player no, wo deɛ a wobɛyɛ ara ne sɛ wogyina park no so a wobɛbɔ ho mmɔden. But sɛ wo ho tɔ wo. Wonya deɛ wopɛ nyinaa psychologically wo mind yɛ clear. Yes. Nti ma wotumi bɔ bɔɔl no bɔ no yie. Yes. Wohu nea mekyerɛ no? Sese aha yi ayɛ koraa no yɛwie league sɛ kɔtɔkɔfoɔ akɔsesa teams no mu ma wɔn a wɔn Wɔn deɛ key key wɔn players key no. key players no. Yeah. It tells you sɛ kɔtɔkɔ ebetua no ka yie. Yes. Ɛna wɔpɛ sɛ wɔbɔ team kɛseɛ. Because anyɛ biara no woba Ghana a team a ɛyɛ kɛseɛ ɛyɛ kɔtɔkɔ ne Hearts. Nti wo bɛbɔ bi a ɛyɛ achievement yɛ dɛn? Ɔpɔn sɛ woyɛ Samatex, woyɛ Medeama, woyɛ Gold Star, wobɛgye league no. Wobɛgye league no. Wobɛgye but wo ne ɔmo pedigree nyɛ pɛ. Na wogye baako ɛno ano no. Ɛno ano no. Kɔtɔkɔ ne Hearts na ɛtumi gye toa so mmienu mmiɛnsa wohu nea mekyerɛ no. Yeah. But wo yɛ Samatex a wobaeɛ yi seesei wo team fifiri. Baabi ɛne Gold Stars wɔn wieɛ ɛna ɛsei problem ayɛ dɛ ɛsi wa yɛ coach koraa yɛapam Sɔfo bi koraa hyɛ nkɔm sɛ ɔbɛkɔ relegation. Ɔkɔɔ yɛ a yɛkɔ bɔɔl one game yɛsi yɛapam no. Okay. Nti sɛ woyɛ player nso a wo nso yɛ dɛn eyi wo ho na bɔ bɔɔl no yie. Na sɛ yɛkɔpɛ sponsor a because the more na yɛkɔpɛ sponsor the better based on yes yɛbɛhwɛ sɛ team no players no wɔn ɔyɛ adeɛ so that wokɔ a nipa nso bɛyɛ dɛn ebenya awerɛhyɛmu na wayɛ dɛn wasɔ wabɛ wabɛ sponsor team no ama Ɔno nso mfaso a ɛsɛ onya no, ɔno nso ayɛ dɛ anya. Because sɛ wo perform a, supporters bɛba park. Ɛbɛba. Nti nipa Sɛ na nsuo wɔn na sponsor nsuo no. na wo na wɔyɛ nsuo ɛyɛ company na wɔ Ɛ ɛbɛ ɛna wɔyɛ sponsor wa. ɛmanfoɔ bɛtɔ nsuo bebree. Yes, nice. At the end of the day no, ɔbɛ Ɔnso support bɛnya ne ɔbɛ deɛ. ɔbɛnya ne deɛ. Okay, nice nice submission paa. Meda ase paa. Nti yɛ wagye no. Ɛnyɛ asa ketewa koraa. Nti Ebuga, Yes, sir. Ɔn sɛ- yɛmfa next na yɛnkɔ yɛn anim ɛ. Yeah, yeah, Professor deɛ ne yɛ ka no, wohu sɛ yɛn yɛn players no mhm. sɛ ansa na team bi nya sponsorship no sɛ about branding yeah. sɛ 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 player no kora mpo yɛ adeɛ mhm. ɔte ase sɛ ɔyɛ adeɛ na sɛ ɔnya sponsorship kora na sɛ team no ntoma nsɔ ba ɛhɔ so ɛ yes player nankasa individual wɔyɛ adeɛ wɔyɛ key but player team nankasa team nso ntumi nsurvive mhm. ɛno nya no yɛ problem no eti sɛ wowɔ league mu na sɛ wotumi perform yie a professor Nti division one no bebree naa bi wɔ hɔ obi dada na ɔde baayɛ mm. nti ɔno ɔba ɔni problem biara but ɔmo mu ni bie no ɔba a na ɔkɔ eleven wonders deɛ nyame ampata a mm. na ɔsa akwan korɛ. Eleven wonders issue no wɔ ho ɔn sɛ nipa na ɔbɛfa team no ɔkɔfa eleven wonders no sika wɔ ne nsam paa wɔka Legon cities wɔn na ɛkɔtɔɔ wa all stars mm. from wa ɛde ne kɔ nkran ɛkɔyɛ Legon cities ɛna wɔn atena ma Legon cities na gu ɛna wɔn asa akɔtɔ. Ɛyɛ Techiman 11 Wonders. Na sɛ wɔn de sɛ wɔn antena hɔ anyi ti mu yie na sɛ wɔn ti mu gu a, ɛno nso bɛyɛ asɛm foforɔ. Yeah, because still na ano nneɛma nfa. Because wɔn wɔ sika. Still na nneɛma so nfa. 11 Wonders ɛnwi ni game o. Wɔn abɔ four games. Wɔn win ne baako koraa. Yɛ hyɛ no saa. Otumi tɛ otumi kɔ awi kɔgye 4-1 nyinaa. Wow. Which is very bad. Ti saa team wɔ bisa sɛ sɛ player bi kura gye no sɛ ɔyɛ adeɛ a sponsors bɛyɛ na bɛba. Yes. Ɛyɛ problem. Sɛ individual sɛ player nankasa yɛ adeɛ. Yɛ adeɛ a. But entire team nyinaa. Yeah. Wɔn na ɛbɛkɔ sponsor. Obiara ma. Eti hɔ hɔ if obi a ɔde ɔne sponsorship dada nti ɔno deɛ no obi a basakɛfoɔ obi. Yes. Eti wɔn titi deɛ wɔn ni sɛ wɔn sɛ wɔba league ne deɛ one bɛsi ade baako etuma aboa ne sɛ sɛ yɛtua ka yi a competition bɛba obiara bɛpere sɛ ɔbɛka mu. Okay. Nti wohwɛ a highest pay player ɛwɔ Ghana Premier yɛntwa no kase. Highest highest player de wɔgye kɛseɛ paa wɔ Ghana Premier League. Sɛ na wɔ expect sɛ nka wei deɛ nka wɔgye this amount a ɛbɛtumi aboa sɛ bi a o performance ɛna wakɔ ma wayɛ highest pay player meboa. Yeah. Eti next time no players na wɔaka nyinaa nso bɛ put effort Yeah. na wɔn nso abɛyɛ highest pay player. Nti wogye di sɛ sɛne nka Ghana Premier League no yɛtue players ne ka highest pay player in Ghana Premier League, sɛne yɛtua nka bɛtumi aboa? Professor, mekae certain player Molante. Nso ɔfa bi bae. Na ɔde kyerɛ mpanimfoɔ no atumi sɛ o ɔno deɛ ɔdɔ club no nyaeɛ anka ɔmo mpagya mu kakra, but ɛm sɛ ɔmo antumi afford. Professor, my perception yɛ sɛ player a ne mmɔde mɔ sɛ nipa wɔ Ghana ha. Ghana Premier. Kɔtɔ hwɛ other countries na especially the Africans a ɛmu ɔmo ana compete, but ebi mu sika no so me deɛ kamina bɛyɛ 200 million ka bi okay. Old currency. Yeah. Which is 20,000. 20,000 no be bad. A month. 20,000. Ghana a month o. A month na meka yi, a month asɛ na meka no, Professor, sɛ ɛnɛ sɛ ɛsɛ football o deɛ bɛ adeɛ a Patrice Motsepe ɔyɛ. Wonim sɛ teams na qualify for Africa no, obiara gye $50,000. Ɛyɛ 6.2 billion. Wo a yabɔ odi nko ara sɛ brɛbi no. Nti ɔmo ma asgo gyi. Sɛ obiara kɔfo na sɛ sika. Well, ɔmo agye asɛm. Sɛ ɔmo atete ticket no sɛ kakra. Hey. Nti sɛ no wonim sɛ ɛnti ɛkɔ akɔyɛ sɛ sɛsei no sɛnea Patrice Motsepe ka president ne yɛ no sɛ wotua player ka kɛseɛ wɔ Ghana ha, sɛ wo qualify mpo wona 6.6 billion wode ka no 6.2 billion wa qualify for Africa, ba wotua player ka 200 million a 20,000 kɛrɛ ka no kɔ abɔ ka. Dabi, ɔbɛto nfa so. Eti wo African players na mo se Mamelodi Sundowns fɔ kɔ final, ɔmo sɛ ɔmo adwa ɔmo akɔfɔ player bɛyɛ 12 billion daba sɛ Ɔmo antumi anyɛ. Ɔmo adwa pa 2-1 ɔmo nso yɛ no yɛ bu ɔfu. From South Africa. Africa, two players from Portugal sɛ afei deɛ ɔmo kɔ nipa kurom a. Sundowns. Yes, Mamelodi Sundowns, Champions League final, ɔmo nso 2-1 bu ɔfu na ɔmo de bɔ nsɔ ani. Eti yɛn ni sika no yɛ bɔ ɔho din wɔ ana amanfoɔ bɛhyie no ebi ka Ɛyɛ peanut, ɛyɛ peanut. Na sɛ pɛdeɛ wo kɛ yɛyɛ best player na yɛsi tua ne ka 200 million. Yeah, for my impression, that's how I see it, sɛ ɛbɛyɛ okay a. Wohu sɛ South Africa saa Sundownfoɔ ne ba sɛ ɔmpɛ saa player no because ne mmɔ no bɛsu ani wɔne highest pay player wɔ Ghana ha no ma ɔmo ne 500 million ɛba. Sɛ ba a, it could be negotiations. What I say, player bi at the moment a offer bɛba no, yɛn ne tena sɛ ne ne ka sikasɛm. Nano na Kɔtɔkɔ spokesperson Asafo Ruku na ɔka bibi sɛ ɔmo atete offer bi from Samba sɛ bɛba, but obi gusu ne ne di nkɔmɔ sɛ nkɔmɔ yɛ standing mpo a bɛ sika na ɛba no deɛ ɛso paa. Eti the moment a wabɛte sɛ ɔfa ne ba no pia no sɛ ɔdɔ team no nko a ɔbɛtuma sɛ ɔwɔ deɛ mɛgye mabɔ one year aka ho. Ɛnyɛ player bi a ne ba yaa na ɔsɛ ɔmo be out. But mi perception sɛ at least ka player ɔyɛ adeɛ wɔ ha de yɛ ne yɛ deɛ yi mu ne deɛ kɛ enya ne se a mi na de nkyerɛ mu no o deɛ enye ne se because pɔpɔ sɛ ebi bi mu sika ɔmo gye a ɔwɔ fam paa nti deɛ. Yɛhwɛ abɛtamu a na wɔne highest pay player a month wɔgye 20,000 Ghana cedis a as a Ghanaian ɛbɛtumi aboa no bebree. Asɛm yɛ as a Ghanaian, 20,000 Ghana cedis a month. A month. Ɛna incentives kura saa wɔ nkyɛn. Yes, bonus. Wani bonuses na wɔbɛgye ti 20,000 because me se ɛnɛ sɛ wotumi qualify for Africa, player ne ka no me se wobɛtumi atua ma no aboro pɛtɛtɛ. Ɛna at least Kɔtɔkɔ ne yɛ asɛ wo soso me sɛ Medeama Gold Stars wɔbɛtumi ayɛ o sika wɔ hɔ te aseɛ sɛ league bɔɔl no ayɛ bɔ no. Professor, sɛ woantua sika players ne ka papa a wobɛbrɛ gu asɛm nyinaa no asɛm a yɛkɔbɛka sɛ wɔdeɛ ɛsom do bɛt me se woantua players ne ka yi a wobɛkɔ a saa atwea san na ade tena players ne teams ne bi wɔmagyina so akyerɛ deɛ ntia. Ɛna nyɛ nwanwa sɛ obi wɔ hɔ a ɔbɛyɛ n'adwene sɛ wɔpɛ big team a, but wɔhwɛ sika bi a smaller team no bi de bɛma na ama sɛ wɔbɛkɔ akɔ join no wabɔ because he is after money. Na sɛ obi firi obi firi house obi firi house ɛkɔbɔ Samartex, ofiri Nkran wakɔhyɛ Samreboi. Ɔbɛkɔ. Because ɔkɔ na sika no ɔfa no aba no yɛ ma na ɔbɛ consider. Nti ade bi wɔ ɛsɛ obi nipa bi nti aseɛ di. Professor, sɛ wobɛgyina so akyɛ a wobɛgye wo din akyɛ a. Mese ɛyɛ sɛ wobɛ maintain ato players papa nti ɔmo ka yie. Yes. Ɛno ntia. Nti ɛsɛ ɛna no na player bi ka sɛ wobɛkum kyɛ sɛ ɔkɔ Kɔtɔkɔ sisi a na ɔde bɛyɛ thousand something but nnɛ 7,000, 8,000. Oh yes. Ahotɔ aba fie. Ahotɔ aba TV kɛse ɛbɔ yie ɛbɔ ne dɛm. Yes. Nti wotumi sɛ improvement ayɛ dɛn ɛba because ɔbɔ Kɔtɔkɔ nti obiara nim sɛ kakra ayɛ dɛn aba ne nsam nti professor yɛ players no deɛ mese yɛtua ɔmu kɛse asɛ Ghanaian deɛ me me deɛ mu bɛtɛ wohu sɛ sika no sesa firi se fa dollars mu de ba a yɛ a ne so but yɛne mu adie mu no deɛ muhu sɛ nka de sɛ obi oh yes kɔ me ba kɔ mede thousands ho mbɛsa akɔra bɛyɛ 30 something million bɛyɛ na ɛketewa bi nti saa na ade no ɛkɔ hɔ nom a ɛsua but ɛba ha nom a ɛyɛ adwuma bebree sɛ wo firi Ghana woduru bɔda na wosesa sika awerɛ bɛho bɛ wo ba no asesa deɛ na w'ani agye ɛhɔ deɛ koraa wokɔ a nti professor I think sɛ yɛ yɛyɛ ne saa a, Okay. woyɛ kan kɔ sɛ highest paid player ne yɛma wo saa sika wei a, professor ɛnyɛ bad o. But wogye di sɛ wei ne ɛyɛ yɛn local Ghanaian players no? Yes. Nti yɛmfa nsamba, ɔno ɔfiri baabi na ɛbaeɛ o, wɔgye saa sika no a, wɔn nso ɛretra border akɔ sesa a, sɛ no nso bɛkɔ fam kakra. Wɔn deɛ I've heard sɛ bi koraa gye 150 koraa. Wow. Ɛɛ. Samba mo. Ɛɛ mate Kamara. Yeah, kama de ma te some rumour bi saa. Ayi. Eh, sɛ te ma ɔsɛ Ɛte sɛ ɛte sɛ ɛte sɛ goalkeeper ɛte sɛ tio ɛte sɛ efiri wode firi Ghana ɛkɔ ebi a South Africa. South Africa okay. Wata ase ɛyɛ dɛn ara na sika no bɛyɛ dɛn ɛbɛ ɛbɛ ɛyɛ duru asene sɛ obi a ɔyɛ dɛn wɔ ha okay. Ɛna adeɛ baako no sɛ ɔbaa no as international player ɛna wobɛtu anamɔ nso a wobɛkɔ sɛ wokɔfa no ebi a no ɔno ɛyɛ sebɔfo a ɔyɛ dɛn ɔda mu. Na wakɔfa no aba nti yɛ dɛn a ne pay no bɛyɛ dɛn? Ɛbɛkɔ soro. Okay. But adeɛ a ɛsɛ sɛ players no nso hu ne sɛ yɛreboa ama team no ayɛ dɛn ayɛ yie na yɛn nso yɛyɛ dɛn yɛn ho atɔ yɛn. Ebi ne yɛka no sɛ sɛ team no Kɔtɔkɔ team yɛ yie a Hearts team yɛ yie na sɛ woyɛ player na wowɔ mu a obiara nni hɔ a adidi gya wobɛyɛ dɛn obɛdidi agya wɔ. Yeah. Wahu nea mɛkyerɛ no? Ɛna wonya opportunity no nso a, ɛsɛ sɛ wo make good use of the opportunity. Yes. Ma wiase nyinaa hu sɛ team wei a makɔ mu yi, ɛno bɛtumi de makɔ baabi. Okay. At least wobɔ one, two, three years na sɛ nneɛma fa ma wo a, ɛno wokɔ a, wohu sɛ wowɔ good stance na wode yɛ dɛn? Wode Wode kɔ. kɔ. Okay. The moment a team bi bɛfiri baabi aforɔ, bi a Africa anaasɛ wiase aba so wɔbɛfa wo no, ɛnyɛ ketewa. Because wagya baabiara afiri hɔ na waba wo hɔ o. But onim sɛ before sɛ ɔbɛba no nso no na o records no yɛ dɛn ɛyɛ good. Okay. Nti players no nso no yɛko mu wɔn a yɛka sikasɛm no wɔn nso nyi wɔn yam na wɔn nyɛ dɛ ɛmɔ bɔɔl no. Hwɛ Black Star fo wɔn baa no wɔn bɛtoto paapaa so wɔn bɛtoto paapaa so yi. Black Star team na wɔbɔ no yɛafra wɔn a wɔnya kwanya ɛbɔ no ɛno nso ɛma ɛ expose wo. Yes. Ɛma wɔ exposure no yɛ dɛ ɛkɔ soro. Ɛyɛ privileges ɛde ma wo paa. Yes. Yɛte hɔ yi sɛ Kudus ofiri Ajax o wawuram ɛɛ England Yes. ɔf kɔɔ West Ham Kɔɔ West Ham. now hwɛ Tottenham bɔɔl a ɔyɛ dɛ ɔrebɔ no hɔ Ah, by 2 years to come no wobɛhu an sɛ Ɔbɔ ɛ Madrid. yes ɛnyɛ Manchester mo na nansa yi aba fam anka wobɛhu sɛ fine ne yɛdi n'akyi gidigidigidi but ɛsei no wokɔ no akɔpɛ player ankoro onim sɛ team no ayɛ dɛ Aba aba fam. fam Team no nti nya. players no Players no nso no woba a yere ho na yɛ dɛn hwɛ nea wobɛtumi Na ayɛ wei koraa sɛ wotumi na bɔ ne boa. yie a professor na na wɔka sɛ berɛ bi koraa kɔ supporters koraa gyegye sika tɔ Yes. eh, Charles Taylor no Yeah. professor sɛ woyɛ adeɛ paa sɛ bia kɔtɔkɔ ne has wona woyɛ campaign na sɛ Benjamin Asare deɛ wɔante sɛ wɔfa bae Yes. ɔmo yɛ dɛ From Saudi, yes. ɔmo sɛ daabi Ɛma nkɔ. nya abotrɛ na deɛ negotiations na ɛka na ebi no no Yes. wohwɛ ne sika na yɛde ba yɛ comparing to deɛ ɔgye na hɔ a ɛyɛ times deɛ ɔwɔ Yes. but ehu ne sɛ wode nya abotrɛ ma yɛn ate ase there be a time nneɛma kɛse bi tuma yɛde aba Aba Eti no sɛ hwee. professor sɛ woyɛ adeɛ korɔ kurom a mesi ebɛtuma kɛsɛ oh kɔtɔkɔ koraa ase koraa player kɛse bi pɛ sɛ ɔkɔ na wɔn sɛ yɛnyɛ ndɛn mesi supporter ɔdɔw bɛtumi paa sɛ player wei deɛ ma no kɔ a yɛabɔ ka sɛ bi abɛta mu aso gya yi samba ne ɛsɛ ɔbɛ sɛ ɔkɔ a mesi kɔtɔkɔ supporter ankasa ato aka kyerɛ kɔtɔkɔ mpanimfoɔ sɛ player wei mpɛ sɛ metɔ no ma mo Wow. for the love of, for the love of the club. Na nyɛ na keep house keep obi tɔ kaa kyɛn mi. Ɔte kaa mu ayi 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 trɔtrɔ mu wi na buru. Wada aseɛ ne ne mu si ne nsam o ɛho na ɛmi kyerɛ no obi hu na ɔse ah house player keeper ɛna ɔyɛ dɛn Awɔ da Blasters. ɛna ɔyɛ dɛn wɔn Wɔte trɔtrɔ mu. Ɔno ara ɔno ara like nipa no hyia no. Hwɛ kɔtɔkɔ mmerɛ bi a atwam Steve Oduro wɔn ankɔbɔ bɔɔl wɔ baabi o. Ɛnso wokɔɛ no wɔn wɔn wɔ wɔn wɔ dan ne ayi deɛ dɛ. Charles Taylor ba Kumasi wɔde yɛhyɛ yɛbɔ bɔɔl yi na deɛ kye amasa ne golf saa mmerɛ golf tu wɔtam si abɔnten amasa sika wɔ mu a sika tam. Aburokyire obi amfa no wansi bi nkyɛ o. Ne $1 ɛnyɛ easy sɛ obi de bɛkyɛ wo. Anaa $2 wɔde bɛkyɛ wo but wo ti asa o eh abɛtaa mo a wɔn nam yi na wɔbɔ bɔɔl na osi asa osi adum hɔ yi na wɔnam fam kakra ɛkɔ a masa wo bɔtɔ mu ayɛ ma dwom. Saa de wei ɛkɔ saa de wei ɛkɔ so nti ɛkyerɛ sɛ player sɛ woyɛ key player for the team a me se wo kɔ mpo anaasɛ edu bere bi Nico Williams wo kae Barca amanfoɔ ka sɛ wɔn nyɛ dɛn contributions ne yɛn tɔ no look at the fans of Barcelona nti saa na wiase na ɛteɛ ti sɛ yɛbɛnya key players wɔ team mu na ɛka sɛ yɛma no nkɔ a Supporters no ara bɛtumi agye ntoboa koraa sɛ player wei deɛ yɛsrɛ no wode ɔma one season ma yɛ deɛ ɔpɛ biara yɛde bɛma wo. Ɛno deɛ baabi a players no ntumi nyɛ pɛ. Ɛyɛ den abrabɔ a yɛbɔ no adwuma a yɛyɛ no ebi wɔ soro kyɛn bi. Na mmom sɛ wopɛ sɛ wɔtena deɛ na wode bɛyɛ ma no atena. Ɛsɔ abɔ sika nti Professor mehu ne sɛ it's about time a yɛbɛ maintain yɛ players no yie na yɛtu wɔn ka yie na wɔn enjoy wɔ ha because hwɛ sɛ wotu kwan a sika deɛ yɛ paa na mmom Professor akwantuo mu nsɛm ɛyɛ full of uncertainties. Nokorɛ paa. Wokɔ kɔdu hɔ a, sɛ Nyame ammoa na adwuma no anso ansɔsegye amma wo ntɛm a, experience a yɛwɔ nti, woannya adwuma no ntɛm a, one, wobɛ struggle. Secondly, sɛ wonya nyaa paper a, wontumi survive. Sɛ Daniel Lomoti, wɔn kɔeɛ o. Yeah. Daniel Lomoti, wɔn nyinaa kɔeɛ. Sei, wɔn asan nso aba back. Sɛ ɔ, yes, wasan aba. Ɛno nso ɔbɔ hɔhɔ yi. Oh, yeah, sɛ ɔbɔ Young Apostles akɔ hɔhɔ United. Daniel Lomoti, ɔwɔ Algeria. Eh. Na Neymar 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 nyɛ na Ah, Neymar sɛ ɔsan so kɔ Santos. ɔwɔ Brazil a ɔbɔ. Nti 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 ɛyɛ saa. Nti it's so simple nti professor ɔte ne sɛ ɛɛ mi de hu ne sɛ tetefoɔ no na wɔn bɔ football just for part kɛkɛ ɔno deɛ hu ne sɛ mi de agya mi bɔ abɛn sika no ba nti ɛna wɔn move out but ɔte ne sɛ tiɛ teams ni bi yɛ di players ni bi akɔduro deɛ. Yɛ a na nka mpaninfoɔ no yɛnte bi mu nka sɛ this is how nneɛma si kɔ kɔ somebody ɛnyɛ deɛ ɛkɔ na yɛhu even koraa ɛsi nyɛ ɔno nko Kamara ne ne abɛta mu nyinaa no sika hyɛ ase ɛba cause ɛna meka sɛ bɔɔl bi asɛ wobɔ kɔ anim a woyɛ adeɛ kakra na ade baako akɔtɔkɔ ne asɛ wobu ɔmo ne sɛ wopɛ na sɛ woyɛ adeɛ spring board ɛno ano sɛ wapagya wakɔ soro ɛhɔ soso national team ne deɛ yɛfɛ prince owusu ne deɛ ma nipa doɔ sɛ ofi susan na ɛba obi ankae no bɛta bɛta mo a Kɔ bi at na ne kwan poku baa yi wankɔ national team Yes. mepa kyɛw ɔbɛsen kɔ aseɛ wɔ baabi a wɔn nka bɛte sɛ ɔbaa hɔ nti professor Yɛafrɛ yɛafrɛ media ma prayer blasters eh eh obiara nka wɔn hwee yeah All right, wɔ eh, momfa mmaako mmaako bi nsɔ so ɛ na yɛnhwɛ na yɛne atiefoɔ nso di nkɔmmɔ. Eh, Buga, on House of Folk ɛne Asante Kotoko. Yeah. Ɔn sɛ yɛbɔ league a ɔn. Sure. Yɛbɔ home and away. Paa. But sɛ wohwɛ in between Kɔtɔkɔ ne Hearts a, sɛ nka team a nka ɔwɔ opportunity paa a wɔtumi bɔ more games wɔ ne area, ɛbɛyɛ hwan a? Wobɛtumi anya more points. Yes, oh, because of o games na wobɔ no wɔ area no, ɛdɔɔso. Nti wɔ sɛ wotumi nya more points, wo take that advantage na wotumi nya more points. Hearts wɔ Accra, Kɔtɔkɔ wɔ Kumasi. Number of teams na Kɔtɔkɔ bɛn wɔn wɔ Kumasi. Number of teams na Hearts bɛn wɔn wɔ Accra. If sɛ wɔkɔ away anaasɛ wɔbɔ home a. Mm, Hearts deɛ no deɛ dɔɔso Accra o. Wow. Mm, Hearts deɛ no dɔɔso pa. Hearts sɛ Dreams FC wɔ hɔ. Dreams wɔ hɔ. Ɛna hɔ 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 ifo sɛ mo deɛ. Hɔ hɔ wɔ. Ɔsando. Even sɛ ofi. Dabi. Sɛ Eleven Wonders aba hɔ. 11 Wonders wɔ hɔ. Yeah. Yeah. Ɛna Vision Ɛna nso Vision bɔ ɔmo FC. games ɛwɔ Tema. Ɛwɔ Tema. Yeah, yeah, yeah. Ti so fam Hearts bɛyɛ. Dreams FC Yeah. nso wɔ Dawu Eastern to Nti ɔmo na Accra sɛ same one. Accra na. Yes. Ti Dreams FC, eh, Accra, Vision FC. Vision FC. Then Eleven Wonders. Eleven Wonders. Na ɔba Kɔtɔkɔ so so a sɛ Kumasi adeɛ. Kumasi akora m sɛ around akora ha ɛda nyɛ bebree saa. Nations. Sɛ wobɛkɔ wobɛkɔ like yɛmfa no yɛmfa no southern sector and northern sector I think sɛ yɛ yɛ group no saa na ɛbɛboa. Wate ase? Okay. Yɛfa no southern sector na yɛafa no northern Yes. sector. Eti Kɔtɔkɔfoɔ mo wɔ northern sector. Yes, which from uh, uh, Bekyem, Bekyem, Babiani. Uh, saa wɔn nyinaa, Yes. Karawa ne wɔn mu no nyinaa no ɛyɛ within the northern, Northern sector no. Yeah, Nkran nti yɛn no na and we have about yɛwɔ 18 teams. Yes. Nti wobɛkɔ akɔfa. Samatex mu nyinaa yɛ dɛn abɛka ho. Samatex, Medeama, Bibiani Gold Stars, Bechem United, Bekum Chelsea, wobɛnya Aduana Stars, Karela United, wɔn nyinaa wɔ Northern sector, ɛna Kɔtɔkɔ, ɛna Nations FC. Nti ɛno no yɛ Northern sector, ɛna South no nso bɛyɛ Hearts, Dreams FC, Vision FC, Hohoe United, Pano Heart of Lions. Bɛbɛbɛ sɛ wo compare the two teams na wotumi sɛ kɔtɔkɔ deɛ nso kegya wɔm paa ɛna kɔtɔkɔ san so wɔ rival paa wɔm. Okay, yes. Kɔtɔkɔ deɛ ne ehu. Ɛhɛn, kɔtɔkɔ hyia Bekum Chelsea. Ɛyɛ big game. Kɔtɔkɔ hyia Aduana Stars a. Ɛyɛ big game. Kɔtɔkɔ hyia Nations a. Ɛyɛ big game. Ɛhɛn. Sɛ kura Gold Stars abɛka ho. Yeah. Ti kɔtɔkɔ deɛ. Samatex nso wɔ hɔ. Samatex kura so nyɛ bad. Woma kɔtɔkɔ so kura ho ntɔ no. Yes. Nti wotum sɛ Hearts deɛ no, ɛhɔnom nka yɛ kakra. Hearts deɛ nipa club a na ɛha Hearts paa yɛ Olympics. Yes. Aside that no deɛ, sɛ wohwɛ 11 Wonders a, wonya ahoɔden no wɔ fam. Yes. Dreams FC kɔ wɔde kan bɔ mu naa ne. Ɔhɔ ayifoɔ yi, Yes. wote aseɛ na wohwɛ Vision FC a, Yeah. Hearts hɔ no na nka. Obiara sen ɔbɛha Hearts kakra bi wɔ hɔ no ɛyɛ Heart of Lion for now. Heart of Lions ɔmo na ɛha adwene. Yes. Na ɔmo ha tutum sɛ two teams two saa points ne deɛ Hearts tumi grab a wɔ fie anka bɛboa. Ɛna Saa games ne deɛ kɛyɛ. Medeama. Medeama so wɔ hɔ anka. Ɛnso wɔ sɛ ma bɔ yɛ deɛ hɔ na yɛ. Sɛ Medeama wɔ Tarkwa. Ɛɛ Tarkwa ɛɛ. Obi nyinaa so team ha. Nti wohwɛ Kɔtɔkɔ ɛwɔ long distance. Yeah. Because ofi Kumasi ɛɛkɔ Samatex a ɛwa. Ofi Kumasi ɛɛkɔ Medeama a ɛwa. Ofi Kumasi kɔ Bekum. Ofi Kumasi ɛɛkɔ Aduana Dɔmaa. Ofi Kumasi ɛɛkɔ Tamale against Karela. Yeah. Emu wa. Emu wa. But so far deɛ ɛmu sɛ gyama Heart of Lions kora so gyina mu o. Sɛ ɔmu kwan so boa. Yes. Sɛ sɛ Lions no wɔ abɛbɔ Southern sector. Ɔmo wɔ house. Ti wɔ house no kora ɔmo nim Yeah, from Accra to hɔ. Ɔsɛ house kora ne deɛ ɔbɛtuma bɔ mɔɔ na atɛm ala ne sɛ. Tɛmane Accra. In terms of transportation kora nkɛyɛ da nyɛ ɔda bad. Ti kɔtɔkɔ no na wotumi sɛ ne deɛ no ɔmo yɛ difficult. Kɔsɛ ɔhwɛ a kɔtɔkɔ no kɔbɔ games yɛtumi kasa wei deɛ emu ɔden paa ba house deɛ no ɔhwɛ nhyɛ da nte bi. Sɛ house hyia bekum Chelsea ɛhɛ da nte. House hyia bekyɛ United a yɛnte. House hyia bekum kyɛ ebi a Aduana Stars a. Wohu sɛ nhyɛ da yɛ hu bet sɛ nka Hearts hyia Olympics a na wotumi sɛ ei egya no asɔ. Bɛ kɔtɔkɔ deɛ no deɛ obiara mo deɛ ma ne kɔtɔkɔ. Ne nyinaa yɛ big game. Wohwɛ of late of late teams no a atumi agye league no a wɔn nyinaa no wohwɛ a of late wɔn nyinaa Ɛwɔ wɔ this side. this side. Yeah. Nti it tells you Nti ɛkyerɛ how strong a this side ne teɛ. The last time a team bi from Accra koraa gye yɛ no yɛ dɛbɛn. Ade sɛ Hearts yɛ a. 2021 2020 21 season. Sɛ ɔbɔ Yeah, guitar gye yɛ no. Nti efiri hɔ no. Yes. Nti wohwɛ a deɛ aka no nyinaa bɛdi ase. Ɛdeɛ na aba kakra bɛkum Chelsea aba kakra. Samatex. Samatex Samatex ba Medeama Gold Stars. Gold Stars. Nti wotum sɛ that south south sector ha no deɛ ɛha yɛ very difficult. Ɛkyerɛ sɛ league no yɛde wo to baabi a wobɛ struggle. Nti kɔtɔkɔ ntina da biara no ɔmo fa no difficult because saa teams a ɛbɔ ɔmo din nyinaa ɔmo yɛ teams a ɔmo nso yɛ competitors a league no ɔmo agye bi pɛn. But Hearts that's ɔmo yɛ all that soft kakra. That's how I see it. Before sɛ ɔbɛkɔ ayi maame maame nyɛ wei small wei. Yeah, quick. Coach Brenya. Okay. Coach Brenya m sɛ understanding ladies. Wɔn a na coach team no m sɛ mmerɛ bi yɛyɛ yɛyɛ news bi wɔ ha sɛ wɔn pɛ sɛ wɔn saa yɛ dɛ wɔn sa wɔn saa revamp team no. Okay. And in women's league no wɔn saa hyɛ ase yɛ dɛ ɛwɔ na na team baako a na ɛsom bo paa yɛ ɛyɛ understanding ladies. Okay. But due to one or two things bi no antumi anyɛ dɛ a ɛsɛ aba fam but wɔn pɛ sɛ wɔn saa yɛ dɛ ɛhyɛ aseɛ no wɔn yɛ dɛ ɛte nti coach Brenya na ɛda no a wɔn ahyɛ aseɛ wɔ Punu kurom ɛnɛ asɛkyena korɔ wɔn bɛbɔ bɔɔl ɛwɔ Boako Okay. wɔn ne Boako so wɔn ladies team bi wɔ hɔ a wɔn yɛ dɛ nti yɛbɛsrɛ sɛ yɛnhwɛ na mmaa football no nso Western North region Yɛmpagya no. yɛnyɛ dɛ yɛmpagya no nti wɔn ahyɛ aseɛ no yɛbɛhyɛ aseɛ no yɛbɛka ho asɛm aa nti wo a wofii sɛ woyɛ ɔbaa a wopɛ sɛ woyɛ dɛ wo Wosi akan wosi yɛ akan bɔɔl no, wobɔ w'ani gye wɔ wo bɔɔl bɔɔl no no mu yes wonim Talent bɔɔl no wɔ wo mu. Ahaa, akwanya akwanya Obi a n'ani gye ho ba onim bɔ. Yes, wɔn a wɔn a wɔnim bɔ. Wada ase yɛ yɛn ani gye bɔɔl ho but yɛnim bɔ. Yes. So ho. Ba me me problem ne sɛ kurom a nso wɔn yɛ adeɛ a na wɔn de ahyɛ mpaase. Ɛno ne ɛno ne yɛ problem. Wɔn no yɛ adeɛ na wɔsɛ nkoa approach media na yɛyɛ boa no no. Yes. Na wɔde ahyɛ mpaase ɔno ayɛ sɛ bia wo media ma no kɔhu a Ɛna na wabɛka ho ɔbɛka ho asɛm. asɛm. Na But ɔno at no te least baabi na ɔde gye ne samba. yes woyɛ biribi just approach the media sɛ. Adeɛ sei na ɛyɛ den ɛna ɛyɛ ɛyɛ sports eti wɔn all the sport presenters yɛ wɔ ha wɔahyia yɛ na nneɛma a wobɛyɛ no na yɛ so yɛ wɔ ideas bi a yɛ so de asupɔte wo ba sɛ woka sɛ wode hyɛ mpa ase deɛ a. Ɛm sɛ saa wei no wɔn ahyɛ aseɛ a wɔn pɛ so wɔn yɛ dɛ even understanding ɛbaa bɛɛma ayi koraa no Ɔgu so a ɔretoto ho nneɛma but I think sɛ mmerɛ pa mu no ɛbɛyɛ because aha no deɛ saa asɛm a ɔka no because bi na ne yɛka baabi a ne Gold Stars asɛm ne wɔn nneɛma bebree wɔ hɔ a ɛyɛ dɛn ɛwɔ fam nti wɔn nhwɛ na wɔn a wɔdi teams no anim no ne wɔn a wɔyɛ football no ne all other activi ɛyi no wɔn nhwɛ na wɔn nyɛ dɛn wɔn nkeka wɔn ho nti Coach Brenya yɛbɛkyerɛ anɔpa yi na yɛaka sɛ deɛ wahyɛ aseɛ no yerɛ ho na ɛyɛ dɛn ɛyɛ ma mmaa football no nso ɛnyɛ dɛ ɛmpagya na montu anammɔn baabi a ɛsɛ mofa a ɛbɛboa na Western North ayɛ ayɛ wei no nyinaa no ɛno wontumi nyɛ football anaa wontumi nyɛ any activities a with with wei no a without media hwɛ hwɛ team wada ase nti ɛsɛ wɔn ntu anammɔn na wɔnyɛ dɛ wɔn nyɛ ho adwuma ɛyi Sewi All Stars Sewi All Stars wɔ Dwabo so wɔn bɔ home matches ɛwɔ baabi anim Dance Park. Hwɛ awerɛhosɛm paa dwa so o wɔn bɔ home matches ɛwɔ Bebeli dance park. Wonim sɛ mentwe w'ano wonim sɛ saa ayi park yi ɛwɔ ha yi wohu sɛ yɛayɛ structure bi yɛ dɛn ɛwɔ hɔ wohu sɛ park no ayifoɔ park yi. Gleason Park. Gleason Park no wohu sɛ structure bi yɛ dɛn ɛwɔ hɔ. Yes yeah yeah. A ɛsɛ yɛ sɛ agye agu abubu no because wohwɛ Gleason Park a ɛyɛ park a ɛyɛ kama o a anka na adeɛ a ɛbɛhia yɛ dressing room. Yes. Enti saa saa adwabosofoɔ no ɛyɛ ɛyi no nyinaa ne yɛnim sɛ nka ha no saa ade no a na wɔyɛ no wɔ no structure no ɛno na na nka wɔn bɛyɛ ama wɔn abɛbɔ bɔɔl no yɛ dɛn wɔ ha games ama ha because wofiri hɛ kɔ baabi ani a wobɛdu hɔ no wabrɛ. But Gayson Park yi coach ɛyi eh, eh, Musa o deɛ ɔyɛ ɔhwɛ wotumi sɛ ɛpɛ koraa si a na ɔyɛ dɛ wɔgu park yi so Coach Musa deɛ sɛ ɔbɛbrɛ wu. Tɛm biara park no ɛyɛ ɛyɛ fresh than even ɛyi ɛyi Kumasi Yes, ɛyɛ standard paa. Yes, eti sɛ nka mo yɛ nie na mo a mo ba yɛ na mo mo de adwene ɛbɔ mu na mo yɛ na mo nya dressing room a ka mo betumi ayɛ dɛ. Abɔ bɔɔl no yɛ dɛ dan sɛ wɔbɛkɔ ebi a wei nti yɛbɛsrɛ sɛ ahafoɔ no Ɛna wɔn a wɔn wɔyɛ no game wɔn no nso wɔ bi so. sɛ wɔn ngye ho nti wɔn gye gate fee a ɛbɛyɛ difficult sɛ. Oh yagye sɛ yɛ afɛnse. Dabi sɛ mo afɛnse kwan a wobɛtumi agyina akyire akyire no wahwɛ ahwɛ bɔɔl nti ɔntua sika ɛno nso yɛ ɛno nso yɛ one factor ɛha adwene paa alright wɔ yɛdi nkɔmɔ bebree nti ɛɛ woso wobɛtumi afra ba na wode w'adwenkyerɛ nso aba dwumadie so Na wo so wɔbɛ wode wo contribution nso aba 0536 30 40 72 0536 30 40 72 0322 296342 0322 296342 wobɛtumi afrɛ aba na wo so wode wo deɛ abɛhwɛ suo mu so na nneɛma nso atumi ayɛ kama. Yɛdi Blasters ho nkɔmmɔ, yɛdi nkɔmmɔ bebree ɛwɔ dwumadeɛ nso nti wo so fa wodeɛ brɛ na yɛnhwɛ sɛde nneɛma asi kɔ. Okay, ma mefrɛ me first caller. Hello. Good morning, Roski. Eh, mebakyɛ prof ni, odi baabi a ɔkasa fi. Afro ni o Nzara. Afro Nzara sɛ bɔkɔ deɛ. Roski bɔkɔ na nso ɛ. Nyame adom yɛn tie wɛ. Adepa deɛ di kan mama aba so. Aba adwuma paa. Na me tia sini ama Yawagye. Okay. Na me tia mea me hene, Papa mu hene. Edi kan pɛ mama waba so. Bugatti, okay. Oye ma me start mea me diem. Korɔbea Kumasi Asante Kɔtɔkɔ ɛmɛsɛɛ ma so kuma kuma so mbɛba. Se Ghana yɛate anim paa. Bi a ɛhwɛ yɛn. Yakɔ yaba. Premier League. Heartsfoɔ mo nyina yei. Kɔtɔkɔtɔkɔ sɛdeɛ yɛteɛ sogya no a yɛde ba deɛ. Woyɛ Hearts oo woyɛ hwan oo mo gyina yei. Meka kyerɛ Phobia Kuman, Phobia man ɔmo tie paa. Nti obi bi a ɔwɔ Kumasi Asante Kotoko bi a ɔyɛ supporter biara no ɔkɔ ne kotodwe no mu ɔmmɔ mpaeɛ ma team no. Okay. Ɛsiane sɛ yɛatɔ gya a yɛde ba so. Na mentu faa na memfa nkɔ England. Okay. Na ɛsɛ sɛ me team Liverpool anwummere 4:30 yɛne Chelsea. Na menka nkyɛ me ara me hene Mpaepaemu hene Buga. Okay. Sɛ ɛnnɛ anwummere ampa yɛ bedwa. Ɛsiane sɛ Stamford Bridge deɛ ɛhɔ yɛ Liverpool home. Ɔno ankasa nim. Yɛama mo ɛka mmiɛnsa deɛ ɔmbɛgye. Okay. Wate aseɛ? Ahaa. Nti Barnabas, wotie me anwummerɛ, anwummerɛ ɔbɔ ɔmfa kɛntɛn nyɛ dɛn? Ɛmmra. Ɛmmra. Alright. Me kɔ yi, ma me twa w'apae psa sɛ fo bio mu ase da bɛn? Barnabas, nsan ntia no. Okay, wo ne Nyame nyɛ adwuma. Alright, meda ase paa. Okay, eti afuro nso deɛ no 0536 30 40 72. Hello. Hello. Mebakyɛ odin bi a ɔkasa firi. Yɛfrɛ me Mr. Nyame mekasa firi Kama. Mebakyɛ ma mentie wɔ Yo. Mebɔ kɔtɔkɔfoɔ aba so paa ɔmo ayɛ adeɛ. Okay. Ɔmo nyere ɔmo ho na ɔmo konkɔ ɔmo ani. That's. Me so meda ase paa. Wɔn nso bɛbɔ kɔtɔkɔ aba so sɛ kɔtɔkɔ nso atumi akɔlify wɔn kɔ mu anim nti ɔno nso deɛ no okay. Hello. Hello. Prof. Yes sir. Barnabas. Barnabas. Barnabas sɛ ho yɛ deɛ. Barnabas one. Prof. Afro sɛ. Afro sɛ ɔnfa ɔmo nfa Chelsea fo ho ntɔ ɔmo koraa. Ɛna o te hɔ ɛna Bugatti nso te hɔ ɔmo hwɛ mo hwɛ no. Ah yɛ ni hwee ka yɛ ni hwee ka. Yɛ kɛse afro sɛ mete ɛnɛ. Ɔnfa ne car no ɔmna Stamford Bridge. Okay. Yɛ bɛ hyɛ Liverpool foɔ ma ne didi agu front. Ɛma ne didi agu boot. Ɛnɛ sɛ yɛ bɛ hyɛ Liverpool foɔ no. Okay. Ɔno ankasa obesu. Ɔnyɛ yɛ a obegya car no wɔ Dwase ma me ma bɛfa ba Futa na ɔkyena waba bɛfa. Okay. Because Chelsea fo yɛ ni abere o. Wɔn sɛ yɛ kɔ match no mu na sɛ wɔn sɛ ee Chelsea Chelsea bɛ lisu Chelsea bɛ lisu a ɛno mpo na ɛnwene. Okay. Nti ɔnka n'ano ntum. Na na yɛbɛsɛ wɔn papapapa. All right. Mekyia obiara meda ase. Ok me nso meda ase paa Barnabas nso no no wɔse ɔmfa ɛnɛ nyame yɛ adom a Chelsea ɛne ɛyɛ team a yɛfrɛ no Liverpool no Chelsea fo yɛmfa ɔmo ho ntwa ɔmo koraa alright ok hello. Yeah, good morning. Yes sir, good morning. Me pacho odin abi akasa fi. Yeah, mpacho coach Bonya ni mkasa fi sɛ Kulukulu. Coach Bonya eh coach Bonya sɛ bɔkɔ deɛ. Pacho nyame adom bɔkɔ. Alright, yɛntie wɛ. Ɔ deɛ di nkan no mɛkyea me nua yɛ wagye yi. Okay. Makyea bu buga pii na makyea wo so aka ho. Alright. Ɛ deɛ di nkan no ɛnɛ Chelsea yɛbɛfa win. Nice nice nice. Ɛna bia Asante Kɔtɔkɔ so menim sɛ ɛkɔ yie Nyame di nti team no ɛkɔ yie paa. Okay. Deɛ ɛtɔ so mmienu na mo ka teams no so wɔn kasɛm. Ɛɛ yɛsrɛ mo media yi ara na mo bɛka mo na to wɔn so yi. Nanso wɔn pɛ bi sua. Ɔn, ɛsɛ ka wɔn tua ma no bɛduru bɛyɛ third division. Wokɔ Europe a, wɔn a wɔnim yɛtua ma no yɛ saa. Yeah. Na Ghana ɛni saa. Nti ama yɛ bɔɔl no nkwadaa no aba mu bu. Because mewɔ nkwadaa bi wɔ hɔ koraa no a mepɛ sɛ mede wɔn kɔ baabi but ɛnam sɛ yɛntua wɔn ka no nti no, yɛkɔ a gye sɛ yɛn ara na yɛ sponsor wɔn. Yɛsrɛ mo, monyere mo ho. Yɛtɔ so bio nso, ɛm sɛ nnɛ no me nua yɛ ɔgye wo ka nti na yɛpɛ sɛ yɛyɛ understanding. Yeah. Nti mɛsrɛ mo ma me so. Mesrɛ wo, media foɔ yɛmfa nhyia mo. Afei na yɛpɛ sɛ team no yɛpagya. Okay. Nti yɛbɛba mo nan so, yɛbɛyɛ ama no ayɛ kama. Because mahu sɛ mo media foɔ mo nni mu a football no yɛyɛ ɛnyɛ yie. Nti mmerɛ pa mu no yɛsrɛ yɛbɛba mo nan so. Okay. Nti na maka kyerɛ sɛ ɛyɛ gya sɛ da bi ɔba a ɔmfa nto gya. Yɛbɛba ama biribi ayɛ kama. All right. Yo, yɛn nso yɛda ase paa. All right, wɔ yɛgu so a yɛfa course no. Okay, hello. Hello. Me ba cho odwuma bi okasa fi. Me hu anim na so me nim otiri ho efa aboboya. Hey, aboboya fo ho ye de. Omu nyina ho ye. Odini de. Odini de ade ye botanical name ona. Ɛyɛ me guy name. Mate yɛntie wɛ. Ɛnura asofo game obi anhyɛ bi wae. Yo, ɛda nyame ase. Yɛbɛkɔ so saa. Yɛanwini deɛ ɛndeɛ yɛbɛbɔ draw no lusu deɛ nyame ɛmfa mpare yɛ. Okay. Afi wei. Nti yɛpɛ sɛ ɛnɛ deɛ yɛbɛkɔ Chelsea ne Liverpool no ɛna ɛhwɛ deɛ Chelsea de bɛyɛ Liverpool anwummere. Okay. Ɛna wase na adwuma pa mo bɔ ma yɛ. Mate paa me nso me da wase eti me hu wanim no no from ɛyɛ aboboyaa maka sɛ aboboyaa wɔse meɛ na one day one day me kɔ hɔ because me ba a me nkɔ aboboyaa da me nim makɔ Ɛyɛ eh this town ooh ama fii yɛ makɔ ama fii nti baabi aka no ɛyɛ aboboyaa. Meretwɛn me last two callers na yɛakɔhwɛ the games a ɛbɛto dwa ɛwɔ nkurɔfoɔ akuro so. Hello. Okay, okay. Mm, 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 mm. Wɔ, ɛti wɔntumi anyina so. Oh, okay. Uh, hello. Prof. Barabas asɛm bɛyɛ bi yam. Prof, ɛno a has match no kosii sɛ. Ei Barnabas na ɛno a has match nti wontie results anaa? Daabi, sɛ moka no mante. Ɛnna yɛnya ndu hɔ. Mebɛba abɛka ho asɛm wae. Okay. Na ka mepɛ sɛ mehu. Ah, wobɛhu. Wobɛhu before sɛ yɛapɔn. Wada wo ma. Okay. Yɛbɔ mpaeɛ sɛ kɔtɔkɔ bɛwene. Mate. Mate paa. Hey, Barnabas. Antena madi kan ka ho asɛm. Still Barnabas sɛ nso obisa obisa me. Antena maka ho asɛm ha asɛm akyerɛ deɛ. Deɛ ɛkɔsi yɛ ara no, maka menka bio. Mebakyɛ wodin baabi a wokasa fi? Yo prof wei deɛ mefa sɛ meyɛ ɔyɛ coach bere nyana masa bɛ na ka ma me ma te mɛsrɛ m sɛ nyame boa ɛkyena kora bi a me match a me ne boa afoforɔ bɔ no bi a nneɛma tutu a mɛsrɛ m sɛ bi a mɛ invite mo kora ama mo aba ama mo aba nti mesrɛ mo wie a mo ma me lɛ bi a mɛtumi ne Yɛate sɛ sɛ wo sɛ wɔyɛ wagye number. Yɛpon afrɛ ne yɛne wo nni nkɔmmɔ wae. Alright, me nso meda ase paa. Okay, eti de yɛteɛ no no. Last caller, ɛdi mede ayi bi asɛ no nti yɛn download ma me na yɛmfa nto so na yɛnkɔ yɛnkɔhwɛ games ɛnɛ ɛbɛtɔ dwa. Me last caller nie. Mepakyɛ wo baa na wa hijack light no. Mepakyɛ wo baa wo hijack light no nti ɛbɛsɛ ha me. Ɛbɛsɛ ha me. Nti mesrɛ wo yɛmfa hye wɔ ha. Bɛn hijack line no mesrɛ paa. Hello me last caller. Afro na masan ba biem no. Afro asɛm bɛ biem. Barnabas ɔte sɛn? Ɛyɛ na ne werɛ fi ne ho ana? Mhm. Ah werɛ fi ne ho sɛ ɛ Stamford Bridge ɛyɛ Liverpool foɔ home. Okay. Ɔte asɛ. Me ne wo kasa yi a mafrɛ ne yere sɛ na ɛyɛ sɛ na yɛama no ma no aduane ma no nni naawɔtwe mmienu. Mate. A ne yere nso asem ase. Okay. Kasa ɔtie. Mm. Sɛ ɔte aseɛ. Nti ɔnka n'ano ntom. Na Liverpool yɛnhyɛ wɔn, yɛhyɛ wɔn ɛka mmaako mmaako mmiɛnsa. Nti wɔtia me paa, mo ne Nyame nyɛ adwuma. Alright, yɛda ase paa. Yɛntumi mfa ɔfɛ no bi awie fa nsi na yɛnkɔhwɛ ne games a ɛbɛto dwa. Enti ɛde bi fa to so fa ɛyɛ fixtures no to so na yɛnhwɛ sɛdeɛ ɛne games no ɛbɛtumi ato dwa. Nti ah, deɛ yɛkyerɛ mo yɛnhwɛ games no a ɛnɛ ɛbɛtumi ato dwa na ɛnɛ sɛ bɔ 11:30 a Leeds United wɔ Premier League no wɔn ne Tottenham nso de bɛbɔ ne Arsenal ɛbɛtena fie wɔn ne team a yɛfɛ West Ham United saa game no ɛno nso ɛyɛ 2pm ɛna saa game bɛtumi ato dwa Manchester United wɔn tena fie Old Trafford wɔn ne Sunderland nso de bɛbɔ ne ɛnɛ saa game bɛtumi ato dwa Chelsea team no ɛtena ɛyɛ Stamford Bridge yɛne team a Yɛfrɛ Leaf apɔtamu nso de bɔ so. Ɛno ɛyɛ 4:30 ɛna this particular game ɛnɛ ɛbɛtumi ato dwa nti nɛ Saturday wei ɛyɛ games a ɛbɛtumi ato dwa nso wɔ Premier League no. Yɛnhwɛ La Liga games ɛnɛ ɛto dwa. Real Oviedo ɛhyia team a yɛfrɛ Levante ɛno ɔmo de bɛbɔ ne saa game yi ɛyɛ 12 pm. Yɛbɛnya ɛyɛ Girona ɔmo ne Valencia ɛno nso ɛyɛ ɛyɛ 2:15 saa game bɛtumi ato twa. Atletico Bilbao ahyia team a yɛfrɛ ɛkyɛ Real Mallorca, Real Madrid nso ne Villarreal nti na Thomas Taye Partey wɔn ɛrekɔhyia team a yɛfrɛ Real Madrid wɔ Santiago Bernabeu ɛne saa game ɛyɛ 7 pm ɛna ɛbɛtumi ato twa. Lazio nso ɛne team a yɛfrɛ Torino nso te pɛpɔ ne ɛyɛ 1 pm. Yɛbɛnya Parma nso ɛwɔ kyɛ sɛ frɛ Italian Serie A wɔn ne Lecce nso te bɛyɛ ntam so. Inter Milan ɛbɛhyia Cremonese, Atalanta ɛbɛhyia Como. Wei ɛyɛ games a ɛnɛ ɛbɛtumi ato twa. Augsburg nso wɔ German Bundesliga wɔn ne Wolfsburg ɛte pɛpɔ ne Bayer Leverkusen ɛbɛhyia Union Berlin. Yɛbɛnya Borussia Dortmund wɔn ne RB Leipzig saa game yi ɛyɛ 1:30. Yɛbɛnya team a yɛfrɛ Werder Bremen wɔn St. Pauli nso te pɛpɔ ni ɛnɛ Eintracht Frankfurt sapɔ ɛyɛ 4:30 wɔn ne Bayern Munich nso te pɛ yɛn ntam so. Wei yɛ games ɛnɛ German Bundesliga ɛbɛtumi ato dwa. Mainz 05 anaasɛ Mainz nso a ɛyɛ kyɛ sɛ French Ligue a wɔn ne Olympique ɛyɛ Marseille ɛde bɛbɔ ne Stade Brest ɛbɛhyia Nantes na yɛnyɛ team a yɛfrɛ AJ Oze wɔn ne team a yɛfrɛ Lens nso ɛde abɔ ne nɛ nso games a ɛbɛtumi yɛn ntotwa no ɛna mɛtɛ wo nsɛm nso dam a ɛwɔ dwumadie so ɛne anɔpa yi yɛ ɛnya asɛnketewa. Nyame yɛ atom a ɔkyerɛ nso ɛyɛ Sunday wɔkyerɛ games no ɛbɛto twa ɛti yɛnya ho quick na yɛmmerɛ na kyɛ sɛ yɛntwɛ ɛyɛ sɛ ne games no nso bɛtumi akɔ sɛ yɛwɔ agya ni ase abrɛ no ɛne Manchester United game no masa. Yɛyɛ deɛ yɛse yɛn nka hwee Chelsea foɔ saa game wei yɛ deɛ yɛ mmɔ ho wa yɛyɛ ho dede deɛ pɛsi bia nyɛ yasɛm ɛnɛ so panin a yɛfrɛ no ɛyɛ Ruben Amorim olusi game no anaso bɛyɛ hye ɛnɛ Ruben Amorim ɛkɔlusi this particular game a papa no aso bɛyɛ hye brutal enti yɛntwe wɔkyena Sunday Ɛyɛ games a ɛno nso bɛtumi ato dwa na wɔkyena Aston Villa ɛbɛhyia Burnley, yɛbɛnya Everton wɔn ne Crystal Palace, Newcastle United ɛne Nottingham Forest, yɛbɛnya Wolves wɔn ne Brighton Hove Albion, Brentford ɛbɛhyia Manchester City. Wɔkyena Nyame yɛ adom a games yi ɛbɛto dwa. Wɔkyena La Liga, Deportivo Alaves ɛbɛhyia Elche, Sevilla ɛbɛhyia FC Barcelona ɛyɛ 2:15 ɛna wɔkyerɛ saa game bɛtumi ato dwa. Espanyol ɛbɛhyia Real Betis, Real Sociedad ɛbɛhyia Vallecano, Celta Vigo ɛne team a yɛfrɛ Atletico Madrid. Nyame yɛ atom a ɔkyena ɛyɛ 7 p.m. ɛna saa game no bɛtumi ato dwa. Yɛnkɔ German Bundesliga, Stuttgart ɛbɛhyia FC Heidenheim, Hamburg ɛbɛhyia Mainz 05, Borussia Mönchengladbach ɛbɛhyia Freiburg. Wei ɛyɛ games a wɔkyerɛ German Bundesliga ɛbɛto dwa. Yɛntwɛ Italian Serie A, Udinese ɛbɛhyia Cagliari, yɛbɛnya Bologna wɔn ne Pisa, Fiorentina ɛbɛhyɛ AS Roma, yɛbɛnya Napoli wɔn ne Genoa, AC Milan ɛbɛkɔ away ɛnso Allianz Stadium wɔn ne Juventus ɛde kɔ bɔne na saa game no Nyame yɛ adom a yɛ ɔkyena ɛnso atumi ato dwa. French League a yɛbɛnya Lyon against Toulouse, ɛyɛ sɛ Monaco ɛbɛhyɛ Nice, yɛbɛnya team a yɛfɛ Le Havre wɔn ne Rennes, Strasbourg ɛbɛhyɛ Angers, Lille ɛbɛhyia team a yɛfrɛ no Paris Saint-Germain, PSG. Wei yɛ games a ɛno nso Nyame ɛyɛ adom a wɔkyena Sunday ɛno nso ɛbɛtumi ato dwa. Enti wei yɛ games a kyɛ sɛ ɛbɛtumi ato dwa no ɛna mete wo nsɛm no nso dama wo ɛwɔ dwumadie so ɛne no pa yi yɛ a ɛnya asɛn ketewa koraa. Ɛtete sɛ many more wɔkyena games ɛbɛto dwa no na ɛnora Bournemouth ɛne team a yɛfrɛ Fulham ɛde bɔne ɛnoa Antoine Semenyo Ghana ni akɔda no ɛsɛ yɛsɛ na pea ɛnoa bɔɔl no anya asɛn ketewa akɔda no putu putu anaasɛ opusu ntena mmienu nso against ɛyɛ team a yɛfrɛ ɛsɛ Fulham no performance no a wɔtim sɛ no ano ɔde yie paa ɔputu a lot of performance ɛwɔ that particular game no. Osasuna nso hyɛ ɛka mmienu wɔ La Liga, Getafe nso te mu baako. Ɛno Bundesliga, Germany, Hoffenheim antumi anhyɛ bi ma FC Cologne bɔɔ me ɛka baako. Ɛno a Hellas Verona antumi anhyɛ bi ma Sassuolo kɔbɔɔ me ɛka baako. Paris FC hyɛ ɛka mmienu a Lorient ɔmo nso ɔmo antumi ante. Wei yɛ games a ɛno a ɛtumi ɛtɔ dwa ɛna mete wo nsɛm no nso ntɛm a wo ɛwɔ dwumadi so a ɛnya nsɛn ketewa koraa eti kakra nsɔre no. On this note, maame mfa nsiɛ na yɛmɛhwɛ eh, sɛdeɛ games no Nyame yɛ atom ɛnɛ ɛne wɔkyena no big games ɛnɛ big game ɛba so, Chelsea against team a yɛfrɛ no ɛyɛ Chelsea, Liverpool Bugatti. Yes, sir. Professor One. Yeah, games ne ba so. Yeah. Yes. Professor. Eh, Buga. Ɛna game baako kɔ so. Yeah. Bournemouth ɛne Fulham. Na game no kɔ ne Fulham. Bournemouth ahyɛ 3. Ɛna Fulham ate mu baako. Sɛ wɔyɛ league table na Professor. Ɛsɔke me paa o. Liverpool 15. Okay. Bournemouth 14. Wow. And this season, wɔwɔ clubs a wɔn ha adwe wɔ the EPL a. Crystal Palace and then Bournemouth. Brother, Oliver Glasner. Coach Edema Bournemouth. Oh, yeah. Yes, also Prince helping no. Last year it was Thomas Frank. For Brentford, but I feel the opening way na mama din. Now, I say, so wohwɛ coach of the month of September nomination kura na. Ɔka ho. Yeah, ɔka ho. Ɔwɔ sɛ ɛde ma no simple koraa. Yes. Cause wonim season kɔ na wieɛ no ɛna Nzamanyi. Ɔno Eddie House na na ɛbɔ centre backs Okay. ɛwɔ Bournemouth. Okay. Baako kɔɔ PSG, baako kɔɔ Real Madrid. Milos Kerkez ɛkɔɔ Liverpool. Yes. Dango Ouattara ɛkɔɔ Bournemouth. Nti wotumi sɛ attackers ne defenders a ɛwɔ akyire hɔ no deɛ wɔwie ne nyinaa. But still, Wow. ɔn sɛ na meka sɛ professor ɛnyɛ sɛ da biara coach bi ba sɛ montɔ players ma no mentumi ndeliver no kyerɛ sɛ woyɛ coach. Woabɔn a na woabɔn. Ɔyɛ ɔhwɛ nyɛ yie. Yɛka wo hwee nyɛ yie. Nti coach bi deɛ saa na ɔno deɛ ɔɔdwen sɛ yɛntɔ ma no ɔbɛtumi ayɛ adeɛ. Yɛtɔ ma no nso a ɔntumi ndeliver. Ɛsɛ wo sɛ wonyɛ adeɛ. Wei coach bi a nka ɔbɛgya adwuma no atoɔ sɛ me obi a mayɛ team wei kama wei na afei wotɔn mmom akɔ. Na hwan asɛm na woka yi? Memmɔ obiara din but menim sɛ sɛ wo cast insinuations a wopem ako tia a ɛyɛ a na menni wura. Nti wie a yɛbɛtoa so. Professor, Nyame adom ɛnɛ games no bɛtumi akɔ. Me me deɛ menka hwee. Wonka hwee, me ankasa mehu sɛ wonka hwee. Professor yɛde EPL no mu kakra. Okay. Na early kick off yɛ Tottenham Hotspur ne Leeds United. Yeah. Na eh, for now ɛbɛyɛ 3 4 games neɛ. Professor early kick off no yɛ aha adwen. Nti boys no follow me yie na o bet a yɛsɛ bet responsibly anaa mmoa. Yes. Terms and conditions Apply. Yeah, very very important paa. Professor, Hotspur sɛ ɛkɔ away. Yes. But ade baako wɔ mu ni sɛ wo check this season a tie ne yie paa. Yes. In terms of defensively, Leeds United ɛyɛ poor. But ɔmo taa concede. Ɛwɛ ɔmo concede too much. And look at their targets of Hotspurs no. Okay. Ɛkyerɛ wo sɛ ɔmo nfa Leeds United team ni agorɔ. Wohwɛ their position, ɔmo da bɛyɛ 14th. They are struggling. Newly promoted side ni bia. Na professor for the past two seasons nie, teams na yɛ taa promote ɔmo ba no, season bɛkɔ na wieɛ no, na ɔmo asan so awe. Na agye agu. Nti Leeds deɛ afei na ɔmo aba. Ɔmo di kan ba bi pɛn. But wohwɛ the contenders a yɛka sɛ ɔmo tumi gye league anaasɛ ɔmo tumi ka mu a, Leeds struggle. Hotspurs wonim sɛ Leeds a ɔmo akɔfa Dominic Calvert-Lewin na ɔwɔ Everton. Ɛdeɛ but wɔnyini. Wɔntumi mma the kind of goals na ɔwɔ Everton na ɔde ma no. Okay. But Richarlison de gu so gyina hɔ. Mohammed Kudus de gu so wɔ hɔ. Yes. Ɔmo wɔ Brendan Johnson wɔ hɔ. Anim wɔ na very sharper. Yeah. With the new coach. Professor Leeds bɛ struggle despite sɛ ɔmo wɔ fie. Nti wokɔ away de straight win for Hotspurs. Early kick off ehu Yeah. paa but ɛna meka Ɔyɛ na early kick off no ehu de ma big teams. Big teams no ɛno nea na ɛhu pa because ɛhɔnom ne deɛ yɛana nkwadaa no ta ha adwen. Yes. Nti wopɛ koraa bɛtumi agya yɛ aka ha adwen. Ebi a wɔtumi asɛ wɔbɛt no. Second game two ɛyɛ Arsenal, West Ham United. Yes. London derby. Arsenal, West Ham United. West Ham United. West Ham apam ɔmo coach Graham Potter. Graham Potter wo coaches a wasapa wɔ wiase a aten sɛ wanyɛ one a ɔbɛyɛ two sisi wiase baeɛ Bɔwi. coach a ne bɔde bɔ sɛ ne ɔno a System a na ɔcoach Brighton no yɛ good paa o. na yɛ good paa. From when ɔbaa Chelsea no. But Brighton no kura professor 14, 16, 15 o. Na di na Chelsea fo bezi ɔmo no kɔfa Graham Potter. Ade a Todd Boehly bɛyɛ ne first appointment a ɔbɛyɛ na ɛyɛ obiara wɔn sɛ how team a wɔteam di team ɛdi 14 ɔba Chelsea a ɔno no ɔgye league pɛn yɛhyɛ season ase a wɔtumi gyeɛ no ɔpɛdi ne se ɔno ohia no na amanfoɔ sɛ okay saa na ɛteɛ deɛ ne yɛde abɛfɛ adwuma no yɛnhwɛ papa no bɛ sɛ portable saa wasa brutal ɛtu fi recruitment a Todd Boehly baayɛ a yɛn na ɛpoɔ paa papa wɔ ya na wonim ne nyinaa ɔkɔtena akyire ɔnyɛ adwuma bi anyɛ na West Ham koraa no gati mu kɔ ogu no ne games nyinaa losing nko ara wata sɛ afei koraa deɛ na ɔde team bi ahyia a na yɛhyɛ no na ɔmo de sɛ saa na ɛteɛ deɛ a ɛwɔ sɛ ɔmo kɔfa Nuno Espirito Santo ɛde from Tottenham Former coach to for Tottenham, yes. Nottingham Forest. Nottingham Forest yɛ na ɔmo de ne baeɛ na ɔbaeɛ no the first game wasn't bad. Afei na ɔkɔ the second game against my friends Arsenal ɛna ɔpɛ team a ɔmo tumi gye league man yɛ yɛ a Arsenal ka ho. Arsenal they have been a contender. Ɛno asɛ wotie Mikel Arteta nsɛm a ɔka ɔse for now ɔhu sɛ Liverpool team no ayɛ on and off kakra nti the best option ane sɛ Ɔsɛ ɔbɛtry ɔfa ho. sɛ ɛsoro wɔ ɔda no deɛ ɔnsan slip Wembley Stadium. Professor, ɛnyɛ easy ma West Ham. Professor mesa tɛpi sɛ Arsenal team no ɛbɛwɛni against Magniere West Ham. Manchester, Sunderland game wɔ nkɛ mismatch. Ɛde ma Manchester. Yeah, the last time we share was the year 2017. Manchester fɔ mu ɔmo three saa time Rashford, Zlatan Ibrahimovic rɛ ɛne n'asɛm wɔ Henrik Mkhitaryan nti akyɛ paa 3-0. Wotum sɛ ɛyɛ team a sɛ Manchester hyia Sunderland a na ɔmo hwie gum pɛ deɛ wiase ne kɔ no ɛne nneɛma asesa. Obiara hu bɔ. Wopɛ team a defensive ɔmo yɛ adwuma yɛ Sunderland. Ɛde nwura de gu so abɛgyina mu wɔn boa. There are certain players ɔmo yɛ key but they are unknown ɛnna ama adwuma no yɛ den de ama Manchester no. But Manchester team no sese trust na ba fam and ade baako a Manchester team no nnɛ ɔwɔ de da so sɛ ɔbɛdi nkunim ne sɛ Ɛnnɛ wohwɛ course a ɛkɔ Ruben Amorim so ɛne nkɔmmɔtwetwe a ɛkɔ so ɛkyerɛ sɛ sɛ ne nkunimdie amma a, Nyame adom a Monday breaking news, Ruben Amorim has been sacked. Ɛyɛ adeɛ a ɛda hɔ sesei biribiara yɛ aware. Enti ɛba no saa a, Jim Ratcliffe no a ɔgye Amorim di no, no excuse. Professor, game wei deɛ, I don't think sɛ Manchester team ɛsɛ sɛ wɔtumi struggle. Na players no yɛ a wɔn bɛ deliver de ama Ruben Amorim no, wohwɛ wɔn facial expression a, wɔn aba no sɛ wɔn pɛ sɛ coach no stay nti wɔn win ama no stay anaa? Oh, players Wɔn sɛ no ɛno deɛ, nso factor. players no deɛ, don't have any problem with the coach. But ade baako a mehu sɛ players no struggle no sɛ, tactically, baabi a, the style of play no a ɔde wɔn bɔ no, wɔn sɛ player deɛ, yɛ ɔnkasa, but na ɛwɔ ne mu. Yes. Ɛno ne adeɛ a yɛn na players mo yɛ wicked ebi mo yɛ wicked no because Patrick Dorgu no maybe baabi a ɔwɔ no ɔbɔ ne three Dalot bɔ ne two dada Mazraoui bɔ ne two dada wɔ Bayern Munich for Ajax de Bayern ɔbaayɛ a wɔse ɔbɔ full back Bruno wogyina wo ten yɛse gyae bɛgyina akyire bɛ defend kakra Professor qualities na wobɛnya wɔ Bruno mu no because sɛ wohyɛ goal mfie sei ni ɛkyerɛ wo sɛ style of play na ɔde ɔmo bɔ no ama adepo the kind of form ɛsɛ nka players no yɛ dɛn enya Si penalty kura wɔntumi nhyɛ. Ɔtumi nhyɛ confidence na drop it. Nti de saa vim na yɛde de bɔ penalty no ayera kɔ. Nti bɔɔl no saa na ɛteɛ o. Yɛde na yɛ yi sɛ wokɔ tena fie bɛyɛ 2 3 4 years a gye sɛ wo saa renante kakraka na wasan so aba. Hwɛ nkasa atumi Mbeumo, Sesko, Kuna. Kuna gye bɔɔl Wolves a na defenders ɛtetɛ tɔ. Ɔbɛyɛ baako against Arsenal no gya no adum. Mbeumo na ɛtra kakrakra. Sesko koraa deɛ bebree koraa sɛ sɛ ɔgya ne bɔɔl no wɔ Germany. Mmɔdenbɔ no wɔ fam paa. Na na German fo no Buga sɛ ɔmo ba Premier League mu ɛfa. Ah Germans at the awɔ the EPL mu no ɛmu ɔden kakra because one sɛ wɔka Havertz baayɛ no a Yeah. na ɛnhyɛ da Ɔbaa nyɛ Chelsea no. na ɛnyɛ ohun biara Timo saa Werner baayɛ. Yeah, Timo Werner bɛ na ɛhyɛ Nkunku bɛyɛ na ɛnhyɛ da nfa Yes. but Arsenal fo nya James Lehmann Okay. saa ɛ ɛ unbeatable sɛ yeah. 4-4 he was the goalkeeper mm. no yɛ number one no deɛ ɔbaayɛ no deɛ It wasn't bad. Michael Ballack koraa baa Chelsea no koraa no, saa time koraa na ne bɔɔl no koraa header nyɛ nse nti wɔ Germans no tɔ England ne deɛ a, Professor. Arsenal foɔ nso kɔfaa Ozil. Yeah, Mesut Ozil. Mesut Ozil. Yeah, ɔno koraa na afei ɔbɛkɔ na ayɛ sɛ montua me ka me deɛ mete baabi mmɔ bi. Ebi tumi yes, ɛɛ me deɛ mete baabi. Ba wɔn ɔbɔ ɔbɔ ne yie paa. Ɔbɔ du baabi tɔ ɔne Arteta mo ne Wenger mo ne taa so benya problem kakra. Ɔmo squad na ɔn sɛ ɔmo ɔmo saa saa squad no na ɔmo kura solid squad. Sure. Te sɛ wasa koraa ɔmo tumi cover o. Yeah. Ba ɔze no ɔyɛ key player de Ɔsɛ wɔ deɛ Manchester ɔsɛ United. deɛ was a fine player. Yeah. Ɔsɛ deɛ was a fine player. Ti in in all wotu sɛ Germans ne deɛ professor sɛ ɔmo ba England a ɛyɛ a na ɛden kakra. Ɛde sɛ Walter Madi kɔma kɔ from from Newcastle ɔmo de fi Stuttgart na ɛbaa Newcastle ɔno korɔ bɛyɛ wayɛ adeɛ asɛ ne first month no wanya baabi koraa sɛ ne bɔɔl no akɔ Peter Crouch yɛn mpagya ne yɛn mpɛn nko ara ɔmo ahyɛ ase bɛhuru no nti Germany wɔ no deɛ professor ɛyɛ den paa sɛ ɔba England a na n sɛ next one ɛm sɛ ade no yeah menhwɛ ɛna afei Chelsea Chelsea nti Liverpool. Manchester win yeah Okay. Manchester ɔwin ne baako a na ɔlusu baako Manchester win two games ntoa so the last game sɛ ɔlusu yi Yes. 3-1 Yeah. nti wei no deɛ Ɔbɛwin. Manchester United fan no problem ɔbɛwin against Sunderland Nice. Chelsea Liverpool Ba me saa game me hu draw. draw koraa okay draw koraa ɔmo ɔmo yɛ okay with the draw Yeah, ɔmo yɛ okay. kò sɛ ɔmo yɛ ɔmo wɔ sɛm nyina do ɔmo kɔ hit ɔmo kɔ do ɔmo paa de sɛ ɔmo bɛn Chelsea Yes. ɛde na ɔmo mpa ɛbɔ yàgò asɛ nkwa bɛ no problem. Ɛnna ɔmo sɛ ɔmo results ɔmo benya no ɛwɔ sɛ reflect wɔ Chelsea match. Ɛɛ wei nti ɔmo bɔ wie no ana yɛ Yes, na sɛ Chelsea ɛtoa so nso bɛbɔ. Ɛno a last week ni saa o. Yes. Ɔmo gye 3-9 ɔmo de ɔmo san bi san Ɛbɛ san yɛ. ɛna ɛsɛ ɛdi the same thing. Sɛ mbɛhyɛ a mo nso mbɛhyɛ. Oh, Dabi, mo de mo- mo ntumi nhyɛ. Mo de mo ntumi nhyɛ. Mo ntumi nhyɛ. Yɛ deɛ ne. Professor. Yɛn nyɛ big game no. Chelsea Liverpool top Yeah, game. yeah. Top game paa professor deɛ ɔma game wɔ yɛ hu ni sɛ Liverpool back to back ɔma lose game. Wow. Liverpool ano wɔ den Galafoɔ hyɛ wɔn mu ɛna wɔn san tena fie saa lose yɛ dutum sɛ this game ne deɛ ɛyɛ must win for Arne Slot na Chelsea so deɛ ndi ehu o Chelsea lose against Manchester mm lose against Brighton Lincoln deɛ ne ahyɛ but wate ase Yes. Champions League Benfica ne ahyɛ Benfica. ne mu EPL ne deɛ Chelsea ntumi nhyɛ goal the reason ne sɛ a lot of injuries has been affected Chelsea players ɛno ne asɛm no ɛtɔ da bi a ebe favour coach no kakra Yes. status no Levi Colwill ɛsɛ ɔstarte. Mowɔ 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 how many players? Kyɛ sɛ- Na mode wɔn yɛ Chelsea team no. O sɛ sɛ team biara wɔ ne status. Eh, No, me eh, t- mebusa question. Eh, mpakyɛ Mowɔ how mete. many players? Sɛ sɛn? Nti sɛ mokɔ bɔ bɔɔl na mo lose a momfa nkɔhyɛ na wei na. Ah, Because na- the na- the reason why na- deɛ nti a mebusa saa question ne sɛ sometimes edu baabi a ho. Yɛde nneɛma bi yɛ dɛn ɛyiyi yɛn ho ano. Sɛ woyɛ coach bi a ɔbɛte sika kɔtɔ player bi a, ofii sɛ saa player no obetumi ayɛ dɛn adeliver ama no, ɛna wayɛ dɛn wakɔ akɔfa. Nti wobɛka sɛ na injury na hwan hwan na status na Na sɛ hwan hwan na. Manchester moaka bi pɛn. Ose ɛno Manchester ɛno du na baabi. meka kyerɛ wo sɛ coach yɛ tiri o, me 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 meki me I'm not making the statement based on one one ɛyi. But the thing is, ɔn sɛ But ɔn sɛ team biara wɔ ne plans. Sɛ yɛbɛ starte season a, team biara wɔ ne key players, wɔn sɛ yɛwɔ starters. Nti sɛ starters no, ɛkɔdu baabi na saa starters no pira a, sɛ injury set in wɔ that starters no a, afei na wokɔ akɔpɛ plan B. Nti yɛwɔ plan A, nti season plan A no asɛe, afei na wokɔpɛ plan B. Woanhwɛ plan B koraa sɛ nneɛma anyi yie a, ɔwɔ sɛ wo reflect kɔ plan C. Nti ɛno na yɛse plan C na moyɛ anaa B? Yɛn deɛ no yɛ B. B na moyɛ? Yes. Ɛneɛ monkɔ so ara na monyɛ B no ara na mo ɛna ɛsei nso menim sɛ red card no yɛde abɔ mo dua anaa? Buga bɛka ho asɛm. Buga. Ɛti eh, professor. Yes. Hwɛ yɛka sɛ team a ɔn team ɛyɛ den a yɛyɛ nipa 11 na ɛbɔ mpatsɔ ate aseɛ. Yes. But yɛwɔ nkurɔfoɔ bi wɔ mu a ɔmu pira a Yes. team no ɛma ɛnyɛ complete. Yɛmfa nokorɛ paa nka asɛm. Yes. Barca, Madrid obiara wɔ ne players. Yes. But sɛ Lamine Yamal firi mu a, yɛ a yɛntaa nka. Bohu sɛ team no mu ayɛ. Ah, bɔ wei paa ti Mbappe ammɔ bi. Yes. Yɛ koraa ɛte akyire koraa yɛka. Eti wohwɛ Chelsea akyire hɔ, initially yɛ akyire hɔ no, ne yɛ sɛ kɔpɛ bi koraa bɛka ho no yɛn nsa nka. Sei Tosin Adarabioyo nni hɔ, Levi Colwill nso nni hɔ, wote aseɛ. Wesley Fofana nso yɛ sɛ ɔno nso apira. Nti wotumi sɛ seesei akɔyɛ Josh Acheampong mo ne Chalobah, wote aseɛ. Nti experience wise no ɛwɔ hefa? Nti ama Chelsea for now they are struggling. Cole Palmer he was the key player for the team. Cole Palmer epira. Epira nti nnɛ no ama nipa no a ɔyɛ the heart of the club no wapira. Yes. Wɔn ayɛ ne betumi. And te sɛ yi saa akwadaa a waba yi Buonanotte yi. Yeah. Osua sɛ nka Chelsea kɔfɛ Xavi Simons. Chelsea ntumi ntam Chelsea team kakraka mfa nso akora ketewa wei. Dabi amfa. Bɛɛdi no so no nti na bebree naa wɔde da so wɔ Joao Pedro mu. Yeah. Bɛ Cole Palmer so firi hɔ no ama supply ne nhyɛ da nkɔ. Nkɔ. Estevao no nso so baeɛ na ɛyɛ ɔbaeɛ no first two ayi na sɛ it's okay but ɔno nso baeɛ sɛ ɔtumi sɛ EPL no ɛnyɛ ɛnyɛ easy. Yes, ɔnyɛ adopt yɛ. Nti Chelsea bi they are struggling due to their injury nti ɛba no saa ɛyɛ a na yɛ favour coach no kakra. Okay. Sɛ nka wɔde players no wɔ hɔ deɛ a ɛna wɔntumi andeliver ebetumi aka deɛ ɛbɛka. But Liverpool deɛ no nso no Liverpool nso wɔ problem with their full backs no. Hwɛ Liverpool team no nso akɔyɛ new team kakra. Initially sɛ ɔwɔ Arnold a na nka ɛnyɛ bad. Yes. But ɛnɛ wabɛnya Jeremy Jeremy Frimpong and Robertson sɛ ɛyɛ mu a ɔbɛ start Milos Kerkez. Ibrahima Konate nso struggle kakra. But ɔte ase nti Liverpool team no sɛnea Chelsea struggle no the same na Liverpool nso eh struggle. Okay. Wonim sɛ it got to a time na bed no nyinaa gyina Mohamed Salah so. Yeah. But emu sɛ sɛ ɔhyɛ goal ɛdi nsɛn. Okay. Nti bɔɔl bi yɛwɔ nkurɔfoɔ bi a sɛ wɔn nya form a professor epusi team no kɔ n'anim. Hwɛ wonya Arsenal nya Bukayo Saka meboa a Yeah. na nka yɛkɔ. Sɛ Mbappe form no ɛdrɔpe a Madrid team no na sɛ Vinicius so amfa hwan na ɛba biem adwuma no asi nti professor Arsenal Chelsea Liverpool no deɛ ɛyɛ tough game ɛyɛ tough game ma Chelsea paa it's a game a ɛsɛ obiara tumi ranche ne career because two games a lɔsika obiara bɔ no wotumi sɛ Chelsea lose Liverpool so lose nti game wei deɛ professor wopɛ ne yie paa obiara bɛhyɛ obi okay but win paa deɛ Chelsea ɛyi bi a unpredictable ɛde sɛ wetumi akasɛ lɔsika ɛbi nea Chelsea bɛtumi awin but obiara bɛtumi ahyɛ obi okay yɛkɔ Spain kakra. Na sɛ nti nti results no paa yɛ sɛn? Results no. Okay. One Hotspurs Leeds United no both team to score. Okay. Will be okay. Arsenal West Ham Arsenal win. Okay. Manchester Sunderland Manchester win. Okay. Chelsea Liverpool both team to score. Okay. Oyɛ ne sɛ ɛbɛboa wo paa. Okay. Okay. Na ɛnɛ nso so Spain 7 pm. Mm-hmm. Real Madrid ne Villarreal. Yeah. Sisi points no wohwɛ deɛ akɔyɛ na wotumi sɛ ɛyɛ ayɛ hu kakra o. Barcelona 19. Yes. And then Real Madrid 18. Nti sɛ points no yɛ adeɛ a ɛbɛn kakra. But professor woyɛ Villarreal a. Initially when we are talking about Villarreal no wɔn yɛ big club paa. Yeah. But for this season kò wɔn nyɛ ba wɔn da bɛyɛ four na five koraa. Wɔn nyɛ ba for this season. Wɔn nyɛ bad. Ne nyinaa ne sɛ wɔn akyɛnyi the dynamic of the team. Initially na team na akɔyɛ mpanimfoɔ kɔ abɛtɛ nɛ no wɔn de nkwadaa ne mpanimfoɔ na blend ma team na start sɛ ɛsan so piki. Sure. Sɛ wɔn nya party wɔn bɛ fa former Chelsea player Renato Veiga. Wɔn a wɔn Taguez gyina anim wɔte ase nti wɔn yɛ team a wɔn hyɛ dan wɔn they be like unknown bi saa but in terms sɛ yɛ bɔ as a team work a wɔn ha adwene paa eti prof ɛwɔ sɛ Madrid team no ɛhwɛ ne yie because wɔn kuta team individually. Even kura ɔmo san so anya Nicolas Pepe ɔno nso is a tormentor. Yeah. Ɔtɔ ate ase sɛ onya ne day a Villa obetumi ahaw. dɛ ɛda ɛda third. You see how a ɔmo se within Barcelona wɔ 18 points. 18 points. Eh, Barcelona wɔ 19 points. Yeah. Real Madrid 18. Yeah. Ɛna Villarreal ɛwɔ 16. 16. Elche ɛtɔ so 9. Yeah. Ɛwɔ 13 points. Yeah. Ɛkyerɛ wo sɛ ɔmo aba paa nti woyɛ Madrid fan a ɛnyɛ common. Yeah. Last season Madrid team no ɛtena Santiago Bernabeu hyɛ no 2-1. Ɔte mu baako. Wow. Nti ɛnyɛ easy. Professor. Na woyɛ Madrid team na sɛ sɛ na points gap na ayɛ 1 point no. Madrid team no nso ɛlose yi humiliating score line. Yeah. 5 goals to 2. Last Against weekend Atletico no deɛ bet ndɛm sɛ obiara no ɛdi adwiri gu yi. Ɛha adwene paa. Yeah, nti game wei Madrid ayɛ adeɛ ɛkɔhyɛɛ Kairat Almaty Yeah. ɛka ne num nti ɛno no bɛkyerɛ how the confidence ɔmo bɛwura this game ɛwɔ fie nti mo gyidie sɛ Madrid kɔ lose last weekend no game wo yɛ game a ɛsɛ ɔmo ti ma fans ne dɛn efi no kɛse no matter the situation ɔmo kɔɔ mu no still na form de gu so yɛ dɛ wɔ because ɛha nom na gap no wɔ because Barca bɛbɔ kyena Madrid lose na Ɔmo aso bɛyɛ Barca bɛsan so atɛ because already 1 point different. Professor, Madrid win against Villarreal. Okay. Na maame nhwɛ kakra so wɔ Spain hɔ bi na agya. Oh, yeah. Yeah, I'm sɛ ɛbrɛ no nti ɔmo. For 1 minute yeah. Okay, Sevilla Barcelona. Na Barca so nya problem Lamine Yamal paa. Yes. Lamine Yamal pra. And then for now Rafinha so the same thing. Fermin Lopez so pra. Professor, ha adwene. But Sevilla deɛ wɔn ni sɛ Sevilla team ne deɛ prof. Egya na ɛwɔ mu no adum paa o. Koraa. Ade baako ha me kakra sɛ player bi a ɔbɛsɔ gya biara no na wɔfa akɔdaa no kɔ. Already no mo Lucky Bakio ɔkɔ. Lois Openda Okay. ɔno nso kɔ. Wopagya yaa na yɛde wokɔ. Pata ate aseɛ. Nti ɛsɛ no wɔn bɔ against team ɛfɛn sɛ Barcelona. Barca so ɛnyɛ bad. Barca di kan akɔgye PSG wohwɛ a yɛyɛ ayɛ 2-1. Ɔmo nso ayɛ Team no sɛ Barca decide sɛ yɛbɛbɔ high line low block yɛbɛgyina akyire na sɛ to akyi a ne yɛ push aba ne yɛnya outside. Wow. Ɔmo tie ɔba ne obi afa wɔn na wakɔhyɛ wɔn. This Sevilla should be a team a ɔsɛ ɔmo team worry team ɛfɛ sɛ Barcelona. Barca team no deɛ ɔmo sɛ de sɛ three key players a kɔ Szczesny sɛ yi sɛ sɛ ɔmo ana de sɛ Juan Garcia so ni hɔ. Yeah. Professor Barca ntena ɔmo Sevilla nhyɛ wɔn just parce ɔmo kɔ away. Mi wɔ gyidie sɛ Lɔski Madrid winning no Barca so betumi afa win. And then finally Celta Vigo Atletico Madrid. Atletico Madrid this 5-2 na ɔmo hyɛ ne deɛ prof. Ɛɛ wei no ntumi nye biribiara bio. Ɛntaa nsi. No, ɛntaa nsi. And then a player Juan Alvarez, he has scored 5 goals in 2 games. Wow. Oyi paa ɔno na Barca fo decide sɛ wei deɛ Ɛwɔ sɛ ɔmo ɔmo kɔfɛ sika abɛfɛ nti professor the big guys almost play ne deɛ na mi adum a obiara bɛtumi afa win. Okay. Ɛbrɛ ne tiɛ de deɛ yɛde bɛsi. Na Ɛsɛ- maame de score ayɛ Juve AC Milan. Yeah, Juve AC Milan. Allianz Stadium. Yeah, tough game. Yeah, tough game paa. Professor, tough game. Serie A no. Serie A no. Na professor sɛ ɔhwɛ AC Milan a under coach no Massimiliano Allegri no wama ɛsɛ ɔno ɔmo na top yi o. Yes. Look at the table. O deɛ hwɛ sɛnea ɛsɛ ɔmo ehu sɛ for now sɛ wɔn prepare yi a o deɛ fa table na hwɛ adeɛ. O hwɛ o tum sɛ the bigger guys Inter. Yes. Juve, AC, ɔmo a na ɛyɛ top top yɛ de hɛn table no wɔ ha. O de hwɛ adeɛ bi kakra. AC Milan, Napoli, Roma, Juventus and Inter. Wɔn mu nyinaa yɛ Serie A contenders a wɔn tɛmɛ gye di Serie A. Yeah. And look at baabi a Juve da. Juve the new coach Igor Tudor. Professor adwuma yɛ n'ano na ɛden. Wow. But ade baako wɔ mu sɛ AC wotwa wɔn last game wɔn bɔɔ yɛ a wɔn bɔ against Napoli. Within 10 minutes na AC ama Napoli 2-1 surprisingly obi ante aseɛ da wei deɛ Antonio Conte de wie AC yɛ ni. Yes. Ohun yɛ asa adeɛ na nfa. And professor in football the time Serie A ade baako yɛ favour wɔn ni sɛ Juve team no they are conceding too much. Yes. Okay. Very bad. Okay. Ɛno ne adeɛ a bebree na ehu sɛ then saa na ɛteɛ then sɛ wowɔ obi te sɛ Christian Pulisic pàtó ate aseɛ wowɔ other players na ɔmo wɔ the faster wingers na na sɛ wowɔ defenders a ɔmo expose anaa ɔmo abiebie a Yeah. wodi agorɔ bɛsan nso agye w'ani so wɔ AC bɔ wɔ fie no deɛ professor both teams obi ahyɛ goals. AC kɔ away o. AC kɔ away. Juve na ɛbɔ. Professor ɛnyɛ easy nfa ma AC Milan. Ɛnyɛ easy nfa ma AC Milan. Yes, or confidence wɔ because they not top league mu so na wɔyɛ points na wodi sɛ 12 point 12 points koraa o. Yeah. Look at the points. Juve wɔ. Yes. AC wɔ 12. 12. Ɛna Juve wɔ 11. Napoli nso wɔ 12. Yeah, Napoli And nso look at wɔ the 12. points. Juve Ɛna bɔ AS Roma nso wɔ 12. Yeah. Professor sɛ ɔpɛ nie paa this is sɛ ɔhwɛ Team a yɛfrɛ no sɛ Juve a, they have scored nine goals a conceded five. Wohwɛ AC a, ɔnso ɔhyɛ nine a conceded three. Ɛkyerɛ sɛ both teams no nyinaa obiara yɛ dɛn? Ɛhyɛ more goals san so concede because Juve a conceded five ɛna AC a conceded three but obiara hyɛ nine nine. Ɛkyerɛ how a this season Serie A no bɛsi akɔ. Professor Juve bɔ wɔ fie ɛnam sɛ obiara tumi hyɛ goals nti no the best option abɛyɛ ne sɛ wobɛkɔ no sɛ obiara bɛtumi ahyɛ that will okay nyɛ saa wokɔ straight win a prof wotɛn si wia no biribiara tumi si nanu yɛ kɛ ɔmo ne nsi Udinese ɛkɔ hyɛ Inter wɔ fie biribiara bɛtumi asi nti both teams score no will be okay for you. Alright wɔ Muga meda ase paa yɛwɔ gyefa ketewa bi sɔ so arɛ sɛ Manchester United game no bɛka ho asɛm na ɛyɛ mmra fi ne yɛbɛhwɛ Ghana Premier League no. Bournemouth. Okay. Bournemouth sɛ this season ɔmo Ɔmo they are performing. Yeah. And ɔmo performance no nso no based on our local our solid uh, land ɛyi. Eh, Antoine Semenyo. Antoine Semenyo. Yeah. Because wahyɛ six goals ama three assists which is ɛnura even koraa no ɔhyɛ two goals ɔsan yes. ama one assist. Yeah. It tells you say he is doing something fantastic. Okay. Nti wɔn kɔ so ɛna wohwɛ. Eh, Tottenham ɛne Leeds United. Leeds United nso wɔn ba de sɛ yi. Wɔn wɔn ba yɛ na wɔn kɔ yɛ na wɔn asa aba. Ɔmo ayɛ sɛ RTU no, ɔmo kɔ ɔmo kɔ division mu abɛbɔ nsia. Sese ɔda ne position a ɔda yɛ 12. Yes. Even wohwɛ a Manchester koraa yɛda 14 but ɔno da 12. It means sɛ now no sɛ woka a ɔmo performance no ɛwɔ ɛwɔ ɛyɛ kama sene yɛ. But against Tottenham Hotspurs no it tells you they are going uh, Tottenham is going per the heat a Tottenham ɛde ba this time around deɛ. Tom Frank ne ne boys no. Ɛyɛ den a wɔn bɛtumi ahyɛ. Okay. Leeds United. Ɛna Arsenal nso ne West Ham deɛ wɔn sɛ ɛsi West Ham team yi wɔn da last but one wɔn ne Wolves yɛ nim deɛ nti this season Wolves no deɛ ɔyɛ dɛ. Nneɛma nkɔ yie koraa. Sɛ nneɛma nyɛ dɛ nkɔ yie koraa ɛma wɔn na ɛɛ Chelsea ne Liverpool. Chelsea ne Liverpool. Wohu sɛ, te sɛ deɛ na wɔka no, ɛwom sɛ Chelsea anya more injuries, wote aseɛ, ɛna football, nneɛma a ɔno nyinaa yɛ dɛ, ɛwɔ mu. Ɛno nti na ɛdu baabi a positions no, yɛ a na yɛafa baako, mmienu, mmienu, mmienu ne mmiɛnsa, baabi wɔ koraa ɛyɛ bɛyɛ nnan, because ɛhɔ no yɛ Baabi a position a ɛbɛ bi a coach bɛfa nipa bɛyɛ four it means sɛ ɛhɔ no yɛ position a ɛyɛ dɛ ɛhia no paa yie so wate aseɛ yɛwɔ sensitive positions bi wɔ time biara no hia backups okay nti mɛ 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 Chelsea foɔ ɛmfa nhyɛ wɔn tirim ɛma no nyɛ sɛ oh yɛayɛ dɛ yɛ yɛ yɛwɔ injuries anyway Ɛno nti na players nti na medi nka bisa eh, Bugatti sɛ how many players na wɔn ayɛ dɛ wɔn atɔ for this season wɔn de wɔn yɛ dɛ ɛbɔ ɛyi no season no nti the point a ɛkyerɛ sɛ mo anya mo apirapira no nkyerɛ sɛ yɛpɛ sɛ yɛbɛhyɛ mo awie na ba bɛgyina ha bɛyɛ sɛ na yɛapirapira na yɛayɛ sei na yɛayɛ sei so ade aseɛ but at the end of the day no eh, bridge no sɛdeɛ weifoɔ kɔ bubu mu no Menim sɛ Liverpool bɛsan akɔbu bridge no ayɛ dɛn ɛsɛ agu mu ɛwɔ hɔ ɛna sɛ Manchester nso like wohwɛ Sunderland mm. wɔn come back to the Premier eh, League na wɔn nyɛ ɛnyɛ bad ɛnyɛ bad wohwɛ baabi wɔn da na ɛnyɛ adeɛ ɛyɛ bad koraa so ada aseɛ wɔn they are performing but ɛnyɛ easy mu wɔn sɛ. Wɔn ba ɛɛ Old Trafford hɔ no wɔn bɛyɛ dɛ bɛyɛ biribi a ɛhu bi a you are going to score them. Okay. Na me nka biribi nfa yɛ coach no ho kakra. Sɛ mo yɛ sɛ ɛbɛ na sɔ wi nti na fa no si. Yɛhwɛ sɛ na ɔbɛyɛ dɛ ɔbɛ qualify because the more na wo lose no na wo kɔ akyiri yɛtete abeteɛ nso na ne kyaa no no mm. nti wɔnya n'adwene sɛ nnɛ no ɔbɛ win ne game no na ne game plan a wɔbɔ no ɛno na ɛmoa no o wo sɛ Yɛ ka sɛ players bebree wontumi nka sɛ Woyɛ woyɛ coach coach yɛ adwuma coach Oh yɛ ɛnyɛ na formation masa a yɛ wobɔ tie tie yɛnim wonyɛ coach bɔɔl o no bɔɔl no yɛnim yɛnim bɔ a yɛnim hwɛ Mm, na ɛna sɛ ebinom ɔno sɛ ebinom wɔ coach hi a hwɛ ayi Xavi Xavi ba no ɛhɛn ne wɔ so wɔbɛbɔ 3 4 wei ɔba ayi ɛna ɔkɔɔ ayi no ɔkɔɔ tournament no ɔkɔ hu sɛ saa information no nyɛ dɛ ɛmmoa no. Wobɛn a na wɔbɛsesa yɛ sɛ bi yɛse panyin yɛse kwasea na ɛnsesa n'adwene. Wokɔɛ na ɛmmoa wo no a wɔbaeɛ mmoa no yɛse sesa no. Ɛwɔ sɛ Na ɛmmoa hwɛ no. ɛno nso bɛyɛ dɛ. Sɛ Chelsea foɔ deɛ deɛ mbɛka no sɛ Wɔka bɛyɛ sɛ dɛ sɛ wɔka sɛ mmoa no. Ɛmmoa no a ɛboa no a nka ɛnyɛ ne sɛ wɔtoto paapaa so yi. Yɛ deɛ yɛn yɛn ka sɛ puduo nhye ɛhwe a yɛbɛyɛ dɛ ebi na mo te a mo ka sɛ even positions kura players ne bɔ no bebree hɔ a wasesa no wosesa no nso a ntumi nwede ɛnyɛ results. The best thing to do ni sɛ even three a wobɔ n'akyire yɛ sɛ Luke Shaw wayɛ mmerɛ so wɔn nea mekyerɛ no ɔkɔ a no wakɔ kam pass koro edu baabi a ntumi nyɛ dɛ ɛmpaase, but we are hoping sɛ by the close of the day no Manchester bɛtumi ayɛ dɛn awene na yɛgyina yie na yɛhu ɛkwan a yɛde ɛyi no coach no bɛyɛ dɛn ɛbɛfa so ɔdan sɛ yɛbɛ lose na yɛayɛ dɛn yɛakɔ back. Eti ɛɛ ɛɛ sɛ adeɛ mewɔ mɛtumi ayɛ dɛn aka no. Medase paa. Yɛwɔ gyina a ɔte ne nka no. Ei, ayɛ asɛm o. Na mom yɛnhwɛ Ghana Premier League nɛ eh, games yɛ Nyame yɛ atoma nɛ ɛne ɔkyena ɛreto dwa. Ɛno Hasto Folk ɛkɔ ɛyɛ kyɛ sɛ bɛ ɛɛ bɛkyɛm Nana Fosu Gyiaboɔ Park na ɛɛ game no ɛkɔ ɛne goalless, obiara ntumi anhyɛ bi. Otumi sɛ noa na game no ano ɔde yie paa. Ɛnɛ yɛtoɔ so ɛnɛ Sueduro All Blacks wɔn tra fie, wɔn ne Bebeli Gold Stars ɛwɔ Sueduro Sports Stadium. Ɛnɛ Retta Boateng Nkansa ɛna ɛyɛ center referee yɛ ɔbɛgya mfifii atoa na masa particular game no nɛ ɛno nso atumi yɛ ntotoa. Sunday ɔkyena 11 Wonders ɛne Young Apostle ɛnso ɛbɛtra Sueduro Sports Stadium na that game no ɛnso atumi atotwa na ɛyi na 11 Wonders yi nso ɔmo hu obi a games ɔmo mmɔ no ɛsɛ ɔmo kɔ Sueduro Sports Stadium hɔ ɔmo kɔ ɔmo hu matches no ɔtumi saa adwene paa. Ɛti Nyame yɛ atom a ɔkyena saa game no ɛno nso ɛbɛtumi ato dwa. Na ɛnɛ sɛ wotoa so nso a, Nyame ɛyɛ adom a ɔkyena games ɛbɛto dwa. Krobia Sante Kɔtɔkɔ ɛtena fie, ɔmo ne Heart of Lions ɛwɔ Baba Yara Sports Stadium. Charles Bulu ɛyɛ center referee yɛ ɔkyerɛ ɔbɛ officiate saa game no na ɛno nso atumi ato dwa. MC Samatex 1996 ɔmo tra fie, wɔn ne Aduana Stars ɛwɔ Nsɛnkyerɛ Park na sɛ Nsɛnkyerɛ Sports Arena. Eti Juliet Apia nso bɛgyina mfeefee ato ayram na saa game no nso atumi atotɔ. Medeama nso tra fie ɛwɔ TNA Stadium, Julian Nunu. Eti ɛyɛ Medeama against Nation Samson. Enti ɔpanin a yɛfrɛ Julian Nunu ɛbɛtena fie anaasɛ ɔbɛgya mfeefee na saa game no nso atumi atotɔ. James FC ne Vision FC ɛwɔ Tuba Astroturf ɛwɔ Tema. Maxwell Hansen ɛyɛ referee yɛ wɔn nso bɛ officiate saa game no. Bekum Chelsea ɛne Basake Holy Stars ɛwɔ Golden City Park. Ayaba Ibrahim ɛyɛ center referee yɛ wɔn nso ɛbɛhwɛ saa game no. Na Hohoe United wɔn ne Kaira United ɛwɔ Hohoe Sports Stadium. Moro Idrisu nso yɛ center referee yɛ saa game no, ɔno nso bɛhwɛ sɛ ɛbɛtumi akɔ so kama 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 kama. Eti Nyame yɛ adom a wɔkyena wei ɛyɛ games a ɛbɛtumi ato dwa ɛne ɛnɛ game a ɛreto dwa Ghana Premier League match day 4 ɛna mede ho asɛm ɛde ama wɔn. Ebuka sɛ woyɛ match day 2 3 or 4? Match day 4. Wei match day 4. Ɛɛ sɛ yɛhyɛ aseɛ no. Match day 4. Wow. Ɛɛ yɛbɔ 4 games. Yɛkɔ yɛn anim. Yɛkɔ yɛn anim. Yes, eti yɛnhwɛ ɛnɛ ne kɔ paa. Asante Kotoko against Heart of Lions. Alɛn sɛ Kotoko ɔmo first game ɔmo bɔ wɔ Baba Yara Sports Stadium ni. Yɛntie wɛ. Yeah, ma mehyɛ aseɛ from ɛnɛ game bɛtumi akɔ so, Swedru All Blacks ɛne Bibiani Gold Stars. Yeah. Professor, Bibiani Gold Stars at the Ghana Premier League, they have never lost a single game. Okay. But ne nyinaa akɔ so wɔ fie wɔ abira wɔn so yɛ. Professor, wɔbɛ Swedru All Blacks a ɔkɔ Nations wɔn de wɔ n'ani 2-1. Wow. Bekum Chelsea kyerɛ no. Na mmom ɔkɔ tena fie no, Professor, ɔhyɛ 3-0. Pàtó atɛ sɛ kyerɛw sɛ ne first game against team a ne din ɛwɔ fie against Bekum Chelsea no, ɔhyɛ no 3-0. But ɔbaa dɔm adɔmafo hyɛ no 2-1. Nti wɔn ne two games a wakɔ abɔnten nyinaa no a ɔkɔ a ɛnyɛ yie. Na wohwɛ the kind of PR nsɛm a wɔn ka fa this game wɔ mu a, wɔn adi sáré sɛ they will never lost a single game ɛwɔ Swedru hɔ biem. Wɔn adi kan ma Bekum 4-3. Ti Ben Coastas fɔ wɔ asɛm bɔ no pɔ. Coastas went away, they conceded seven goals. Wɔn kɔ wɔn conceded five kora ne hɔ a five. Ɛnu yɛ Wɔn keep ɛnu ɛn. Ɛnu yɛ afe. Yes, ɛtumi affect o proper Premier League na awɔ bɔ no. Wɔn si awɔ egi ɔbɛforo kaa. Okay. Professor, sɛ woyɛ new promoted club na sɛ waba a, ɛsɛ ɔkyerɛ biribi sɛ waba. Yes. Sɛ wodi agorɔ a kakrakra because wɔde ka lose mmienu, 6 points wato agu, wagye baako wɔ fie. Nti ɛsɛ wei sɛ sɛ ɔmo hu sɛ yɛ league no prof sɛ wotumi gye more points wɔ fie a ɛtumi a woka mu. Gold Stars yɛ adeɛ wɔ fie paa bɛyɛ abɔnten no ɔmo find it difficult. Professor Sodo ba bɛsan so atoa so this game ɛyɛ yes ɔmo san so atoa so awɛ. Sodo bɛhyɛ defending champions AFCO ɛyɛ baabi ɛne Gold Stars. Yeah players no ɔmo yɛ tormentors. Ɔbɛha adwene paa professor and saa deɛ wei no a meka saa so nti ɛ the kind of games a the kind of goals a teams no concede yɛ no professor and ɛno nso akyi coach no nso yɛ new coach na ne yɛ ɔmankwaa okay ɔno yɛ sɛ yɛde mantle no ama no sɛ yɛ o ɛnyɛ o ɔno na ɛyɛ the interim ɔtoa so akɔ. Maa so Konadu anya amba anaa? Ɛdan wɔ rejecte. Oh okay. Prosper Obi na nka ɛba. Na coach ɛde ma Sodo Blacks wɔyɛ Egypt ni. Okay. Wakyerɛ sɛ game bi na meyɛ adom a ɛnɛ deɛ na ebia no kusa sɛ wasɛm bɔ no pɔ. Okay. Professor wɔ gyidi sɛ team no bɛsa Sodo Blacks bɛsan so awin against. Ɛyɛ really for Sodo Blacks. Sure. Asante Kɔtɔkɔ ne Hearts of Lions. Saa game wei wobɔ din biara na supporters no for Kɔtɔkɔ no wɔadwa. Heart of Lions ha adwene. For the past four games wɔn abɔ prof. Heart of Lions ahyɛ Kɔtɔkɔ tu, wɔn aduro tu. Kɔtɔkɔ ntumi nhyɛ Heart of Lions. Nti wohwɛ a Chairman Solo aka sɛ game wei deɛ ɛkwan biara so must win. Na Prof wonim sɛ since Chairman Solo baeɛ no sɛ ɔdii game akyi kɔeɛ no wɔn lose game o. Ma yɛ saa analysis no ahwɛ adeɛ. Ɔbaa biribi ani. Wɔn alusu. Wɔn alusu. Ɔkɔ Accra. Wɔn alusu. Ɔkɔ Nigeria. Wɔn alusu. Ɔsɛ ɔbɛsa akɔ Kumasi na ɔbɛyɛ ɔkyena. Okay. Sɛ Kumasi ne deɛ mu. Yeah. Eti na wohwɛ ɛyi wote sɛ wɔn strike yi out of line for strike yi. Kɔjɔ Obin Junior. Ɔsɛ oh supporters no da wɔn na. Yɛ ba nko adeɛ yɛkɔfa points aba. Professor 11 sɛ yi out of line team no wɔn nyɛ bad. Wohwɛ wɔn wɔ the top four na ɛbɔ yɛn na and including the coach Basir Hayford. Yes. A adwuma no wayɛ akyɛ ɔwɔ experience wakɔkyi kɔtɔkɔ pɛn onim tactical ne wɔde team no kura hyɛ ɛyi saa player yi wɔ kɔtɔkɔ former player ogyina touch line yi nda n'ani yɛ gye yi ɔno yɛ tete nea wate aseɛ papa no te akonnwa mu biara ɔsɛ ne yɛ gye wei deɛ toa so na yɛ adwuma nti professor kɔtɔkɔ team no sɛ ɔmo ayɛ the confidence yi kwara firi mu a they should be complacent game mu ɛnyɛ easy. Okay. And I think sɛ with Baba Arras posture yi mu no, saa records no a ɛda hɔ dedaada sɛ Kɔtɔkɔ ntumi hyɛ out of lines no, I think sɛ mmerɛ a ɔkyena ɛwɔ sɛ that history no ɛtumi break off. Kɔtɔkɔ bɛ win against out of lions. Okay. Uh, break mu Chelsea ne Basika Oli Stars. Yes. Sɛ coach a Name Ampata bi ɛkyena ɛbɛte breaking news ɛyɛ Samuel Boadu. Hey! Oh yeah. Wow. Mmɔdebɔ no wɔ fam paa na. Samuel Boadu. Eh, professor in four games ɔnhyɛ goal baako koraa zero. Ɔconcede four goals. Bekum foɔ nso deɛ ɔmo nfa nkyɛ wo. Ɛɛ ɛno deɛ ɛno yɛ sɛ okay yi bɛ gya ɔmo pam deɛ wɔn ahwɛ be ɛɛ Gold Stars betumi akɔfa. Yeah I think so but the kind of performance wɔ dɛrɛ di no deɛ na bɛ inspire Gold Stars sɛ wɔn nkɔfa no mra. Ɔn sɛ coach bi hɔ ma ne performance no nyɛ ɛwɔ team bi mu sɛ sɛ ɔmo pam Nuno Espirito Santos. Yeah. From ɛyɛ ɛɛ. Yeah, wɔ Nottingham Forest. From Nottingham. To West Ham. Yes, ɛna West Ham fa akɔfa no. Ɛno, it was a problem between ɔne Evangelos Marinakis, CEO de ma Nottingham Forest no. Okay. Ɛnyɛ based on performance. Mm. Ɛhɛn, na nyɛ. Nti na wɔde pam no. Okay. Nti professor, eh, nnɛ sɛ wɔbɔ de sɛ kyena wɔntumi anhyɛ deɛ a, Na so bɛyɛ ɛnea ate sɛ who be the first coach a yɛbɛtumi asake no. Ɛwɔ Ghana Bɛkuru Premier League. Chelsea ɛbɛhyɛ team a ne din ɛde Basake Holy Stars. Okay. Professor, Dreams FC, wofrɛ Dortmund. Ɔno nso ɛne Vision FC. Yes. Ɔno nso deɛ saa. 1817 ɔno nso deɛ deɛ korakorakorakora the moment a karim to firi hɔ no mm. na wɔde banta no ma ɔpanyin ni sɛ oh yɛwɔ flyers bi tum sɛ coach sɛ kuminifoɔ paa na ɔkɔmban de wɔn aba bɛyɛ adwuma but since ɔbaeɛ no ɔstruggle ɔsɛ bɛhia berɛ premier league deɛ berɛ biara ni mu yɛde mu a ne yɛde ama wo Professor, wei yɛ opportunity ba wɔn sɛ team coaches na yɛpɛ sɛ pam wɔn no obiara so bɔ wɔ fie prof sɛ ɔpɛ sɛ wo team no anaa w'adwuma no ɛka na ɔtoa so yɛ deɛ a then sɛ mo bɔ du no fɛ dɔm wɔn mo no deɛ ne ma brɛ kyerɛ skills biara no obi yɛ mo bɛyɛ six seven ne deɛ na brɛ kum kyerɛ sɛ two dream set bi a three wɔte aseɛ na maintain w'adwuma nti prof skills biara ni hɔ 11 wonders young apostles. Mm -hmm. The next ni Oda Atelamte coach sɛ bituma pɔn mu na mbɔ mu di. Akwa no Oda Atelamte yɛ wa champon. Ɛna Yaw Prɛko. Ɔmo nya coach. Ɔmo nya adeɛ. Adwuma no a ɔmo yɛ no ɔmo nya adeɛ. Wuli wuli no no. Ɔmo wuli no no. Ɔmo ɔmo asa papapapa. Chelsea ayi no lam lam. Yes. Ɔmo nya ɔsɛ. Ɔbɛtumi abɛn abɛyɛ sports panel. Wonim sports no mu. Ɛna sports no coach no yɛ wɔ lot of adwuma a ɛnyɛ nyinaa sɛ gyina touch line. Wobɛtumi atɛkene wobɛtumi akɔ technical side like. Ɛnyɛ nyinaa sɛ teacher kɔgyina touch line kɔyɛ head coach. Ɔmo asa. Yaw Acheampong nyɛ adeɛ. Yaw Preko nyɛ adeɛ. Ɔda Tilamte nyɛ adeɛ. Since a ɔmo started coaching career no, ɔmo ɔmo nfa ti ɔmo kɔ baabi a ne apam ɔmo. Adi nti na wogu so yɛ adwuma no? Ɔmo sa o. Ebi a ne ma bɛ sa. Ɛnyɛ no. Ɔmo sa. Woka sɛ Yaw Acheampong ne Yaw Preko kɔ fa media ma. Ɔmo gu team. Ɔmo yɛ no. Ɔmo sɛ mo saa yawfo yi. Mo mo ayɛ. Professor. Okay. Eti wonim sɛ New York Atlantic got the appointment the time a din din no sesaeɛ mm. to 11 wonders sɛ wohu sɛ sɛ nka Kumasi deɛ sɛ Techiman deɛ wotum sɛ na ɛdi fɛn sɛ ɛduru hɔ no na mo si okura di sɛ deɛ ayɛ deɛ ti mo kɔ tɛm adeɛ abɛtwa abɔ nti ɛna ma Ɔda Atlanta nya the opportunity but I think sɛ he has been a coach a ɔmaa yɛn ade biara fa bɛtwa ho. He was a fine footballer but on the field of in terms of coaching I think sɛ wɔ struggle but I think sɛ Eleven Wonders ɛwɔ ɛne Young Apostles ɔno deɛ ɔbaa no wɔ lose but ɔtena fie na ɔsan so akɔ nsɛri. That's the problem. Prof papa yi menim sɛ ɔntumi ani nkonim kyena deɛ a n'adwuma yɛ bɔ no. Ɔhɔefoɔ no Karela ne sɛ team a wɔn so ha adwene pa Karela United team no. Afei the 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 minister ɔyɛ adwuma ɔnabo Haruna Iddrisu ɔyɛ adwuma paa ka wa wasesa team no initially na nneɛma wɔ fam but asɛ Emmanuel Owusu bi wɔ hɔ koraa nka ɔba kɔtɔkɔ Karelafoɔ de sika kɔtam de ne kɔɛ nti team no nyɛ bad saa wɔn bɔ against which is team a ɛdi ne hɔ United afei na wɔn nso aba but since wɔn bɔ against Hearts no yɛn hu wɔn bebree but professor yɛ league ne deɛ sɛ ɔbɔ ofie na wɔ advantage mu ɔsɛ wobɛtumi afa win na aten sɛ Karelafoɔ bɛtumi atra yɛ bia but ɔhɔ fɛ bom at least 1-0 koraa no Obi okay. Eh, me deɛ ma no Nations FC. Eh, big game. Me deɛ ma ahyɛ six goals a concede one. Wow. Wow. Nations FC ahyɛ two a concede two. Mm. Wɔn kɔ away na ano yɛ wɔn tena fie ne Samatex. Mm. Na ɔka sɛ bi obu ɔfi sɛ na wɔn te fie 0-0. Mm. Yɛde gye league. Nwa. Mo asɛm bɔ ne pɔ na Razak Simpson mo player captain ne sɛ. Ɛhɔnom bɛyɛ den. Ɛbɛyɛ den. Takɔ na Aboso Park hɔ no deɛ. Very yes, the refɔdwoɔ so akasa pii sɛ ha no moba deɛ neɛ mm, yɛne mo bɛwie. Ɛnyɛ baabi a ɛhɔnom da fam koraa nti na bia wohwɛ ne teams no caliber a wɔn adi saa sɛ wɔbɛnya nka title no deɛ kɛnka mm. Western ha wote aseɛ Samatex media ma nti wokɔ this venue a professor wa prepare yɛ nti league no de nations foɔ wɔn a na kura saa mistake no professor media ma ɛbɛyɛ nations foɔ adwuma ɛne adoma ɔkyena and then Samatex Aduana Stars. Mm -hmm. Samatex Aduana Stars ɛwɔ Nsɛnkyerɛ Sports Arena. Yes. Okay. Ɛyɛ tough game paa na mehwɛ the league table na mm-hmm. look at something sɛ wɔyɛ Aduana Stars a wɔn da fifth okay. with six points and then Samatex 12 mm. wɔn ahyɛ one goal akɔnsiri one. Mm. Samatex pɛn fo mu asɛm. Samatex deɛ ɛnu koraa. N sɛ yɛn hu bebree afi mu o. Yeah yeah last season yɛn hu ɔmo saa. Yes ɛna afi san so tɔ so. Middle table mo yɛ quiet. Yeah season mu. Sure a very quiet paa professor. Sɛ wɔ for the past bɛyɛ six games a mm-hmm. this team ti two teams abɔ a mm. Samatex ahyɛ five ɛna baako paa yɛ draw. Eyi na sɛ wɔn awie ni o. It's straight on for Samatex. Ɛwɔ nsɛnkyerɛ. Ɛwɔ nsɛnkyerɛ. Okay. This venue deɛ prof na mi adum akyina Samatex fɔ bɛ di nkunim so far ɛde bi si wa. Mede ase paa yɛwɔ gye fa ketewa bi sɔ so bi mmerɛ na so. Prof uh, maame nkyia madamfo baako. Asti. Ɔwɔ ɔwɔ MTN. Wɔn ɛyi no wɔn head office na wɔn bie no. Okay. Ɛm sɛ otie yɛ paa no. Mo old city waa. Yes. Oh, okay. Um, 2 minutes. Okay, mɛ mɛyɛ no fast. Mɛ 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 mɛkyia kɔtɔkɔ mpanimfoɔ. Ɛm sɛ na makyia chairman Solo. Okay. Na maka kyerɛ no sɛ ɛɛ ɔbaeɛ no ɔbɔ adwuma. Yeah. So far kɔtɔkɔ ɛbɛbɔɔ baabi ɛne Gold Stars yɛhyɛe. Mm. Yɛwie yɛkɔ Berekum Chelsea. Yeah. Yɛkɔ Rene wɔ hɔ. Sure. Ɛna yɛbɛbɔɔ Kwara. Kwara na Kwara yes ɛno nso yɛhyɛɛ 4-3 ɛne ɛkɔɔ hɔ kɔhyɛɛ ɛne aba ɛnɛ game a yɛbɔ no ɔkyena no nti four games a Kɔtɔkɔ abɔ no yes ne nyinaa wins so far nko ara yes Kɔtɔkɔ yɛ adwuma yɛabɔ adwuma yes na yɛnim sɛ ɛm sɛ ɛɛ yɛkyena yɛne Heart of Lions te sɛ deɛ Guga kaeɛ no four games yɛnyaa win one koraa ɛna ebio deɛ ma bɔɔl no game no saa yɛ crucial ne sɛ wohu sɛ now no yɛwɔ two outstanding games ɛyɛ dɛn ɛwɔ hɔ a yɛbɔ wei ti deɛ ɛbɛboa kɔtɔkɔ ne sɛ ɛkyena game no yɛbɛyɛ dɛ yɛbɛ win. Because yɛn anwene a ɛde pressure bebree bɛyɛ dɛn? Ɛbɛba. Ɛna wohu sɛ outstanding games na ɛka hɔ a na yɛn anomfoɔ no nso ahyɛ aseɛ ne wɔn reyɛ dɛn? Wɔn reyɛ ho adwuma. Me deɛ memmɔ obiara di. So wate aseɛ? Ɛna mentumi nso mmɔ obiara di. But wɔn a yɛreka no wɔn nim wɔn ho. Sɛ wo outstanding no bɛgu hɔ a na pressure ayɛ dɛn? Aba wo so. But seesei no yɛn anomfoɔ no wɔ 8 points. 8 points no nyɛ adeɛ a ɛsɔ ani because Kɔtɔkɔ wɔ 3 points. Sɛ ɛnnɛ yɛtumi win saa match wei a, yɛkɔ 6 points. 6 points no wowɔ 2 matches yes a ɛyɛ outstanding. It tells you sɛ ɛsɛ sɛ by hook or crook sɛ sɛ nnɛ match no yɛ dɛn yɛtumi win. Na adeɛ baako ne sɛ History a na ɛwɔ hɔ between Kɔtɔkɔ ɛne Berekum Chelsea no this year season wei yɛ breki nti this time around no sɛ sɛ yɛ saa breki saa jinx na ɛyɛ between yɛ ne Heart of Lion ɛwɔ Kumasi Sports Stadium and I know sɛ through the good work of the new chairman Chairman Solo n sɛ ɔse wɔtɔ about 500 tickets ɛde ama supporters ama wɔn ayɛ dɛ abɛ cheer the team up because ɛbɛ lead to yɛn Morocco no a yɛyɛ dɛ yɛbɛkɔ no so we need solid win tomorrow a ɛbɛtumi ama players no atumi ayɛ dɛ. Wei deɛ ɔsɛ mo games nyinaa mo bɔ nyinaa win nyinaa. Yes ɛti yɛbɛkyerɛ Morocco foɔ no ahu ama wɔn ahu sɛ kɔtɔkɔ team no nyɛ dɛ ɛnyɛ ketewa. Morocco foɔ no Wɔn de akoa bi aba Kumasi. Wɔn na ɛhwɛ kɔtɔkɔ games no nyinaa, kɔtɔkɔfoɔ style bere no nyinaa. Solo, solo, agorɔ ne fam. Deɛ wɔbɛhwɛ no wɔde akɔ no, ɛnyɛ no na ɛkɔbɔ bɔɔl no. Sɛ ɛyi Kwarafoɔ yi baeɛ, wɔn se wɔn bɛyɛ dɛ, wɔn ahyɛ tere nti wɔn but wɔn wɔn home no ara na yɛkɔyɛ dɛ, yɛkɔ twi mako no yɛ dɛ, egu wɔn so. Nti nim sɛ by the close of the day no, ɛkyena ɛmmɔ 6 o'clock na kɔtɔkɔ ayɛ dɛ. Afa win. But adeɛ baako a mpɛ sɛ mede ka ho ne sɛ, supporters a mowɔ kɔtɔkɔ a motie yɛn, adeɛ a ɛbɛtumi ama kɔtɔkɔ atu mpɔn na afa ne ntoma pa ayɛ dɛ afira ɛne sɛ yɛbɛnya sika de ayɛ dɛ asupporto team no. Na yɛ supporto team no deɛ a, na yɛ Fagu Census a code no yɛ star 920 star 99 hash a yɛpɛ sɛ obiara yɛ dɛn ɛsupporto na yɛtumi yɛ dɛn ɛtumi Ɛma team no yɛ dɛn? Ɛfa no ntoma pa firi a yɛtumi tɔ players, yɛtumi tua wɔn ka na yɛkɔ Africa nso a yɛnya sika de ayɛ dɛn? Ɛde akɔ ama team no afa no ntoma pa ayɛ dɛn? Afiri a. Na menim sɛ by the close of season no, 2015 2016 season no, 2025 2025 2026 season no, yɛbɛwie no na Kɔtɔkɔ agye league no na Africa nso yɛakɔ akɔduru baabi a ɛde nkunimdie bɛyɛ dɛ ɛbɛbrɛ Ghana ɛne Kɔtɔkɔ supporters. Yɛ wagye mi da ase paa. Bula. Yes sir. Yɛ sɔre. Na ekuo bi wɔ kurom ha. Okay. Ɛnna wɔn a kurom ayɛ neat papapapa. Okay. Unity fan club ma bɛ bɔ wɔn aba so. Okay. Ɛnna wɔn aprapra yiyi gate gate wɔn a wɔde nneɛma tutu gates mu wɔ kurom ha no. Okay. Ɛnna yɛnyɛ volunteer fo bi a wɔn sɛ wɔn de ato wɔn so wɔn ayiyi mu. Ɛmo obi a nfa nneɛma nso nsuo nsuo wie na wagya ato gata mu. Biribiara mo to gata mu basabasa. Regional capital woba ha nom a ha bɔbɔbɔbɔbɔbɔba. Ɛti sɛ nkurɔfoɔ ayi mu asuo sɛ wɔn wɔ kini a ɛma timamufoɔ no yɛ citizens no a yɛnam kurom a no obi nom nsuo wie ade bi ɔbɛyɛ biara na wɔde ato gata mu. Ɛti Unity fan club foɔ no wɔakiri ɔkyena yɛmpɛ sɛ next week no na emu asa yɛ fi saa nipa kɔ sɛ yɛka sɛ yɛfrɛ communal labour a ɔmma bi. Ntroski eh, Ntibuga, yɛ mo ɔma ba so. Ɔma yɛ ade paa. Na Liberty mo eh, wei bi a na mo mo eh, no ɛwɔ yi. Ɔmo wɔ eh, Liberty. Fan club no. Fan club. Ɛnkyɛ, nyame yɛ adoma ɛnkyɛ. Yɛ bi gyina mu denden. Ɛdɛ hɔ a na to nsuo. Yes, ɛnto nsuo. Ɔn sɛ, ɔn sɛ adeɛ bi a sɛ woyɛ a ɛyɛ afe no bɛkɔ ending a na wakanyan wo ho because ɔn sɛ activities no dɔɔso na ade adeɛ a. Daabi yɛde saa na yɛyɛ no ah saa na yɛde yɛ adwuma ah saa na yɛyɛ no ti yɛ nkyɛ sɛ sɛ yɛ October mu nti by the end of this month no na sɛ yɛde awura November to Christmas na sɛ. Ma ma me nkyia ɛmplɛ sɛ wɔn wɔn nhwɛ no wɔn nkanya ne yie so ate ase because ne ma sa weekend bia na first first. First week of the month no na ma kuro no mu yɛ dɛ ɛyɛ hyehyeehye nti sɛ ɔmo aba deɛ a mo hwɛ na mo nyɛ dɛ mo nsɔre. Yɛ bi pagya yɛ ho no bi a so tumi kuma ok eh yɛ wagye mi da ase buga yɛ sɔre yɛ agye mu yɛ nkyɛkyɛ ne nkɔ. Maame maame nkyia 2 on 2. Ok. Na me nkyia chairman Benjamin Esua. Ok. NPP eh, Bawumia coordinator Western North Region. Ok ok. Na me nkyia ma Ernestina. Ok. Na me nkyia adɔfo nyinaa a wɔn tie na me nkyia. Ototo. Ototo. Ɔtie yɛn. Nice one. Ɛna yɛn ara nua Kujo. Kujo Fabulous Man. Okay. Sɛ ɔno no kɔtɔkɔ ne Hey, deɛ. Big Joe. Ɛɛ Big Joe adi ne ti. Aso lusu ma kyɛ me ntumi nfa anim hɔ. Atiefo a wɔn. Mekɔyɛ asɔre nso hɔ ara na mɛfa. Na menkyia me maba me ma yi ma wɔn ada. Okay. Wɔn ada. Otwi korabea. Okay. Ɛwɔ abodua mu. All right. So ate ase. Medase paa. Me wura yɛ sɔre yɛ. Yes sir, yɛ sɔre de maame nkyia Ɔnabo Atia. Yɛ wɔ assemblyman, old soldier wɔ Nzara. Yes. Yeah, Sir John so wɔ Dwenase. Ɔnabo Atia Ɛna anaasɛ? Ɔnabo Atia. Atia. Atia, okay, Ɔnabo Atia. Ɛyɛ Atia. Atia. Oh, okay. Atia. Nice Okay. one. Nice one. Assemblyman. Assemblyman, yeah. Ɛwɔ ɛwɔ ɛyi ɛɛ. Kete boy. Kete Kete boy. Kete Nice boy, one. Kete boy. Mate. Ɛdɛn Sir John ne Easter saa. Yeah, Easter saa. Yeah, na Yeah, Easter saa wò tie. Ɔma mi ɔma mi shout out ha sɛ wò tie. Yeah. Wo deɛ mɛsrɛ mo mo ma me use one just some. Ɛno a nso na yɛ me nua Bugatti ne ba baa. Yes. Ne birthday. Yeah. Sure, sure, sure. Kyerɛ sɛ wohwɛ akwadaa no sɛdeɛ ɔsi teɛ ɛne sɛdeɛ ne ho si twa ɛne sɛdeɛ ɔyɛ na yɛbɔ mpaeɛ sɛ Nyankopɔn bɛma no ayɛ dɛ wanyini saa na wayɛ dɛ wayɛ nipa titiriw Yeah, na n'ahoɔfɛ no a ɔde ahyɛ aseɛ no Ɔmfa nyini saa. ɔmfa nyini saa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a Yes. ɛna yɛn ara yɛn host Ɛyɛ Lɔski. ɛyɛ the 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 host Ah, Lɔski. ɛno ara nso na yɛ no Ɔno nso ne birthday. birthday Yeah. ɛnsɛ Nyankopɔn kɔ so ɔnhyira no Amen, amen. na ɔmmɔ no ho ban Yes. na deɛ a ɔreyɛ biara no nkɔ so ɛnyɛ yie na ɔmfa no nkɔ from adom mu to Nkɔ adom mu. nkɔ adom mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a nhyira no bɛyɛ dɛn Ɛbɛyɛ mmɔ. ɛbɛyɛ mmɔ bebree Yɛda ase paa. Nyankopɔn nkɔ so ɔnhyira no Nice one. ɔnhyira no. Me bɛ ɔde afa yie ne ba Ah, yes. nkɔmɔ ne me chat yɛ ne wei na ɔka yɛ na ɔhwɛ no paa ɛno a ɛno ayɛ ɔyɛ adeɛ chat ne chat yɛ ne deɛ ɛnyɛ na ɔnkyia na ɔde ma me ba no deɛ magye ato nti yɛ nkɔ menkyɛ Mr. Sase ne yɛka ne Mr. Charlotte nkyɛ ɔmo nyinaa Saa no nso adeɛ baako a mpɛ sɛ ɛmo no ɔse nneɛma aba fam wɔnhwɛ na ɛmo no yɛ a wɔma no mmra fam wɔnte wɔn Sister saa ɔ. ɛɛ na ɔbɛ wasere wu ɛnti ɛneɛ ɛneɛ wɔnte ma emu ɛɛ.